Womfiri hɔ? Mpakyɛ ne meyɛ bɛden deɛ sɛ deɛ ne tum no ofi apiedu. Ofi apiedu. Okay. Wiafi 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 deɛ ɛbɔ din na ne kyerɛ sɛ yɛkɔ nkonnwa so wɔ ɔfen so, yɛkɔ nkonnwa so wɔ ɔfen so. Ɛna ɛwie yi akonnwa ne wotwa wo ho akasa a mɛnti nti tena mu bɔkɔɔ. Ɛne sɛ ɛyɛ awura yɛfrɛ no Akosu yi a ne din de Nyantakyiwa yi. Nyantakyiwa. Mehu no na mene no ɛte hɔ no sɛ asɛ mpena sɛ nka mɛware no awaleɛ nti ne di mu ara na ɔnye me mfa mehu no wɔ mma mmiɛnsa. Na ɔno awɔ mma mmiɛnsa dada. Okay. Nti ne di mu ara na me me ni ba me wo da na me so me oh. Me ni ba. Na wo ni ba. Oh, obi first born obi last born. Because ɔno deɛ ɛtɔ so nnan na ɔne ɔwɔ yɛ no ɛna so first born. Oh, I see. Na kikirikirikiri no ara. Kikirikiri sɛ sɛ. Sɛ yɛte hɔ yɛdi agorɔ agodie no mu no ah. Yɛda yɛsɔre yɛsɔre a yɛda yɛfa yɛn ho. Ah, ɔka kyerɛ me sɛ ɔnyam. Me Frank ni ɔka sɛ ɔnyam na me nso masi cross because ɔma me si so appear no bebrebe awo kora mma kora bi kora kɔ anim sɛ mo 46 years. Nti ɔka sɛ ɔnyam a aka ama gye sɛ mentimi ka sɛ ɛnyɛ me a. Nti ɔno ne maame ne papa busua bi amma. Ɔde bɛto me ne me maame ne anim ne papa oluman. Yɛasom yɛagye ne na ɛteɛ wɔ sɛ mema no sika de kɔ hospital. Me koraa na mesom gye mu akyinnye sɛ ɛnnɛ mma aba no akyinnye wɔ mu kakra. Yɛkɔtwaa scan. Ɛnnɛ mma aba no bi no. Bi mu no. Nti me ne ne kɔ. Na afi sɛ wɔretwa wɔ abɛ ana? Mpa kyɛn ne. Nti me ne ne kɔ Dunya hospital. Yɛkɔɛ ne dɛm. Na dɛm. Ɛkyɛ sɛ wosɔ ɔnyɛ sɛ ɔwɔ anka mama mo maame fae. Na adɛn na mmaa bebrebe na afa wɔn deɛ wɔn antumi anyem. Mepa kyɛw me me si so me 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 si so no me pɛ mmaa asɛm. Oh wanyɛ mmaa asɛm. Mepa kyɛw ne. Nti wo ne ɔbaa bi anyem da apart from. Mepa kyɛw ɔno koraa ne nipa koraa ma me ba me te bi ase sisi. Oh ne kyɛ sɛ wosɛ nka wo koraa wotwa dwan ma no. Paa. Cause wate w'anim. Wayɛ wayɛ adeɛ. Ɛbɔ na ba so. Na sɛ ne nka yɛ anim no. Na mesi me nneɛma kakra hata a na me nneɛma mmienu na ayera ntaadeɛ na ataade wei na nkasa so nka nipa sɛ nka yɛn ahwɛ ase a wonhu ne sɛ deɛ ɛsɛm si teɛ because mo nsɛm na metie paa na ntaade mmienu yera the first one mebusa me nua baako ne me nua maame mo woso me na ɔteɛ obiara so ɔmfa busa so onim ho hwee mankasa. Na adɛn na wo na asi nua adɛn na ɔno a ɔne nti ɔma ɔno ne nsi wo nneɛma. Mepakyɛw na yɛ hɛla nte sɛ yɛawale. Oh, yɛ ɔba hɔ na ɔkɔ. Ɔno te ahoma soro site na so ti apɛ duru site. Oh, okay. Ti na ɔba na ɔkɔ. Nti nke sɛ mentale mmienu ayera mebisa biara bisabisa ɔso onim ho hwee. Ɛtɔ so na mmienu asa ayera biom. Na sɛ akɔyɛ fɔ. Ɛyɛ dɛ ntadeɛ sɛ? Ntadeɛ a ɛhyehyɛ yɛ fosufosu ntadeɛ yɛ ayɛ sɛ bi wadaroma. Sɛ sɛ ɛyɛ nika na ɛyɛ top. Ɛɛ mm sɛ top bɛɛ mmienu mmiɛnsa bi ɛɛ top sa. Tumi no Mebisaa ɔsoro mu hwee nti nokorɛ ni megya ma ne kae sɛ mɛka wɔ no sɛ ma de ɔbɛsɛ meha aseɛ sɛ ɛdeɛ gyama ɛsene ba nti na meha aseɛ na meka mekyɛ sɛ tiatia nti kirikirikirikiri na sɛ ntaadeɛ no megya akyire deɛ ka meyɛ yɛ sɛ bio afrɛ biribi a yɛmfrɛ sɛ deɛ ɔfa ma wɔde ntaade wobɛtumi fa kɔyɛ waduro ne ade ade nti ɛ mekyɛ akyire deɛ nti akyire bi hɔ nom na me papa no ɔnya nyɛ oluman na wayɛ oluman sɛ papa na mete plus na papa bɛka kyerɛ me sɛ Ɔbaa no a ne ne te no na ɔsɛ ɔfa ntaadeɛ no. The reason why sɛ ɔfa ntaadeɛ no sɛ sɛn a asɛm a ɔbaa no ka no no menni mennim ho ayi bi adeɛ bi asɛ ɔka ne sɛ ntaadeɛ no ɔfaeɛ no ɛno koraa ɔkaa sɛ ɔfaeɛ no ma menyɛ sɛ mefiti na meyɛ deɛ ɔsɛ meyɛ mede kɔtoo ne maame ɛɛ ne maame anim ɛwɔ kura so because ɔnyem no ɔde ɔde kɔ akura so maame nso toa no ɛkɔ ne kɔkyerɛ ne maame sɛ mepɛ sɛ meware no nti no so ɔnyem di a ɔno ne n'anyem ɛwɔ tɛpa na menkɔ hɔ da tɛpa twa bi di yɛfɛ baabi yɛ bio nti saa asɛm no baeɛ na wokɔ so nyinaa no na kyerɛ sɛ nkesa na ɔfa atadeɛ a wofa the reason fa atadeɛ no a ɔsɛ me ne ne nyem no mema sika ntɔ bia ne nni nti nyinsɛn no mu no ɛkɔm de no nti na ɔpɛ sɛ ɔfa atadeɛ no kɔyi nyinsɛn no yɛ dɛn ɛto gu nti na ɔsɛ na watare na na yɛ atare bɛ na kyɛ sɛ ɔkɔtɔn mi mi ɔkɔtɔn na ɔde kɔyi nyinsɛn ɛna na kyɛ sɛ watare no yɛ expensive ɛɛ nyɛ expensive saa na ɛɛ kɔ wohyɛ sɛ mpɔbɔ ɛhyɛ wo kura mpɔbɔ kura nyɛ mpɔbɔ ketewa o asɛm a ɔka no sɛ kame nka saa asɛm yi kame twɛ tietietie na ana mo mo nsɛm no yɛ na mehwɛ mo titi mi so a mo mo sa wizi ɛsa hu deɛ nti ama asɛm no baeɛ metwa mepɛ sɛ meka na meyɛ masa nti the way na ɔka saa asɛm no tumi no na me so mente mo ase sɛ woka asɛm no anyim na menhwɛ wo na kɔyi me ntaadeɛ kɔtɔn deɛ nta fos ntaadeɛ yɛ sisie sɛ na abɛtɔn na kɔyi nsa nso ntaadeɛ nkora yɛ fos me sa na meka no because of things sɛ yɛ kɔyi selection ntaadeɛ koraa so wotɔn no koraa si a ayɛ dada nti ntadeɛ nnan deɛ wokɔtɔn na me ne ɔteɛ na wo sɛ me ho kyerɛ wɔ na ɛkɔm de wɔ na me wo maame a mafei so maba bɛhu ma bia maame wɔ na sɛ mewɔ ha bi mesisi wɔ kwan bi so a me maame ne papa mo koraa te ate ase. Wo so maame wɔ hɔ, mewɔ nnamfoɔ mo. Ebi a bɛrima ne ne te wɔn nyam wɔn ɛkɔm de nyinsa nso ne kɔm deɛ mehu sɛ anibere ba wotumi ayɛ saa bɔne no na me nso mehu kɔ a mente aseɛ saa na sɛ woka saa asɛm no deɛ mente aseɛ mekɔto ɔhene bi anim ɔhene firi Jakobu wode yɛgya ne baabi afi na dɛ yɛka asɛm nti yɛka asɛm no a wɔn ka asɛm na mekɔ maame kɔ akura so kɔhwɛ maame ba maame ba bɛtena mu yɛka sɛ yɛbɔ yɛbɔ asɛm no ɔba pa mu nyinaa bae ɛna wɔn ka na mpa sɛ ɔkɔtɔn ɛ Ɔso wɔn deɛ ɔso wɔn kɔ kɔ nka ɔkɔtɔn. Nti ɛwɔ ɔde ba. Atade mɛnhu atade mɛnhu baabi atade no wɔ. Nti yɛ bɔ asɛm bɔ asɛm bɔ asɛm bɔ asɛm no ana ɛɛ meka sɛ sɛ wɔtwa ntoaso nso deɛ a nukuri ni. Na na wɔnhwɛ no. Na ɛ ɛ mepakyɛw me ne nɛteɛ ba no ɔkɔ ba mehwɛ no. Mesi na woma ne sika a. Because ahokyerɛ nti na ɔfa a wata. Mema ne sika mema ne sika paa. Na ɛso no. Wɔka mepakyɛw. Week bi ama ne sɛn anaa da bi ama ne sɛn. Nyɛ de bia sɛ me ne nɛteɛ kyɛ sɛ me. Wo ne ɔbaa teɛ nti ɔndidi. Me me didi me man sika alright sɛ me ne nɛteɛ. Sɛ ɔma ne sɛn a day. Oh those time no akyɛ 2012 asɛm nti me. Eh 2012 one cedi ɛyɛ ɛnɛ 10 cedis. Oh me pa kyɛw. So two cedis wo ma ne sɛn. Yeah me pa kyɛw me tuma sɛ bia na ɛyɛ 10 cedis anaa 5 cedis mu baako koraa no. By for week no. Nyɛ nyɛ for week o. Me ne nɛteɛ ɔkɔ ba ɔne ne ma mmiɛnsa nyinaa me ne ɔmo nɛteɛ a mekɔ ɔkɔda no ɔno nso ba ɔmo ɔma mmiɛnsa na me ne ɔno nɛteɛ nti maame mepatwɛ ne sɛ ɛba saa no meyɛ sɛ saa nɛteɛ deɛ sɛ wogu m'anim ase sɛ onipa nim sɛ mentimi mu aduane nni deɛ a na kɔyi me ntaadeɛ deɛ a ɛne nnɛ meka kyerɛ mo mpanimfoɔ mo atwa ahyia menware ɔba no ne nɛkyena ba nyinsɛ ne magye mɛhwɛ no yɛbɔ asɛm bɔ asɛm no nti yɛpie nom se ɛɛ mo fam kaa sɛ yɛnyina mpanimfoɔ anim ne ɔba a ɔnyem yɛnyaa no saa yɛyɛ saa yɛnyɛ Ɛhɔ mo bua me na wɔn sɛ nokorɛ asɛm a ɔbaa no ka no ɛni nyinasoɔ sɛ ɔne ɔbaa nyɛ ɔne bɛrima nyɛ mu na kɔ sanitize nkɔ nyinsa nyinsa nso na anyina awi ɔfo apue nti asɛm no kɔ ɔbaa no ɛni nyinasoɔ but ewie no woyɛ bɛrima nti yɛde fo deɛ ma wɔ nti fa no saa da na metew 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 wɔn ase ne maame te hɔ bi nti metew metew wɔn ase ɛna me sɔre a na me kɔma ɔbaa no sika bi wa metumi sɔ me maame me baako wawu na ɔkɔma ɔma sika nti wɔwu yɛ na me sɛ me san te mo ase de bɛkɔ wodwo akɔ hwɛ because of things sɛ odwo foɔ ɛɛ adum ɛdeɛ no central wɔn krataa nyinaa wɔ ha sisi a mede baeɛ nti na mebɛ sɛ mekɔhwehwɛ mu sɛ matete mmerɛ bi atwam sɛ matumi nye mu a nyinsɛn no ebi wɔ no nyɛ bɛrima no kɔɔ so kɔdi bi gu so na akɔyɛ sɛ bi na bi no wakɔhwɛ nyinsɛn so agu mede kɔɛ no wɔwoeɛ no bɛyɛ one week na yɛkɔɛ no yɛfrɛ no ɔno maame baeɛ ɔsɛ ɛme dea na mmom menim sɛ nsɛm bi nti ɛna na wɔyɛ yɛ saa ɛna wɔn hyɛ mmara maa me sɛ sɛ na wɔn ade asɛm ba nso sisi ano bɛ sɛ ehu deɛ obetwa yɛ de ɛna mi ankasa de ahoma kyekyere mi kɔn sɛ mɛma no de five cedis mi de ahoma kyekyere mi kɔn. adesima ma aha yɛ do aha yɛ da mpatsɔ internet ne ha yɛ kakra na mo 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 ntaa mo kyuku engineers ne gu so a wɔn ɛyɛ ho adwuma mo ntaa mo kyuku na ha yɛ dɛ wɔsɛ ɔde ahoma kyekyere ne kɔn yɛn sɛ ahoma ɔde kyekyere ne kɔn ekun na anase nko no. Nti nukuri ni. Me ankasa sɛ mɛsa tena me nsa mu yie a mekɔ ɛyi eh, wɔ campus baba ɛwɔ tɛ campus witi hall Kwame Nkrumah University a nti yɛ mi ma mo sɛ mɛma ɛde five series yɛka yɛ sɛ yɛtwerɛtwerɛ ɔmo busa to aso sɛ de to yi ama wobɛtumi mesi yɛn yɛsesa bi nso menim atwerɛ metumi ɛfiri ewie na mekɔtɔ gya yɛ gyina mekɔ bi sa ɔmo ɛna meyɛ sɛ na ɔmo sɛ Sɛ waka saa sɛ no ano mma mi sɛ ah na wo wo ayi ɛde akora yɛ wo no pɛkyɛɛ de fa sidi sidi obi kora ba na ɔmo a ɛde obi kora ti ma no nkora mmiɛnsa bi a ɔmo a wansi wansi di ayɛ adwenkyerɛ obi kyɛ n'adwen nti ɛyɛ adwen sɛ ne san nti a mɛsa kɔ return back sɛ ne mba yɛ nti mesa bɔ ne ɛyi back ɛwɔ ɔmo hɔ wadwu hɔ no wadwu hɔ no a ada no a sɛ nka ɛbɛyɛ a mesrɛ mo a sika no a meka no five six yɛnte so yɛnte so sa ɛyɛ 2012 o 2012 o mesɛ ɛyi o ɛma nti o 1.5 o 2012 2012 na nyɛ wɔn na akɔkae wɔn kan no mo se asɛm a bɛka yɛ deɛ sɛdeɛ ɔka yɛ na me bɛka yi wɔn na kan nti asɛm na aka yɛ deɛ ɛnyɛ adwuma ne nyɛ kyena ti sɛ ɔbaa no yɛ dɛn ɔbaa no nso wamena yɛ dɛn ɔma tintim biribi nti wo koraa na ade ho to aduam nti sɛ ne deɛ Ɛna mese wɔ fine. Ɛnti meyɛ sɛ ɔmo sesa nti a ɛsɛ sɛ mene no ɛsa kɔ ka na mente ase yɛ adwuma. Ɛna ɔmo se me ɛna ɔsate koraa yere ma me twa bi to hɔ nom na mekɔ twa afei na me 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 meda me meda me nna manum ho ɛna me saa de a me saa ne ne kɛka ne madamfo bi baa mu ne yɛkɔka ne yɛyi asɛm no ɛna wɔn nso bɛkyerɛ me sɛ sɛ akora no nka sɛ nyɛ ɔba no na ɛyɛ ɔba no sɛ nsɛm nti saa na ɛteɛ deɛ a mɔmɔden ara kɔyɛ Akwadaa no kɔkɔto ne din na ɛkɔyɛ ne birth cert na ɛkɔyɛ ayi yɛde kɔ hospital no nkurɔfoɔ ɛyi nkurɔfoɔ ɛba yɛ ayi no ah, national insurance mpakyɛ ne megyina so mekɔ akɔgye krataa a ɛyi nkurɔfoɔ ba so bɛyɛ krataa ɛyi wokɔ ɔba wo a bata wo a yɛ ana ne na ɛyi ne kɔva hospital biribi ano mekɔ akɔgye ɛkɔyɛ nsɛm pii me nsa ka wieɛ no a mekɔyɛɛ no ɛna ɔma onua mɛma mo ɛyi no ɛbɛbɔ ɛbɛbɔ me ɛwɔ ho sɛ Me ne wo nua baa tena me me nware no nti saa na ɛte a wɔbɛbɔ mu na mama me se wei etu etu yɛ. Wo se. Mpakyɛ ne. Adehyɛ ma ma mpakyɛ wɔn nhwɛ ne se na etu yɛ no ɛma me. Nti ɔno ne nua. Mɛma fi tɛpa. Ɛna ɛbɛbɔ o. Mpakyɛ ne ɛbɛbɔ mu apia. Wɔn yɛ sɛ. Na wɔn yɛ mmiɛnsa na wɔn firi Tɛpa ɛbaeɛ. Wɔn so ware kyɛn o. Wɔn te sɛ mmea wɔn soso wɔ asɛm mu a wɔn mu du kyɛn me deɛ. Ɔboa ɛdeɛ ɔka nyɛ nokorɛ. Ɔnyɛ nokorɛ gyina hɔ nom na wo na wo hu no ɛnyɛ nokorɛ na wo fi sɛ mo mi maa mi pàtó na ohun brada ɔka saa deɛ mɛ bi hu ya maa mi kasa mo ma ɛno sɛ ɛba yɛ mi mi kɔ yɛ case mi wɔ ho ne pɔtɔ a. Kɛsɛ ɛnu ti na ɔde ba yɛ. Mi pàtó mi wɔ pɔtɔ ɛyi pɔtɔ a nti ɛno ba yɛ ni sɛ ɛɛ mi tuntun tiatiatia mi ba no. Ɛɛ me ne na wo ba akora no ɛdidi mu saa na megyaa no ɛɛ sɛ menkɔ menkɔ ma yɛ yɛ nha me Nipa na megyaa no sɛ hɔ no. wɔka maa me. Mpatwa ɛnsi a mofa ne sen a wɔse yɛboo no tu na membisa ɔba. Ɔse yɛ asoma na ɔne ne kono ɔso wɔ asene na mekyerɛ sɛ woka saa deɛ asoma me me wo wo gyina wo wɔ asene me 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 wɔ asene asoma na adɛn na wotwa ntorɔ saa. Mese wodeɛ daboterɛ ma wo ho. Ɔwɔ mɛyɛ ɔwɔ mɛyɛ. Wofi sɛ mofa mo ho adi. Nipa baako pɛ. Wo deɛ ma mepa kyɛw nti edidi mu ano mekɔ kesi ma ɛɛ chief chief respect abɛ bi o mepa kyɛw tɛk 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 ɛyi ma mepa kyɛw ma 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 mepa so a ma mi mo ma mi ɛɛ tɛk ɛyi polisi pɛ nipa na ɔwɔ tɛk fm respect abɛ bi o na ba wa sɛ si a ɔkɔ pɛnhyɛn ɛma ɔno kora ma ma polisifoɔ. Sɛ na mpapa no na meyi tiri na meyi wɔn ti, wɔn apolisifoɔ ma yɛkɔhwɛ wɔn nkwadaa no boys no, yɛnya wɔn ankye wɔn, ɛna wɔn tum fa sɛ ɛnyɛ hwee, menya akyire die, na megye akyire die na mewɔ wɔn. Na waa bɛrima gan mu te sɛ wo, na ɛyi yɛabo na so gyina, wo so wɔntumi amu. Ma deɛ nti a mɛntumi anyɛ ne sɛ, sɛbi mekɔ adwuma mekɔ yi tire meba no sɛ wɔn ahyehyɛ ho na wɔn ne me bɛhyia yɛ a wɔn ne me kra hyia wɔn ba me fie kora so bɛsɛm ɛbɛsɛ me mpoma ne me nneɛma nneɛma pii. Ɛma wo twa mpoma ne adeɛ ɔsɛ no kɔɔ police station. Me pa kyɛw ne me ntwa but me kɔ police station no me ho ho no eh, medical form no ma me sɛ me kɔ hospital no mpa kyɛ ma nkɔ me gyae kyerɛ. Na ma ho sɛ wasono nso ayɛ half ɛno so ɔmo na gyae. Mpa kyɛ nyɛ ɔmo a ɛne nyɛ ɔmo ɔmo ne ho hwee. Wasono. Mpa kyɛ ɔmo ne ho hwee ɛne nyɛ ɔmo. Ɛna ɛdɛn na nso twae. Ɛne deɛ issue issues problem foforɔ mpa kyɛ. Ɛ ɛ wo sɛ ɛdɛn. Issue dɛn? Ɛɛ ɛyɛ issue asɛm foforɔ. Issue. Asɛm foforɔ. Ma ana mi bisa ma asɛm na ɛno. Wo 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 di brɔfo wo ti brɔfo a wo kan. Issue ɛ wo ti issue. Ɛɛ problem foforɔ a. Issue problem foforɔ. Pakyɛw ɛna sɛ kan sɛ ɛyɛ problem pakyɛw ɛnya ɛho koraa ɔno mu ni ho hwee. Okay, ɛna ɛma a waso no twa firi hɔ. Dabi bakyɛ ɔmo nim ho hwee. Ɔmo nim ho hwee. Ɔmo deɛ wosena na etutu yɛ. Ɔmo de dɛn na ɛbɔ ɔsema na etutu. Ɛyɛ twɛdeɛ na ɛsɛ ntɔkwa. Na ne sɛ ɔse na ayɛ mmerɛ. Mpakyɛ na. Na ɛkeka. Ɛnkeka deɛ na na me medi ka ahwɛ hɔ pɛn yɛ mmerɛ bi atwa mu a. Ɛɛ awɔ pɛn. Ɛma mpakyɛ wotie. Na ɛbu ɛfa na ɛbu. Ɛbu deɛ a na yɛ half. Mepakyɛ ha the half no na ahoɔden wom ɛna wɔn ankasa ne msa de hyia yɛ a kirikirikiri apanyan a ɛde bu yɛ na ɛwɔ mo hɔ koraa makora. Mepakyɛ na ɛyɛ baako. Baako pɛ. Mpakyɛ ane. Ɛna gyina da ɔsim paa. Na ɛgyina nam sim. Ɛni baako nso na baako na mmienu na ebu sɛ mesi ebubu yi mehwe hɔ no. Nti ɛyɛ den. Ɛmu ntwa ɛfa kyɛn mi tumi de yɛ biribi all right. Adehyɛ ma ɔka na sɛm so wogye akwadaa no anaa woangye? Mepakyɛw megye makɔto akwadaa no din mede ne kɔ mehwɛ biribiara ɔ me ma mekɔto akwadaa no din mede ntoma ka ho de sika kakra those time no ne sika hwɛ mu ne nso deɛ bɛsɛ 50 cedis akyɛ de mo na mede ntoma mmiɛnsa ɛka ho kɔto na mede ɛyi kɔtotɔ nkwadaa no nneɛma ne ne ntaadeɛ kɔto mede ɛyi ne din no Mede to me maame Merlin Mowiafe de ne hyɛ mu na yɛsɛ kɔtɔ din a bɛrima nka ho nti de me maame ɛna maame abɛsɛ wɔ bɛkyɛm wɔkɔ bɛkyɛm ɛna me nua baa ɔka baabi. So ayɛ dɛn? Ɛna na ɛnɛ kakra ni na me papa ɔwɔ me. Ɛna nti akwadaa no akwadaa no ɔbɛdi wɔ hɔ wogye akwadaa no. Ɔbɛdi me hɔ bɛyɛ sɛ one half year ni ɛna me papa ɔwɔ me papa no ayɛ mmerɛ. Na papa no. Akwadaa no wɔ wo nkyɛn one and half years. Ɔba me nkyɛn one and half years ansa na ɔbɛnya ten years wɔ me nsam a wakɔ ma so one one year. Ɛyɛ dɛn na ɔbɛdi wo nsam? Ɔma me na den brɛ me. Ɔpɔn case ni nyinaa si yɛ na sɛ na me nhwɛ akwadaa no biom no. Adesima ma bɔ mmɔden ana bra nhyɛ 104.5 na bɛhwɛhwɛ wo sene sɛ na ɛteɛ. Mpakyɛ ane. Sɛ ne kyɛ sɛ wo sene na so paa o. Oh, dabi, ba, because space a space a ɛgya no hɔ ɛkyerɛ ɛkyerɛ wɔm because sisi baako pɛ na ɛgya space bebree saa no na gera wɔm. Oledi. Nna ayɛ hwee. Nti ɛɛ maa mesrɛ wada no. Wopɛ ntɔkwa ana? Mepɛ matwɛ mempɛ ntɔkwa. W'ani gye ntɔkwa ho? M'ani nye ntɔkwa ho. Because obi a yɛbɔ no ana ne se atu deɛ na gye sɛ taa bobɔ wo se so. Me no saa mmerɛ no hmm, maa menka me nkyɛm nti ɛne sɛ eh, akora no maame no de n'aba ma sɔ no mu ɔde ne ba ketekete na mo wɔfa bi ka ho ɛna mo de me ho kwan fa. Akye akye wo kunu. Ɛn ade sɛ ɔkasa. Basa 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 basa. Ɔkasa basa basa. Ɛna obi de sakre bɛbɔ papa no. Ɛna papa no ti kakra kota nti ama sɛbi problem kakra ɛwɔ na na sɛbi n'abrabɔ mu. Na me ba no dwa abadwuma na papa no kɔtutu abadwuma na ato agu na me ba no kɔka ho asɛm na papa no sɛbi ɔbɔ akora no adua serious. Wonim sɛ duabɔ nnim sɛ obi abɔ dam. Ɛyɛ ɛyɛ power. Wɔn sɛ efiri wɔn anum aba ntumi di akyire. Na nti wo papa bɔ akwadaa no dua. Ɔbɔ dua na ɛgyina. Ɔbɔ dua no sɛ. Me deɛ me na me hyɛ busu koraa me sɛbi o me gya na na ɔso abɔ ɛɛ dada dada. Nana bɔ me dua nti me bae no. Na yɛsɛ nsuo bɛyɛ nson. Bakyɛ baako pɛ na ɔde bɔ no ɔsɛ antoa nyama ntoa nti ɛyɛ. Ebi keka ho na bisa ne yie. Nsuo ɔsɛ nsuo sɛ na ɔde bɔ dua. Baako pɛ na ɔde bɔ no. Ne akora ne ka kyerɛ me sɛ ɔna na abɔ ne dua na me sɛ nsuo sɛ na ɔsɛ ɔbɔ no baako. Nti egyina no so ka me bɔ me papa no ama ne ama na ama sɛ. Akora no kaba me bɔ no sɛ ɛɛ sɛ bi mpɛ aduansa wadwen no ɛyɛ ya na nyame ɔno wɔn sɛ n'adwene ɛyɛ ɛhɛn na me ba no a wɔde mu asɛm kɔ no so no me ba papa no nso me nkyɛn o tete mi na n'akora no nso no magye no sɛ me tete no sɛ ɛɛ na wayere me ni me nware wayere mfa kyɛ me nware ɛna asɛ wɔ how many years de sɛ wɔ 11 years 11 and a half nti ɔfiri nkyɛn na ɔsɛn na ɔwɔ 10 years na ɔwɔ 10 years mfa kyɛ ne Oh, okay. Wabobɔ no fɔ. Mepakyɛ ɔdwedwe ba. Ɔdwedwe ba. Mepakyɛ ne. Na ɛba sɛ wobɛyɛ dɛ akyerɛ no kwan a wɔbɛfa so wobɛbu ne nsa bɛsiesie no. Mepakyɛ wada no ma nteteɛ no deɛ na megu so a sɛ yɛsɛ bɛrima ntete ba nanso no sɛ ɔde ne brɛ me ano wosua no a masɔ ne mu atete no. Wɔde ne ba na ɔwɔ sɛn? No wɔn na na picture nyinaa de baeɛ. One and a half years. Na osua na ɔde ne brɛ me ɔtumi kasa na ɔde ne brɛ me me maame wɔfa me wɔfa sɛ wɔwu yɛ a nka ɔbɛba. One and half years na wɔde ne brɛ me na me tie no na nipa me ne kɔkɔ hospital ne na yɛyɛ no ɛsɛ bi kɔsiɔkɔ saa de na ɔnyim sɛ ɔnyim ne ba n'akyi nti nam sɛ sɛ na ɔnyɛ ɔnyɛ adwuma a ɔbɛtumi de ahɛpɔ akora no nti akyire no a mesɛ amafoɔ sɛ nipa tumi sa kyɛ bɛtu fo ɔde brɛ nam so mesom sɛ twe meso namfoɔ bi yɛ sɛbia turkey apolisifoɔ apolisifoɔ mpanimfoɔ mpanimfoɔ no bi ne yɛ me namfoɔ menka naadaw na dɛ akwadaa no ohia police. Nhum sɛ me namfofoɔ bi yɛ apolisifoɔ sɛ me a meka me nsɛm kyerɛ nipa me nam yɛ baba nti me nso tura mo na mo se di akora no. Abaya na ɛde na brɛ ohia police. Mepa kyerɛ sɛ me mekyerɛ sɛ susɛsi na ɔde me wura mu a wura me ma bɔ me no ah. sɛ mebɛyɛ nyamnyam ba na mebɛpopo akora no a bɛdu baabi no menu me ah, ho nti na saa nti metu meka kyerɛ me mpanimfoɔ bi ne me namfoɔ no nam a fo sɛ Krakye, ɛba yɛn to ntwene gye no. Megye no na agye no. Megye no na me maame ɔba tɛ ya mahwɛ akora no emu hospital. Mm. Sɛ ne amanfo bɛfrɛ a do nyinaa hospital mm. na mede ne kɔ mede ne nneɛma nyinaa ne nkrataa ne ne biribiara ba. Mm. Maame so sɛ adaka sɛ. Akwadaa no wɔ Akwadaa no ɔde ne bae. Maame. Dabi akwadaa no wɔ sese ofiri wo nkyɛn. Ofiri me nkyɛn ba ɔdwane kɔɛ no. Akwadaa no dwane. Mpakyɛ no papa no dwane dua no ɔdane ɛma me sa kyerɛ me sɔfo ma biribiara ni hɔ. Nti wo koraa na mehwehwɛ akwadaa no saa akwadaa no ka banku maa me. Na ekura da sif April a. Ten ɛyi eh, akwadaa 10 years otumi ka banku. Nipa kyaa ne sɛ nam so yɛsɛ yɛ kyerɛkyerɛ nti nam so mi kyerɛkyerɛ no ɔka first one deɛ gyina nkyɛn ma ne bɛn the second one no ɔka ne yawada no ɛna akwadaa no ɛna ɛbrada first no ɔka ne so ekura da no ɛna akwadaa no ka wie ɛna sɛ ɔpɛ one cedi sɛ na ɔne na ne na ɔnyɛ kɔ abɛn ma bɛn 5 years 8 eh, 6 years da da me da me bo sɛ dɛ ne yɛbɛba deɛ ne me nɛ ti ka mebɛkɔ information center na fm so Ɛna me toa na wo maame wo no gye me sɛ maame Mary ne ho fi waba ha. Adehyɛ ayi nwura no a akwadaa no adua wei ɛyɛ dɛn a. Abɔdwuma no mpakyɛ an. Abɔdwuma no a mede bi ba. Abɔdwuma ɛyi abɔdwuma potato. Sweet one ana. Sweet one. Sweet one no. Wei ɛna wo ba no adua no se. Ti wei na wo papa gyina so di nsuo bɔ no dua. Mpakyɛ ane. Wo papa no wɔ how many years? Mpakyɛ na me 80 plus. 80 plus. Ɛna ɔba no so wɔ sɛn? Ɔkɔ 11. Sɛ ɔkɔ lɛ ɔdu 11 ɔhɔ no ɔmo sɛ no ɔwɔ 10 years. Mpakyɛ ɔmo. Ɔbɔ odua no na akɔda no wɔ 10 years. 10 years wakɔdu ha wɔ one half year. Adekyema ma brɛ mmɔden ana brɛ nhyira 104.5 na bɛhwɛ awerɛhosɛm paa ɛyi akɔda ko nana 10 years etumi ayɛ garden fɛfɛɛfɛ a nka ɛɛfɛ nhyira na wɔsɛ yɛde gu so na so dementia kakra wɔ mu nti no Ɛɛ, wɔ wɔbɔɔ ne nana no dua. Nti ɛno no na ɛkɔfaa dwane no baeɛ no anaa? Mpakyɛ ane, ɛna wo frɛeɛ no, wo nso me ne maame baa hɔ, wotu anammɔn sɛ asɛm a wobɛka deɛ ɛmu duru nti wo ne ɔne ne ba bɛma bɛtɔ so mmienu ase sɛ ɛtu anammɔn so ɛbaa bɛbusa papa no. Wobisa papa no asɛm nti mekɔ kurom mebaeɛ na ɔsɛ wobisa papa no awie asɛm a wɔka kyerɛ me sɛ papa no koraa sɛ. Me ba no ma me nana ɔnana no so na ɛde ne hwe hɔ nom. Nti wo asɛm a woka kyerɛ me sɛ wɔte mu sɛ wase no nye sɛ na ɛyɛ dɛ wɔteɛ ɛde ma to kyɛma nti asɛm korɔ kakra no wonhu nsisi so na agya kɔ na saa na ɛteɛ deɛ a sɛsiɛ no me kora nka ɛbɛyɛ nka ɔntɔn kakra yɛn nyinaa yɛ dea na sukuu no a mede ne kɔ akɔ sukuu ha no ne wɔwɔ me nkyɛn ne wɔwɔ P4 kɔ bɛɛ P5 nti na. Na sɛ akwadaa yɛ si class one test koraa wantumi anyɛ. Mede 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 nneɛma nyinaa ba. Mede mede nneɛma nyinaa ba ɛyi school ɛyi appear. Yɛ yɛ ne ntam na me me ne no kasa na time na nyɛ nkwa wo dea. Appear do head ministry no ɛyi ɛmi mi head ministry no madam. Head ministry. Head ministry ministry ɛyi. Head man. Nyɛ headmaster ɔyɛ headmistress madam madam teacher no madam no ɔnyɛ ɔyɛ madam a ɔhwɛ ɔmo no nyinaa no so no ɔno deɛ biribi ani a ɔbɛtumi afrɛ eti no ɛyɛ no a mhm. akwadaa no ne sukuu sɛm ne ade ade no a ɛma nti wo na wo ne ne kan sɛ ɔntena ne hɔ na ɔnkɔ sukuu nka mi tena sɛ sɛ mi ne ne hyehyɛ ho de nkrataa ba sɛ mhm. makɔ hwehwɛ sukuu foforɔ ama no mhm. ɔba mi nti wakɔ sukuu nkwa mmiɛnsa Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ne aban sukuu no. Kyerɛ sɛ ɔkɔ sukuu biara na wagyae. Ɔkɔ sukuu a na wagyae. Maame kura mi de ahoteɛ tumi kɔ sukuu kura na obi kura kɔkɔ sɛ na ɛnyɛ ɔmo fo soɔ sɛ me ba no a na mpɛ sukuu ɛna ɔha adwene mi to bus na mi yɛ wei yɛ wei nti de wo nneɛma nyinaa ba ɔwɔ mi nsɛm na ɔkɔ sukuu a ɔgyina pii ɛnan ɔkɔ ɔkɔ num ɛna sɛ ɔmaame ba no ɔmo de nɔmba bi maa no nɔmba no ɛwɔ ha sɛ ansa na sɛ meba no ɔmo nɔmba ma no sɛ biribi ani asiesie na sɛ ɔmo ne n'ahyehyɛ ho na akora no dwane kɔ ɔkora kɔ so mɛba hɔ mi ne kasa mi ma kɔ sika sɛ wo haw ne sɛ ɔmo ba mi asɛm anya sɛ maa mi twɛ tietia mekɔgye me ba no a metwa tiatia mekɔgye me ba no a aberanteɛ ka kyerɛ me sɛ mebɛgye me ba te sɛ meyɛ ɔba no ho adeɛ ansa na me nsa aka me ba ɔba no yɛ ni ɔba menim deɛ ɔyɛ wei yɛ aberanteɛ yɛ fantani ɛna wei nso yɛ wei deɛ meyɛ asanteni a meyɛ mehu no gyimi de baabiara wode enti wo sɛ woanka tie ɛnyɛ sɛm sɛ hwɛ na ɔdansefoɔ sɛ dɛn na wode baayɛ mesɔfo mesɔfo mpatɔ concept na wɔse wopa yɛn to sɛ wɔn te sɛ ɛde gyina give and take na hwɛ adeɛ gyimi na ntɔkwa ne yɛko wose wose mama yɛ ɔkra no ho ade mama yɛ ɔba ho ade a sɛ ka bɛba da afei ɔka kyerɛ me sɛ ɔka kyerɛ me sɛ ɔka kyerɛ me sɛ ɔka kyerɛ me sɛ ɔda te kura mpo no ne ma kura mpo no ɔyɛ kura wɔsɛ hwee ma ho ka kyerɛ me sɛ afei so akora nyi wɔsi fie no wɔnka hɔ maa ma sɛ mi na mekyɛ ɛwa no mekyɛ so wɔsɛ enyi wɔsi fie no wɔnka hɔ nti ɛfa mi na ɛna ɛkyina dabi mi nfa nkɔ ɛna mi toɔ no mu a ma pɛ sɛ nti na wode na aba nti mi so mbɛ sɛ mi di mmara bɛ bɛkyɛ mi ho na mi yɛ bɛ yɛ ɛsɛ mi yɛ ɔda mawie woka asɛm kyerɛ gyaagya mawie na hwɛ. mekɔ hɔ na mpakyɛ ɔsɛ me da kɛyi. ja ja judge panyin bi judge panyin bi wɔ nkran. Hmm? mewura fi ka me mebakyɛ mate. Her lordship Efiasɛwa Botwe. Bakyɛ. Me ba no no. Sɛ ɔte aseɛ. Bakyɛ ma. Nti no ɛ ɛ ɛ ma wo me ma yɛ judge ma wo me ba. Mekae wɔyɛ young lawyer asɛm a ɔka kyerɛ me. Ɔse mama radio program no a wa start no don't settle for less. So wo ba na ka mama mpɛ sɛ ɔyɛ commercial ma ka sɛ ɔse 200 Ghana cedis mɛyi bi on bag ma ma ɛngye 200 na ɛnyɛ commercial na obi nyusu for 10 years ɛmfɛ mpɛ ne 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 gyapadeɛ. Yes, of course. And saa asɛm no ada me tirim from 98 ɔmaa saa afotuo no up to now. Now she's a judge. Ɛyɛ judge maame. So woka sɛ na mepagya me poma yi pɛ na waka wano ato. Mesɛ mehwɛ da biara madwetwe ho ho program nyinaa madwetwe. Mehwɛ o. Wo program biara no mentwe no I don't settle for less. Mm. So keep quiet. Okay. Mekɔ hɔ a kikikiki ɔsɛm dat nkɔyɛ case ɔdɔ mɛra police station. Yɛ kɔm la. Sɛ sɛ na mpakyɛ yɛhwɛ wo shoe no. Wo shoe no. Wotɔ no ɛ. Yɛfɛ nsɛn. Wei designer paa o. MC afakyɛ mo nso mo shoe no ma mi kakra. Ɛna wafi na wobɛhwɛ ɔba no shoe. Wobɛnya woahwɛ. Nsɛm deɛ ne deɛ asɛm abo. Wɔnso wo ba nti na wohyɛ da hyɛ shoes a. Ɛsɛ ka wei sɛ wedding ade ko. Ɛyɛ nwanwa. Ɛnyɛ nwanwa. Wɔtaa hyɛ kɔ asɔre ho. Ɛna ne wɔhyɛ abɛsi ɛnyɛ nwanwa. Ɛyɛ nwanwa. Shoe yɛ fɛ. Ɛno akwadaa ne bae dɛn na ɛma ne dwa ne bae. Cause bɛrima ahwɛ akwadaa from 1 year. Ɛdɛn na ɛmaa ne dwane baeɛ? Ɔno na ɔka sɛ ɔne me te na me mesesaa ne ntaaleɛ kɔtɔn no. Ɛnyɛ ntaaleɛ a maa meyɛ sɛ wotumi kɔtɔn. Ataaleɛ no na egu ɔno ɔnhyɛ. Nti me meyɛ m'adwene sɛ ɔnhyɛ deɛ a me mammɔ no amaneɛ deɛ. Na mesesaa sɛ nka na bɔyɛ bi ba asɔre na sɛ n'asɔre ataade no meyɛ sɛ ka mede bɛkyɛ no. Because na ɔnhyɛ bag no egu mu no koraa na abɔ mfuturu. Ba ɔno obisaa me no koraa m'adwene ankɔ so sɛ saa nneɛma no na na ɔyɛ dɛn ɔrebisa. Sɛ mese mekɔtɔn na ataaleɛ mmiɛnsa yɛtumi tɔn de kɔyi nyinsɛn gu ma no yɛ yie. Nti na mese n'ataare ne ne bɔɔ soro no. Nti wɔyɛ na me ne wo na ɛteɛ. Ba ɛduru anɔpa no wɔkɔ adwuma ma me sika na wakɔyi 2 cedis. Na mese, ah, 2 cedis deɛ adɛn? Mekɔ hospital ma me sika a ɔse menni bi. Egya, m'adamfo wɔ hɔ sisi a, Helena, egya na mesoa na mede akɔ hospital. Na meka kyerɛ ne papa sɛ, ah, adɛn na aberanteɛ yi, obi a me koraa starting koraa mekaa sɛ nka yɛnkɔyi ngu, akyire a mehuu ne suban na mese ka mɛkɔ akɔyi nyinsɛn no, na ne papa sɛ wɔsrɛ me sɛ ne ba no koraa anhwɛ no a, anhwɛ me a ɔno abɛhwɛ me, na mese mate. Mebɛda hɔ na sɛ anɔpa no wahu sɛ ebia ɔbɛma me sika no, ɔsɔre asɛ ɔkɔ toilet a na wafa n'ataade agu ne kɔn na wafa no. Metumi metumi pam no sɛ ɔbɛka nyame ɔhata wei so nokora metumi pemfo metumi di n'akyi mmirika na mesane wɔ kaa kwan mu. Ɛhɔfoɔ nyinaa di adanseɛ. Ɛna akyerɛ mehwɛ deɛ kɔ na metwa ase sɛ menkɔ hɔ bio. Mea na bubu gya saa busan sɛ me menyinsɛeɛ no a mekɔwo no a nneɛma bɛn na ɔtotɔɔ sɛ memfa nkɔwo. Awoɔ kaa me, me maame firi akuraase na ɛbɛfaa me kɔɔ hospital. Ne papa na me maame bɛgyee no 20 cedis wɔ hɔ na yɛde yii me wɔ ɛyi Donyina hospital. Yɛba mebaeɛ na meka kyerɛ no sɛ sɛ okay sɛ wo so wonhwɛ me deɛ a ɛnyɛ w'adwene sɛ ɛba no mede ne bɛma wo. Me ara mɛhwɛ me nyinsɛn na me ara mahwɛ me ba. Wɔyɛ yɛ a wɔyɛ ma me, wɔsɛe nso wɔsɛe ma me. Ɛna wa me mewɔ hɔ a menya mebaa fie na awɔtwe pɛpɛɛpɛ na wɔbrɛ me lɛtɛ. Mede ma obi kenkan a, me sukuu yi mankɔ bi. Mede ma obi kenkan a, ɛse an yɛfrɛ wo wadwo. Ɛno na ɛmaa mo kɔɔ hɔ no? Ɛno na ɛmaa yɛkɔɔ wadwo. Okay, yɛnkɔ yɛn Nti yɛkɔɛ na ɔmbisaa sɛ na ɛdɛn na wo ne aberanteɛ yi awo a wose mfa. Ɛna mekyerɛkyerɛ mu sɛ agya, ɔma me sika nkɔtotɔ nneɛma nkɔwo a wɔse wɔnni bi. Agya no mabubu ara na mede akɔtotɔ me nneɛma. Mommisa no sɛ sika sɛn na oyii sɛ ɔbaa nyem a gye na kɔtotɔ nneɛma a ɔde bɛwoɔ anaasɛ chop money wokɔ a 2 cedi Metumi kɔ mmirika saa na kyerɛ sɛ mekɔka na ne maame gyina n'akyi. Maame tumi fa Nyankopɔn na da hɔ sɛ asɛm a meka meboa meforo kae a maka mfa me nu. Maame tumi kura ne nan mu mpaboa ɔbaa me nim na ɔde sa me. Ɛbɔ me tutuo korɔmfo a ɛte sɛ me awi me ma wia ne ba nneɛma. Me ma wia ne ba nneɛma anam sɛ me na saa tam na bɛrima yi ni hɔ. Bɛrima yi ɔbaeɛ a na wabɔ ne ba no amaneɛ sɛ me ma ba fie kɔ abɛdidi n'atam. Wura ne nan mu mpaboa sɛ meme yɛ odubɛtwitwa ɛsɛ asɛm mi sɛ anka appeal hɔ ne yɛka a anka mo a mo bɛtwa ha so nya appeal ha yɛ nhyira so let's go. Ɛna agya me deɛ ne nyinaa mu me woyɛ wo de ma akɔ sika yɛ twa ma a wɔne ebisa sɛ na me meyɛ yɛ no sika sɛ na wɔde ma no nyinaa wie yɛnkɔ yɛ nim akɔda na ɛdɛn na ofiri ne fie baa hɔ sɛ wɔne na mekyerɛ m sɛ deɛ ɔka no wɔboa sika no 5 cedi no ma a ɔkɔ a na ɔde 10 cedi akɔgya sɛ menyɛ adwuma. Nancy so ɔde ɔde di ɔfɔ bosom ɛsɛn. Sɛ wɔn maa no week bia week sɛ 30 cedis aha 5 cedi no nti sɛ 20 cedis a wɔkɔ ano ɔde 10 cedi akɔgya sɛ menya adwuma nti mea mehwɛ na me sɛ ɛho nhia because mɛ mɛ mɛyɛ no. Kaa koraa bɛforo ade bɛduru hɔ. Ɛne ade ade no koraa na kyɛ sɛ ɛho nhia. Wabɔ ka. Ɛna metwaa so nti me mefrɛ maame koraa sɛ ante asɛm no. Ɛno saa o abrabɔ no. Meme ka kyerɛ me maame sɛ sorry go ah ɛbɛyɛ ɔnwanwa sɛ ɔbɛ nti na ɛbɛyɛ ɔnwanwa sɛ ɔbɛ kaka ɛnyɛ nwanwa mekae paa ɛnyɛ nwanwa mekae paa deɛ ɔde ayɛ na ne maame ni hɔ na ne bɛyi ni hɔ mekɔbu saa na ase ofiri ne ba na maame fa mpabɔ Nyankopɔn ne hata wei meme tumi ntwa ntorɔnto so da nokora na meka no ɛti sɛ metwaa soa no ɛna ɛwɔ mu ara na agya wohwɛ akwadaa yi akwadaa no nyaa 4 years ɔnya 3½ year ɛna me maame bɛfaa no kɔɔ hɔ nom ɛwɔ akura no ase nti wɔtena hɔ ana maame yɛ no sɛ daabi a no wɔsu dodo nti saa deɛ memɛgye no na mbɛgye no de ne baeɛ nti akwadaa na wɔwɔ 3½ years na meka sɛ aberanteɛ se wode ne maa no na ɔwɔ 1½. Ɔnka nokorɛ na me akora ayi 1½ year na mema te no sɛ wogye no adam abadam kasa gu mic no mu na n'ano nte yie na na sɛ akwadaa bi wɔ hɔ a 3 years na n'ano nte. Ɛɛ, ne n'ano nte yie. Nti mfie 4, mfie 4 na ɛɛ ne papa na meka n'asɛm no, papa no frɛ me sɛ maame sɛsi a no me ba no wɔni baabi a ɔno na ɛba bɛma ɔni baabi a nti mesrɛ akwadaa no fa no ma me mea mɛhwɛ no. Ne papa yi a wabɔ saa akwadaa yi adeɛ yi. Saa tam no wɔnte saa nti papa no kaa na meyɛ sɛ akwadaa no wɔ sua na ɔso o ɛwɔ mu saa nso so wɔn wɔnkɔ baabi a wɔwɔ fie deɛ wɔbɛma n'ani akɔ ne ba no ahwɛ no na ɔno nso n'akoma ayɛ den atɔ nie na ne ba ne nenam saa a ɛha no na wɔn kaa ya na Mebɔɔ me nua odi m'akyi a, me maame koraa mammɔ no amanneɛ. Me maame tee sɛ mede akwadaa no akɔma barima yi. In fact, me maame ne me yɛ aka bɛyɛ ayi, bɛyɛ 2 years koraa na maame nkasa ho sɛ barima yi wanhwɛ akwadaa no. Ɛyɛ dɛn na wosan de akwadaa no kɔma no? So ɛyɛ dɛn na wasan abɛdi wɔ hɔ? Ɛna ne nyinaa akyi, me deɛ wɔwɔ ne hɔ. Meyɛ a metumi di dwa na makɔ akɔhwɛ no. Nti tɔ da yɛ a mekɔ a na wɔsusu obɛdi m'akyi. Yɛ nti na ama menkɔ hɔ hyehyew. But mekɔ a, mekɔ biara nso na akwadaa yi te fie. Wɔnkɔ school. Da bi a mɛkɔ menkɔ ma menhu sɛ yɛsɛ akwadaa yi kɔ sukuu da, mekɔ anɔpa o, mekɔ anwummerɛ o, da bi a mɛkɔ no wɔ fie. Na mbisa sɛ ah, na adɛn na Na nyɛ wo na ase wode no kɔ sukuu no? Na mbisa sɛ na adɛn na akwadaa yi wɔnkɔ sukuu? Ɛna wɔ Kasa. Ɛna wɔka kyerɛ me sɛ akwadaa no sɛ Biribi aba ne na ɛyi report a ɛkyerɛ sɛ this time ɔkɔ sukuu. Sukuu atare deɛ sɛ ɔbɛtumi ato sukuu atare but ɔnkɔ sukuu. Dabi ma. Kasa kasa. Ɛna me mebisa sɛ na adɛn na akwadaa no nkɔ sukuu? Na ase akwadaa no wode ne kɔ a wɔse ɔnkɔ. Na me sɛ ah, na wo soso no asɛ wo ba baako pɛ ne nti no wontumi nka no asɛ. Na sɛ wo ba baako pɛ nti wosɛe no ne nti na akwadaa no nkɔ sukuu na wohwɛ no na wontumi nfa no nkɔ sukuu. Ɛna me deɛ megyaeɛ na mekɔ. Ne report na ebi wɔ he? Ma mpakyɛw Fabian ɛsɛ ni wɔ Fabian. Maame kɔkɔ ɔno deɛ ɔntumi nsɔre. Maame kɔkɔ yi report no bra. Nkɔfa bag ne nyinaa bra. Bag ne si ɔmo hɔ ase hɔ baabi a mewura Ghana. Eti mi da me akora mi nka bibi nhyɛ ɔyare ne ɛkɔhwɛ no. Nkɔfa mra. Akora yare yare. Wofa he na akɔfa aba? Wobɛtwe ma nso ne wagya wo krataa de bɛtwe ma nso no wɔ fam. Sɛ mede ba na maame ne kaa sɛ me nsi hɔ. Ah, na sɛ onim sɛ adeɛ a ɔde bɛtwe ma nso wɔ mu. Meka mi di ɔmo ɔmo yɛ ɔmo twitwa twitwa nneɛma nneɛma no ɔmo twitwa twitwa biara na School report. Ɛ ɛ gu hɔ bebree. Ɛnipa wɔn kɔ school na kò gyina nan. Mpatsɔ kasa yɛde mmiri na ɛyɛ adwuma. Ɛti mi da mi wɔ hɔ na akora no mi mi so mi yɛ ana mi yɛ dɔkɔ ɛnumere. Maame nea woyɛ na ɛyɛ. Mi yɛ akora no mi yɛ aduane. Eti mi wɔ hɔ na mi yɛ sɛ akora no hyɛ nika ketewa bi ne ataadeɛ bi a mi te mmaa mi twa mi anim sɛ hei adan. Wɔse maba. Na mesɛ wo baa ne sɛn? Adɛn hwan na ɛpam wo? Wɔse me nana abɔ me dua. In fact wɔkaa saa no megyina hɔ dinn na mesɛ wo nana abɔ wo dua sɛ woayɛ dɛn? Na wɔse madua aborɔdwoma no wɔtwitwa. Ɛna meka kyerɛ no sɛ nana ɛyɛ aborɔdwoma na wɔsuo no mu sɛ mo wɔntwitwa. Ɛna ne nana sɛ adɛn nti na wɔasɔ no mu na wɔabɔ no dua. Na mesɛ wo ba wakra wo papa? Wɔse daabi. Ɛna mesɛ neɛ saa deɛ a ɛneɛ Obiara nni fie. Enti saa deɛ neɛ ma menkɔsrɛ obi fon, me nso me fon no asɛe, na memfa mfrɛ wo papa nka nkyerɛ no sɛ woabɛdi me nkyɛn. Nti saa n'ani bɛbere na mefrɛ wo bɛbɔ wo amaneɛ. Ɛna ɔse ayoo, ade kye a bɛba. Ampa ade kyee wo baeɛ. Nti wo baeɛ no na mebisaa wo sɛ akora no se ne nana abɔndua te sɛ na so ɛyɛ nokorɛ na moayɛ biribiara awie. Na mese yoo mate. Nti wɔn no na ade kyeeɛ ɛna me nso me ne me ba bɛrima no sɛ ɛneɛ saa deɛ. Fa fa report a ɛyɛ current one ma me. Mpakyɛ kasa na wa current one deɛ bi nim. Na current one bi nim na deɛ hena de ba. So ɔse me ɔnkɔ school. Aha current one no na ɛkyɛ sɛ ɔkɔ school. Sɛ ɛyi no. Mprempren this time yi a yɛwɔ mi a ɔma ama kwan. Ɛno no na ɛkyɛ sɛ ɔkɔ school. Sɛ books dada wei deɛ. Nyɛ dada nyɛ dada dada asɛm. Sɛ ne nkyɛn no ne ɔkɔ wei de ɔmaame afa no ɛna ɔno maame no ade no ato school mu. Oh, maame ɔka a wayɛ wano kyabi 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 a maame pɛn wotu ɔkasa saa no. Ɔkasa saa saa. Akɔla one and a half no ɔbɛn wotu school fees da. Akɔ mi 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 ma hwɛ no ma kɔ SS nyina wi. Wɔkɔ SS bɛn. Ayi ayi ɛbɛ sɛ ayi bɛ sɛ ɛbɛ sɛ ayi dabi ayi. Akɔla 10 years akɔ SS ayi. Ɛnna wɔn breaking news. Maa ma yɛ fɛn ba ayi private JHS. Dabi dabi private school na meka na meka. Nti meyɛ na mese saa deɛ. Sista, yɛ ne ntɛm ma no na meka kyerɛ wo sɛ saa deɛ a deɛ aka. Na wɔn yɛ ni na wɔn ma bɛ fie wɔn ma bɛ fie hɔ. Bɛma bɛ wɔn ma fie na bɛ fie hɔ. Bɛma dɛ. Bɛma dɛ. Mesi wo. Meba kyerɛ ɔyɛ sukuu a na ɔkɔ fɛs kura mpo ni. Ansa na sukuu a ma ne kɔ yɛ mu. Na yi nie. Ne internal report bebe nie. Ne internal report bebe nie. Ne internal ne internal report. Ɔkyɛn deɛ kan sɛ mi deɛ mi ame ni ma deɛ maa mi. Na ne sua kura bi ni o na ne sua kura mpo ni na nkɔ sukuu na ɔkɔ sua ataade wɔ ba ɛba yɛ ah nkɔ sukuu na ɔkɔ sua ataade wɔ ba ne busu kura mpo mama redi ma mi hɛ ne ma deɛ mi nso ma nkɔ sukuu ne so busu bɛ bɛ akɛ ka. Maame mi na mi ne o kasa kyerɛ wɔ wa no hwɛ baabi kasa gu mic no. Ɛnu ne kyɛ ne sɛ dɔso ɛdɔso na wɔn nyina tiɛ na wɔn nyina wɔn nyina wɔn kɔ kɔ yɛ wɔn sukuu kɔ kɔ yɛ bisa no bisa no bila wɔn sukuu kɔ yɛ sɛ wɔn sɛ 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 bɔ yɛ ku ntɔ nyame no. Mese sɛ wadwen sɛ sɛ wadwen sɛ wobɛsɛ ɔde me ba no a me ba no wobɛsɛ ɔde no ɔka kyerɛ no sɛ akora no ɔfɔ ma nnɛ fa me yɛ kyena ne sɛ sɛ nyame na mopɛ sɛ modi ne sɛ kwabu kwasi adeɛ a na wo me me ba no wo ba no yɛ wo ba me ba yɛ wo ba bɛma me ba yɛ wo ba na wo me ba yɛ wo ba madam no wo sɛ head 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 no sɛ no ɛyɛ head no Maame, Ni sukuu atade kɛ bi ye. O ko sukuu dɛ sɛ, dɛ na o ko sukuu. O jaabi, misi mi fɛ madam no, mi ni madam no ma ba ye. Madam no ma ba ye. Yɛkɔ madam no kɔ bisa no saa de nti na akora no akora no sɛ ayi. Bàtɔ madam no mɛ ni. Sɛ sɛ fɔn bɛ na mi de frɛ no. Adesina ma aha yɛ fi so. Sukuu anu ɔsa ɔsa akɔ ni. Ɔ wakɔ ama na wɔgye wɔn wɔkɔ ama ɛbi ɛde kyɛ ma ma tɔn fura ma atɔ ma no ɛ ne ne nyina wɔn hɔ bolo ne ba nyina wɔn hɔ bolo ne hwɛ akora no ne tumi yɛ ne ba sɛ wokɔgye akora no a bra wobɛhu meka kyerɛ woyɛ maame panin adɛn na woyɛ saa maame gyae gya no twa so no ɔbaeɛ no wawo wiase akora ayi masa maame ɛdeɛ na woyɛ no maame maame ɔda sie information maame no wiase akɔda bia Yɛsan so ma mo akwaaba bie mu ma mo ahyia baabi bia a wohwɛ yɛ firi biara wɔ soro asomdwoeɛ nka wo. Yɛda mo ase na yɛ dwoada yɛde twɛ di ampa Onyankopɔn ase kwan basa yi adom ɔno ara na naawɔtwe no kɔ aporaa no wasan ma naba abɛto yɛ biem na anoa na yɛhyɛ March ase ɛna yɛ fourth March yɛkeka kɔ yɛ anim o ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na Ɛnnɛ yɛ Dwoada yi deɛ mehyɛ wo nkuran ketewaa bi sɛ nea ɛyɛ a na yɛdi dwuma no ɛteɛ no, ɛyɛ adesua na yɛn nyinaa yɛresua. Sɛbe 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 nyɛ deɛ obi pɛ ɛne sɛ biribi bɛto no na ɔde abɛte tena ha ɛbɛkyerɛ ne nsɛm mu ama yɛaba abɛtie bi, daabi. Na mmom wiase mpanyin se anto wada. Nipa no a wabɛtena ha no nyɛ ne pɛ o, nea ɛpam no na ɛpam no ɛna ama waba abɛduru ha. Wo nso nka ɛbɛtumi ato wo. Na adom bi na asɔ wo so ama wo deɛ wo ho sɔ wo nti dwumadie no yɛredi no saa na na wotie a na woafa futusɛm na wode afiri mu. Nyɛ wo koraa a wobɛtumi de atu wo ba fo na atumi aboa anaa wo nua bi koraa ɛte nkyɛn a na wode atu ne fo. Na hwɛ yie na ɛhia nkakra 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 wohwɛ wo ho yie a Nyame no ara wɔde wo bɛduru. Me din de Ɔbaa Adwoa na metena mu de ama m'adeɛ nyinaa Queen Eleanor the first Mama Efe Amano. Metena mu de ama no awia yi na ɛnɛ mewɔ nkɔmmɔ bɛyɛ mmiɛnsa mmienu mmiɛnsa. Ase afanaa nyinaa ama obiara nso atumi ahunu nea ɛrekɔ. Na mewɔ Akua Lizzy. Na sika no yɛ 40,000 Ghana cedis. Ɛnɛ yi o, kane tete 400 million yɛbɛ present ɛwɔ ɔbrɛ yi so. Bisa sɛ deɛ nti na yɛbɛ present sika no. Yoo. Adehyema ama sɛnea mekaeɛ no, yɛama mo akwaaba ɛba dwumadie no so. Ae, nti no, ɛɛ, ɛnɛ yɛ dwoada yi deɛ, monim sɛ yɛ ɔbrɛ dwumadie. Yɛ adwoada biara no, yɛtena ase, yɛdi dwuma no kama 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 kama, yɛde ɛma mo. Na ɔse deɛ na ɛyɛ no. Oyam yɛ ɔya kafra oh kafra wate yɛbɛkɔ sisi a eh, sɛdeɛ na meka no mepatwɔ meyɛ live okay yo yɛda mo ase ma mo akɔ aba bie mu ɛba nhyira fm so na ɛnɛ yɛ dwoada na yɛ dwoada yi deɛ nyankopɔn naa na yɛda no aseɛ sɛ na wɔtwe no wɔde yɛkɔ ɔsan so ɛde yɛba Sɛdeɛ daa yɛ a metena ase a meka no, dwumadie wei ɛyɛ adesua. Sɛ wohwɛ na wo koraa no emu afutuo ɛnhia wo a, wotumi de tu wo ba fo, wotumi de to sɛbi wo nua bi fo na aboa yɛn nam a yɛkɔ bɛ yɛn mpɛ afutuo ho. Yɛn nyinaa sɔhwɛ nso mpaeɛ ho da. Nti nyɛ nea obi pɛ ne sɛ asɛm bɛto no na ɔde abɛtena afidie yi so sɛ wɔbɛka yɛmmɛtie, daabi. Na nea ɛpam no no, sɛ wo na ɛpam wo anka wo nso nka woaduru ha. Na ɛnɛ yɛ dwoada, metena mu de ama m'adeɛ nyinaa Queen Eleanor the first, Mama Efe ama no. Mɔmi, wo mma yɛafe wo, baabi biara wɔ biara no, yɛkyerɛ wo kwan soronko so, ɔsoro asomdwoeɛ nka wo. Ɛnkyɛ Mama bɛba abɛka yɛn nsa na yɛatoa dwumadie no so kama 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 sɛdeɛ daa yɛyɛ no no. Ɛnɛ mewɔ nkɔmmɔ mmienu mmiɛnsa a mɛdie. Sɛ Nyame ba ba mu a, bɛyɛ mmiɛnsa, nkɔmmɔ mmiɛnsa ɛnɛ mɛdie. Na ɛnɛ mewɔ sika kɛseɛ bi nso a yɛbɛ presente. Ɛyɛ ɔbra team yi nyinaa, yɛne yɛn management, yɛbɛ presente sika no. Sika no so yie. Titaa mu kutwuu. Wobɛbisa sɛ sika no ɛfiri he? Wobɛhunu baabi ɛfire. Ɛnyɛ wo sika. Na baabi a sika no fire no ano ɔdene. Ɛyɛ 40,000 Ghana cedis. Tete sika 400 million. Hwan na ɛde sika no ma no? Na sika no nso firi hwan hɔ? Ɛyɛ dwumadie wei a Ɔbra gets results. Yɛyɛ game changers sɛdeɛ da biara Mama Efe tena ase a wɔka no. Asɛm bi a ɛba afidie yi so biara no, yɛka ma ɛde asomdwoeɛ ba. 40,000 kane tete 400 million abɛka yɛn nsa a ɛnnɛ yɛrepresente. Dwumadie yi na ɛde saa sika no baeɛ. Titaa mu kutwuu, mate ho nte ho kakra na ɛde akyɛ wobɛhunu baabi a sika no ɛfire. Me din de Ɔbaa Dwoa na mɛkɔ me nkɔmmɔ a ɛdi kan tɛw. Na ababaa bi wɔ ha, nyɛ asɛm ketewa. Akua Lizzy firi Gyakobu tɔnn na waduru ha sɛdeɛ ɛyɛ a na meka no. Nea ɛpam no no, ebi mpam wo a nka waduru ha. Akua, na ɛte sɛn? Wo ho yɛ? Nea wofire te sɛn? Ano amoamoa ho yi. Hmm, tena ase yie ma me wate. Akua awia yi. Mepakyɛw awie deɛ bɔkɔɔ. Mepakyɛw na mekɔ sukuu. Na megyina form 2 JHS 2. Mepakyɛw school time no ɛna ɛyɛ Shadrach ɛna ɔse ɔne me bɛtena. Ampa ɔne me tenae. Bɛyɛ sɛ 3 months akyi no ɛna mefaa afuro. Me meka kyerɛɛ no mmom wampopo ne ti. Ah, wo so wokɔ school no ɛna Shadrach ne hu sɛ ɔne wobɛtena. Na yɛ school bɛn? RC deɛ primary anaa junior high? Na wogyina sɛn? Na wogyina form 2. Ɛna Shadrach ne hu wɔ na ɔso ɔne wobɛtena. Okay. Ɔso ɔne wobɛtena ɔkaa ne sɛn? Mepakyɛ o, ɔse ɔbɛboa me wɔ me school hwɛ mu. Mepakyɛ o, nti bɛyɛ sɛ 3 months time no ɛna mefaa fie. Ah, hey, Awurade Nyankopɔn. Na obi obi bɛboa wo school hwɛ mu a, na afuro fa no nso kɔfa ahene. Ɔso ɔbɛboa wo school hwɛ mu. Mepakyɛ o, nti wɔn bɛma me mogya mmiɛnsa. Mepakyɛ mogyasɛm no, ɔno ankasa mu maa me baako, ɛna mbla baako twee baako nso. Ɔmaa wo baako sɛ sɛn? Ɔbɔɔ mogya baako maa me. Ɛyɛ bɛrima ɔte ha yi? Mepakyɛ ae. Ɛna me bra baako nso ɛbɛtwee bi maa me na n'adamfo. Maame kasa. N'adamfo nso ɛbɛtwee baako maa me na ɛyɛ mmiɛnsa. Mepakyɛ nti 3 days time no ɛna ɔmo yii me. Ɔmo yii me no bill no baa 300 cedis. Bill no baa 300 cedis no. Wɔse obetua ne sika yi 200 cedis ɛmaa me maame ɛkɔbɔɔ bese 100 cedis ɛbɛsɔɔ so ɛbɛkyiae ɛne yii me firii hɔ nom. Nti yɛyii me firii hɔ nom no maa na ho ankɔ ne hɔ nom wɔ Aptonua hɔ nti na yɛwɔ me maame hɔ wɔ Bɛhenase. Ɛdeɛn na ɛyɛɛ wo a wɔgyee wo too hospital? Mepaakyɛw o, na menyem no, menyaa 5 months na menkɔɔ hospital da. Nti Ɛwɔ hɔnom a na asɛ m'ani so kyiri me na m'akoma kɔ ntɛmntɛm, menante ketewa bi a na mabrɛ. Nti yɛyii me no ɛna yɛkɔɔ me maame hɔnom wɔ Bɛhenase. Nti yɛkɔɔɛ no na ɛdan a me me ne no wɔ mu na ɔwɔ 300 cedis wɔ saa ɛdan no mu. Ɛna mebisaa no sɛ. Na Black West wo se wonni sika yɛ dɛn ɛwɔ wo ho na esi dɛn na saa sika wei yɛ dɛn ɛwɔ dɛn na ɔka kyerɛ me sɛ sɛ bɛrima deɛ wofa ɔbaa na sɛ ka bi baa ɛni kwan sɛ bɛrima no nko ara na wotua ɔbaa no abusua etua bi na wo bɛrima no nso ayɛ dɛn woatua bi. Ah, bɛrima bɛrima na ɛka saa. Mepa kyan. Na wɔbɛpa wo na w'abusuafoɔ gyina bankum a na wɔn gyina nifa. Nti yɛn nyinaa. Woammisa no saa? Mpakyɛ dɛ. Toa so. Mepakyɛ nti yɛn nyinaa na yɛwɔ bɛhena so hɔ no mu. Na afei yaresɛm no kɔ a na ɛkɔ soro. Mɛkɔ hospital bi wɔn si mogya na wɔn akyerɛ mogya duru ama me na yɛakɔ akɔtɔ. Ɛnam so ma maame ɛde me tuu kwan. Nti akwantuo mu na wɔn yɛɛ sɛ ɛne nka bɛyɛ a mema mɛtena ɛhɔ nom. Ɛna wɔn ankasa yɛɛ sɛ akɔmfofie deɛ. Wo akwasi yi, woyɛ sɛ akɔmfofo yi deɛ, wo maame yɛ de ɛnkɔ. Nti yɛ asɔre fie deɛ a, kɔ bɛma kɔ akɔkyerɛ. Hwan, akɔmfo fie no yɛ hene? Mepaakyɛw, sɛ bosom. Na hwan na ne nka ɛde wo kɔ akɔmfo fie? Mepaakyɛw o, sɛ me nyinsɛn mu no a, yareɛ saa no, ɛmaa maame mo ɛyɛ de ɛfaa ho. Ɛfaa ho. Wɔn faa ho yɛɛ dɛn? Mpakyɛ wɔn faa ho sɛ ebi a ɛyɛ hospital yale anaa sɛ ebi a honhom mu deɛ yɛ dɛ ɛfra. Nti yɛfa maame mo faa ho no na kyerɛ sɛ deɛ ebetwa ne sɛ ebi a mɛtra akɔ mo fie anaa sɛ nakaba asɔre fie. Ɛna waa Shadrack yi a ɛna ɔyɛɛ sɛ akɔmfo fie deɛ ɔnyɛ dɛ o maame ntra. Ɛna maame sɛ ɛna saa deɛ a nakaba ni wɔ adowa ɛhɔ nom na me sister ɛyɛ dɛ. Ɛwɔ. Nti ɛneɛ saa deɛ a, me, menkɔ ɛhɔ nom na sɔfo no nyɛ dɛn, ɛnhwɛ me. Ɛne yɛkɔeɛ. Nti sika no a na sɔfo no regyeɛ no, wo Shadrach wotuaa bi, me maame tuaa bi, nneɛma a na wɔregyeɛ no, wotuaa bi, ɛma maame yɛɛ dɛn, ɛtuaa bi. Nti nyinsɛn no mu hɔ nom no a na mewɔ hɔ nom no, week no wɔbɛhwɛ me a, wɔma me sika 50 cedis, aboro so a na 70 cedis. Wɔama me sika sɛ bi akua 100 cedis gye na fa tɔ akwadaa no ho Biribi mpo ɛyɛ dɛn ɛfa to o. Nti me sister mu didi a. Wowɔ wɔ asɔre fie hɔ? Mepaakyɛw awɔ kaa me na wɔn de me baa St Peters Jakubu ɛna me bɛ woo yɛ. Wɔama me sika sɛ ebi akua agye na fa totɔ ho nneɛma nti me sister mo ma me aduane di. Nti saa chop money na ɔde bɛma me week 70 cedis no na me ankasa me de atotɔ me ho nneɛma. Nti metɔɔ nneɛma no biara kaa kakra bi a na wɔn gye no hospital hɔ no deɛ yɛde kɔ akɔwo. Paapa, Ɛwɔ mepakyɛw hɔnom. phone no dum no ma me wate. Na asɛm no a yɛka no ɛyɛ aniberesɛm. Ɛkaa deɛ wɔn de wɔn bɛgye no hospital hɔ no, ɛno nko ara na mefiriiɛ. Ɛkɔsii hundred cedis, megyeeɛ no, ɛndi week ɛna ɛde bɔɔ me soɔ ɛna meyɛɛ dɛ, mekɔwoeɛ. Nti mewo wieeɛ no, na nnipa no refrɛ me yɛ dɛ, ɛda a meka na wankasa wo maa me hundred cedis no, ɛdeɛ nnipa ayɛ deɛ na wayɛ dɛ, na wayɛ. Ɛna wɔmaa me hundred cedis na megye yɛɛ dɛ sɛndee nnipa korɔ no. Nti, Na wankasa wadi mfie sɛn? Mpakyɛ mewɔ 18 years. Wowɔ sɛn? 18 years. Nti Shadrack bɛpɛ wo na wɔ mfie sɛn? Mepaakyɛ o, na mekɔ 16 years. Na wosua na wafa bɛrima da? Ka nokorɛ. Akua Lizzy. Shadrack hu wo na wofa bɛrima da? Ɛna ɔtumi see wo pɛ na wote aseɛ sɛ wo ne ne bɛtena. Hwɛ nsɛm a wokeka. Mm. Ɛna ɛyɛɛ dɛn toa so? Manti awoɔ no mu no a mewo wieeɛ no, ɔbaatan a menwoo da na dee ɔma me ten cedis, ɛɛtɔ pampers, ɛɛtɔ samina, ɛnoa bi na mede yɛ chop money, ɛnoa bi nso na anummerɛ woba a woba abɛdi Mede noa aduane a wobaa bɛyɛ dɛ. Ah, Wobaa bɛdi wonoa aduane sɛ wo kunu no hɔ. Mo yɛ awadeɛ mo ano yɛ fɛ. Hwɛ ne fɛ. Ɛno bi na. Wonoa aduane si eh, Shadrach hɔ. Awurade Nyankopɔn. Wobɛyɛ dɛ wobaa bɛdi. Mpo mewo yɛ no. Nana wo maame wɔ yi. Mpaakyɛ na me ne maame nyinaa na wɔbɛhena so. Enti wo maame fie hɔ na wonoa aduane. Na Shadrach aba fie hɔ abɛdi. Ɔba n'ase fie. Ma mpakyɛ sɛ na ɔda saa dan no a na menyem no na me ne no wɔ mu no. Ɛwɔ wo maame fie. Mpakyɛ. Enti wo ne ne da mu nyinaa na wo maame nso wɔ hɔ. Mpakyɛ. Akɔso akontɔ. Ei, na abɛyɛ saa. Mɛba wo so. Ah, mɛba wo so. Sɛ ɔnim sɛ akwadaa no sua. Ah, anaa ne mfie no ɔboa. Pakyɛ noa no. Noa no no. Mo ba na ɛyɔ. Mepaakyɛw o, mpo mewo wieɛ no week no a mede me ho kɔ akɔkyerɛ no. Week no wamma me sika sɛ mfa me ho nkɔkyerɛ. Week no so ma no dii 2 days na me maame kasae saa ansa na wɔma me 100 cedis sɛ memfa mfa kaa mfa me ho mmra mmɛkyerɛ. Mpo ɛno yɛkɔɔeɛ no mewo no wɔtee m'ase. Nti nnuru a wɔsan de maa me wɔ hospital hɔ nom no, me maame na ɛsan maa me sika ɛna mede totɔɔ nnuro no a wɔkyerɛ maa me no ɛyɛ dɛ ebien no mpo manyɛ dɛ mantɔ ne nyinaa nwie. Nti na de wɔma me ha ɛyi 10 cedis no ɛna boys na wɔne wɔn yɛ adwuma na mede kɔtoo wɔn anim ɛsɛ ɔbaatan ma wo foforɔ ne de bia 10 cedis deɛ ɛyɛ dɛ esua nti besrɛ no ayɛ a ɔnyɛ dɛ ɔmfa sika no bi nyɛ dɛ ɛnka ho. Nti boys no ɛyi boys ne Shadrack ne nyinaa baa yɛ fie hɔ nom ɛne maame nyinaa ɛne yɛn nyinaa yɛtena ase wɔ hɔ nom. Nti ɛdi fiti that day na wɔn tena ase wɔn kaa saa asɛm ade kyeeɛ no ne firi hɔ ɔma me 20 cedis ɛde na ɛtɔ pampers, ɛtɔ samina, ɛyɛ biribi a ɔma me sika sɛ menyɛ dɛ mfa ntɔ samina nyɛ dɛ emu hɔ nom. Nti mene nso emu hɔ nom no ɛna ɔno ankasa phone na wonya kɔ a na metumi peke. Nti dei no wɔni hɔ na wonya kɔ na mpeke mpeke ɛna yɛ ɔno no nua panyin deɛ n'akyiri ma mmienu ɛne Shadrack no ɛna mpeke yɛ ɛna ɔse akua nie ɛna mese bra mepa akyerɛ ɛna ɔse wo maame wɔ yi ɛna mese bra mpa akyerɛ ɔwɔ ha o ɛna ɔse fama no mede phone no kɔma maame a asɛm a Shadrack ne bra Richard ne ka kyerɛ maame sɛ ae maame woyɛ ɔbaatan bɔne adɛn nti na ɛɛ Akwasi asɛ wo bɛ school na wagye akwadaa no afidie awie na wagye sika 1,000 cedis no ato so awie na wowie yɛ a wɔngye woyɛ dɛ wo ba woyɛ ɔbaatan bɔne wonyɛ ɔbaatan bɔne anka wobɛgye wo ba yɛ dɛ afiri Akwasi ne nsam na ae ɔne ɔno no ne ɔmaame mo ɛne wɔn nua ne nuanom nyinaa na agye ne ho ɛsɛ me maame ɛmpam Shadrack ne ɛnyɛ dɛ ɛma ne nkɔ. Ɛna maame se ɔno deɛ ɔnyɛ dɛ ɔmpam nnipa yɛ dɛ ɛsaa. Ɛna ɛɛ maame de kɔtoo maame baako anim na maame no ka kyerɛɛ maame ɛɛ konto yi sɛ wɔnya abɔtrɛ nyɛ dɛ ansa. Nti emu hɔnom na na saa Shadrack no nso na wayɛ dɛ wafa ne ho adwene ayɛ dɛ. Nti dɛ ntɔkwa ketewa bi na esii me ne ne ntam. Ntɔkwa no koraa na ɛyɛ bulb ɛho wokɔ wokɔ night nti wobaeɛ na meka kyerɛ wo sɛ ɛyi Shadrack bulb no a me ne akwadaa no ɛda mu no ayɛ dɛ ahye nti ma me sika nyɛ dɛ nkɔtɔ bi mmra mmɛhyɛ mu. Na that day no wama me sika sɛ mɛnoa ɛmo ɛfa mu wɔ awia no wokɔ night ɛbaeɛ no ɔno ankasa no kɔdii ne dwa baeɛ ɛna meyɛɛ dɛ mɛnoaeɛ. Nti menoa wieɛ na metee bi maa me bla a yɛne me bla nyinaa na ɛte fie me bla ba baako ɛna metee bi maa me nua Kwasi. Mpo menoa aduane na sɛ mema mehu nipa bi bi adi a na woyɛ dɛ na ɔbu afu wohyɛ dɛ wobɛyɛ dɛ wobɛkasa saa. Nti aduane mewie a metee bi maa nkwadaa na meyɛɛ dɛ mede deɛ aka yɛɛ dɛ ɛbɛsii hɔ. Nti daa dɛ me maame wɔ fufuo ɛna mekɔdi me maame aduane no bi. Wonte aseɛ sɛ makɔ ɛyi me ma noa aduane na mayɛ dɛ makɔ akɔdi me me maame ayɛ dɛ aduane no a wanoa no. Ɛna mese pam no otwa no ɛɛ bɔɔbo no ɛna ɛyɛ dɛ ehia mentumi nfa saa koraa sɛ 4 months no nyɛ dɛ ɛnhyɛ esum mu nti ma me sika mfa nkɔtɔ bɔɔbo no bi. Ɛno mekae mama mpaakye o menka ndaadaa o ɛyɛ abufuo ɛma akɔ ɛyi Shadrack yi de me kɔgyina abɔnten Wɔpue kɔ abɔnten o, kɔ boys no a wɔne wɔn yɛ adwuma hɔ nom. Ɛma mekɔɔ hɔ nom sɛ daabi, that day ɔno nso yɛ dɛ ɛsɛ ɛkɔ 90 anummerɛ no. Nti megyaa no ma no kɔ nso a, me nso menyɛ sika foforɔ nyɛ dɛ, ɛnkɔtɔ bɔɔbo no nyɛ dɛ, ɛmfa ma mehyɛ mu. Ma ɛna mekɔɔ hɔ nom sɛ mekɔ akɔgye sika na akɔ akɔtɔ bɔɔbo no. Shadrack dii m'atam papa. Ae. Na dɛ bɔɔbo boa bɔɔbo ne boɔ yɛ sɛn? Mepaakyɛw that time koraa na yɛtɔ no 8 cedis. Bɔɔbo no bɔɔbo kɛse anaa ketewa? Mepaakyɛw ketewa. 8 cedis. Mepaakyɛw ae. Kɔ ne kɔhwɛ kurom mmaa papa. Ti na wo ne wo ba da sum mu. Mepaakyɛw wɔma me ne me ba da sum mu ɛma ade kyee. Oh. Wɔne me kasa baako a kɔ ne kɔhwɛ kurom mmaa papafoɔ abuo oh. Yalefoɔ baa. Ɛnso wo ba bɛfa me na menyɛ dɛ na menyɛ yalefoɔ ma asɛm baako ɔkaeɛ kora ɛyi. Ɛka yɛn koraa ɛsan yɛ me ya sɛ ɔka kyerɛ me sɛ me meyɛ gyalefoɔ nti wɔnyɛ dɛ wɔntumi nyɛ dɛ ɛne me ntena biem. Oh! Ɛma bayi na Shadrack na ɛkaa saa. Shadrack no ma me nka ndaadaa na me nso mentwa ntorɔ nyɛ dɛ ɛnto me nua bi so da ma ntorɔ metwa ato ne so na ma ayɛ dɛ. A wɔso wo yadeɛ no na woyɛ yadefoɔ ampa. Ma menim sɛ menyim no a yareɛ no startee Ɛyɛɛ woɔ no. Ɔno ka kyerɛ me sɛ me meyɛ yarefoɔ nti ɔnyɛ dɛ ɔntumi ɛne me ntena bio. Ɔka nsa kyerɛ ma ɛndɛ mampa ba bayerɛ a wɔkɔtɔɔ Jakobu ɛbɛgu hɔ nom bayerɛ no ɔno ara mu sa bɛwia bayerɛ no anadwo. Maame maame nie, me m'ani fa bɛhwɛɛ bayerɛ no wɔ dan me da mu. Akwasi adu no bɛsesaa bayerɛ no ne samina nye ne sika na mede tɔeɛ no. Ma bɛtwee bayerɛ no ne samina no nyinaa yɛ dɛn ɛde kɔ anadwo. Mpo ɛno koraa deɛ ntɔ nkyɛn nti ɔkɔ akyire no na ɔma ne ne ba no ɛne week biara sɛ fi. Bayerɛ a wɔmaa wo sika tɔeɛ. Mpakyɛ ɔno amu na kɔ gya kum na ɔkɔtɔ bɛgu hɔ no mu. Sɛ mo noa na nka mo ni no nkakra nkakra. Mepakyɛ ɔbɛsesa bayerɛ no yɛ dɛn ɛkɔ anadwo ɛyi ofa bi. Sɛdeɛ nti na ɔbɛsesa yɛ. Ma mpakyɛ menim ofa na ne esi dan mu ɔnom a ɔde bɔ nnwom nkakra nkakra ne nyɛ ɔbɛyɛ saa. Ɛdeɛ na ɔde bɔ nnwom. Afidie ofa nketewa no bi no. Afidie nketewa no yɛde si dan mu no. Mm. Mpakyɛ no bi. Ɛna ɔsɛ fɛ no sɛ no. Ofa. Ofa. Wufa. Mm, wufa. Gyae su no. Yi tissue no bi fafa pepe w'ani suo wate. Akua Lizzy. Oh, abaya kafra wate. Ka w'asɛm yɛtie o. Ma mpakyɛ bayerɛ ne samina no kora deɛ mia ne sɛ woama me taase kora sɛ mfa ntɔ samina ɛmfa nsi akora ketewa ne nneɛma me me maame kɔ bɛɛdee no aba no wɔde bi ama me sɛ mfa tɔ aduane ndi na akora ketewa wie mama akora afe no wɔnyɛ 2 years mpo afe buro nyɛ yi mpo aka ma wo ne bi kura no fuo ne hunu ɛbɛ bɛhyɛ akora no ka sɛ maadwoa ɛte sɛ mpo na ka ma akora ɛmɔ wanka po mpo gye na no wadi ma wọn na de maadwoa no wo ma mpakyɛ ne ba no ne ba no de maadwoa mpakyɛ mepakyɛ ɛyi mede ne to ɔno a ne papa ne papa na Christmas no ɔbla akora no ɛyɛ dɛ ɛmɔ wɔde 100 cedis ba ba te sɛ 3 weeks ansa na sika foforɔ yɛ dɛ ansa aba bie mu mekɔ kaa no ɔma no mefrɛ no koraa sɛ ɔmmerɛ akora ne sika ma ɔno ɔmo mpeke kɔɔ no na ɔma ne yere na apeke kɔɔ no. Ne yere waware. Ma menka ndaadaa o na wɔsɛ di matam wɔ fon so ma deɛ ɛyɛ mmea ne sɛ na wɔtwe mmienu ɛyi wokua dɛ bɛnɛ na wɔtwe mmienu maame mu nua baako wɔwu ɛna wɔn yɛ dɛ wɔn kɔ ɛyi one week ɛna maame ɛfrɛ me sɛ akora akora ne ho ayɛ dɛ ayɛ hye ɛna me se ɔpapa koraa nso wayɛ dɛ wablɔke me sister line na meyɛ dɛ mede frɛ no ɔno nhyɛ drake no ablɔke me me line na meyɛ dɛ mede frɛ no nti mefrɛ na menyɛ dɛ menya no. Adeɛ bɔne na ade ayɛ Shadrack. Mapakyɛ menim bɔne korɔ nti ah. na kɔbɛtee ni baako wɔne me sister yɛ adamfoɔ na wabɛyɛ fie hɔ no mu ɛna me se nanaba mesrɛ wo fa phone yɛ dɛ ɛma me na mba no yɛ dɛ ɛyare na mefrɛ Shadrack pɛ sɛ menya 100 cedis bi ade ayɛ dɛ ama ne maame na ɔde atɔ aduro ayɛ dɛ ama akora no a ma menka ndaadaa kɔbɛtini ne wɔ bi me sister ɛyɛ me danseni kɔbɛtini nso yɛ dɛ ɛyɛ me danseni ɔno gay bi na pekee kɔɔ no ɔno bisaa me sɛ ɛyɛ me hwan ya ɛna me sɛ o me mehwɛ Akwasi Adu meka saa na ebi a ɔyɛ dɛ obehu no ɛna wa sɛ Akwasi Adu ayɛ dɛ wada ɛna me sɛ wanka nkyɛn sɛ ne ba no maame na ayɛ dɛ afrɛ no Ma mekaa saa girl no sɛ ne kunu de sɛ wɔyɛ dɛ wɔngye phone no na wɔde ma akasa ɛna mesrɛ no wɔnka kyerɛ sɛ mese ne ba no yare nti mesrɛ no wɔnyɛ dɛ wɔnsa de bi sika ma girl no gyina phone so ka kyerɛ me sɛ ne kunu no bɛyɛ sɛ 2 weeks nie koraa wɔnkɔ adwuma da nti wɔnni sika na sɛ ne kunu no koraa wɔ sika no a ɔno no abaayewa no ɔmma ne kunu no ɛmfa sika no yɛ dɛn ɛmmlɛ ɔbaa no a wawale no mepa kyɛe ɔma ne fa sika no yɛ dɛn ɛmmlɛ me ba no ma menka ndaadaa wo da nti bɛyɛ sɛ nine mu hɔ that day no kua da na bɛyɛ sɛ 9 me kora de ne makɔ akɔda meda hɔ a me sister frɛ me sɛ Akua sɔre na maadwoa papa yɛ dɛn aba ha no sɛ yi ma mesɔre firi kɛtɛ so a mebɛgyina ne mu hɔ a asɛm a Shadrack reka sɛ manka hyɛ neɛ woayɛ manka oh. ma ma menka dɛ me sister wayɛ dɛn girl no nhyɛ neɛ mema yɛ wanka wɔnhyɛ neɛ mema yɛ dɛn mayɛ me menka daadaa ma na wayɛ dɛn wote wɔ mi hu sɛ wayɛ biribi ebi ayare a meyare na mafɔn no na woso anaa ma mpakyɛ menso bebree deɛ ɛnso me meyɛ serem deɛ w'anim deɛ w'anim yɛ. Na mekura me wedeɛ kakra. Fa adeɛ bi da w'akyi, sɔre gyina hɔ na yɛnhwɛ adeɛ. Ee abusuafoɔ, ewiase mu nsɛm dɔɔso oo. Wiase mu nsɛm dɔɔso. Bi abaayewa fɛfɛɛfɛ, hwɛ n'ani ama. Awurade Nyankopɔn, ɛnyɛ yadeɛ a. Hwɛ n'ani ama, bra Facebook sesiɛ. Bɛhwɛ aba akwara 18 year old lady. Oh, ɛnyɛ lady, girl. 18 year old girl. Na bɛrima abɛfa no keteketeketekete wosua mpo. Na n'awoɔ afɛdie kɔ wie akyire no, deɛ bɛrima no de yɛ no, kwadaa yi su ɛkasa nyina yɛ su. Ɔkasa nyina yɛ su. Na wo so kyɛɛ sei. Wɔn na wasɔre agyina hɔ no nti bra nhyira 104.5 bra sesiɛ na ɛbɛhwɛ Akua Lizzy. She's a beautiful girl. Ah, da w'akyi na menhwɛ adeɛ. Ah, adeɛ bi da w'akyi gye sɛ wofa. Fa wo nsa fa. Woda w'akyi nya na atenetene w'apom. Wate? Ah, yɛ, ɛbɛboa wo. Da w'akyi. Oh, ne ho ɔfɛ. Ah, Akua, kafra tena ase. Menha wo bebree. Wo ho mfa wo. Ee, wiase. Wiase mu nsɛm. Mm. Ma wɔne girl no baa hɔ nom a wɔama akwasi aduru no koraa nka so akwasi aduru no bɛkasa no na wapia akwasi no asi nkyɛn wɔse maame wo na wose di asɛm no ɛna mese ho mese akora no yɛ dɛ ɛyare nti wɔyɛ dɛ wɔmbrɛ me sika na girl no asa aka si so wɔ hɔ sɛ wɔka kyerɛ me sɛ ne kunu kura wɔ sika a kɔnyɛ dɛ kɔma ne mfa sika no yɛ dɛ ɛmbrɛ akora no ma dade no kanya me sister no wɔ hɔ no ma kagya no kɔ ɔbɛpono me kɔe abla kɔsi no wɔ hɔ no ma ɔno nso antumi aka asɛm bi anyɛ dɛn ankyerɛ girl no oh afei deɛ girl no wie yɛ a asɛm a ɔka kyerɛ me ne sɛ an ɔno kora no ne mantaafoɔ no ne papa ɛna asɛnde no 50 cedi so ɔmfa ntɔ mpaboa ma ne Enti ma no wohwɛ asɛm no ne korakora ne sɛn? Dɛn nti na ɛmaa wode asɛm no baa? Mepakyɛw, deɛ nti a ɛma mede baeɛ ne sɛ, wɔnhwɛ akwadaa no. Afei koraa me wɔfa mo frɛ no Akwadaa no kyerɛ wanya mu. mfie sɛn? Mpakyɛw 2 years. Akwadaa no anya 2 years. Mpakyɛw. Me wɔfa mo frɛ no akyerɛ yi a 2 months yɛ mu. Ɛyi. Wanya 2 years New year pɛpɛɛpɛ no. anaa wɔboro? Mepakyɛw wanya two ɛyi 2 years afei na ɔkɔ 3 months aka ho. Ɛna da bɛn na wonya 18 years no? Mepakyɛw, me me nya no first January ɛna mba no nya 2 years 24th January. Wo yɛ first January born. Ti first January a na anya 18. Ahyɛn. Busuafoɔ mo mmiɛnsa sɛ ne yɛnhwɛ berɛ a ɔfaa nyinsɛn ne mfie a na wadie. Sɛ 2 years koraa no, yɛte firi 18 mu aka sɛ aka 16. Ɔbaa nso nyem 9 months ɛkɔ afe. Ɔnyem 9 months. Enti yɛ yɛ yɛmfa no sɛ yɛnte afe koraa ɛmfiri 16 mu aka sɛ ka 15. Ɛna ɔne ne nante kakra nso ansa na nyinsɛn no bɛte wotumi sɛ 15 naa mu ɛna Shadrach no ohuu wɔ 15 years na bɛrima afa wo da Mpakyɛw ka nokorɛ. Ma mpakyɛw daabi. Shadrach hu na ayɛ virgin. Ma mpakyɛw wobi sɛ ɔno amu ɔba. Akua Lizzy. Ma. Shadrach memo akɔ aba. Ɛnɛ woanhwɛ yie a gyatabuo no wobɛsa akɔ mu. Shadrach, Meshach, Abednego. Sɛ ɔkae sɛ yɛde wɔn kɔtoo gyata fononoo mu. Ɛma ɛyɛɛ dɛn? Toa so. Ɛyɛɛ dɛn? Sɛ ɔkɔ asɔre kakra. O sɛ Shadrach, wa wo nte wo din ase. Shadrach, Meshach, Abednego. Yɛde wɔn kɔtoo gyata fononoo mu no ɛyɛ dɛn? Gyata no antumi anwe wɔn mu. Wɔn abrabɔ pa nti, wɔn mpaebɔ nti, gyata no anwe wɔn mo. Bɛn wo deɛ mɛma gyata no awe wo nɛ. Wohwɛ m'anim. Wofa akwadaa yi na ɔyɛ virgin. Pacha. Oh, Shadrach. Oh. Na wonim sɛ ɔfaa no na osua. Mɔmi pacha wo mu asɛm ka. Ah, me na mebisa w'asɛm no. Wohu no sɛ na osua. Wadi mfie sɛn? Pacho mo 23. Nso sa. Ei, Awurade Nyankopɔn. Wohu akwadaa yi wɔ ɛbaa ne sɛn? Ma yɛ me ntie wo. Mepacho mepacho yɛ bɔkɔ. Na na mo kuma sɛ esua adwuma. Na mo ɛyi na mo Kumasi na mesua adwuma wɔ ɛyi Makura hanom a. Mhm. Mazi. Nti mebaa me maame hɔ yɛ dɛ ɛba ɛbɛsra no. Ɛna baeɛ na sɛ yɛ dɛ nkwadaa bɔne sɛm yi a ɛna ba sɛ bia mede hu no. Mo mehu no nso mehu no mehu no sɛ ɛɛ mepɛ sɛ me ne no yɛ dɛ ɛtena. Nti ɛyɛɛ saa no ɛyɛɛ saa na mese daabi. Ɔno baa me nkyɛn na meka kyerɛ no sɛ mentumi ne wo nyɛ dɛ ntena berɛ a wo parents nyɛ dɛ ɛnnim ɛnnim mu biribi. Nti ɛma ɛyɛɛ saa na ɛka sɛ ɔka kyerɛ me sɛ ne mɔmi wɔ hɔ ana ɔdi m'akyi nyina na me me ba ne maame wɔ me bɛtu ne maame anim. Na ne maame ka kyerɛ me sɛ wɔn mu deɛ wɔni problem but sɛ ne papa te aseɛ deɛ a ɛɛ wɔn mu deɛ ɛdeɛ wɔsom. Nti eh, mehyɛ da. Akwadaa maame na ɛkaa saa. 15 years no. Me nyina anim ɛni ɛni ntoro. Maame na ntumi anka nkyɛw sɛ krakye me ba ne sua. Wansua mpatwe daabi. Maame na anka maame na abɛyɛ saa. Mepaakyɛw ɔbaa me hɔ akwadaa no a ɛna ɛyɛ akwadaa bɔne sɛm wɔde bɛtoo m'anim na meka kyerɛ ne sɛ deɛ ne papa ne si tie no nti me akwadaa no so osua A wo ne akwadaa no bɛtena ne papa nhum bie deɛ mm. ne papa ne ni hɔ a mo nti sɛ wobɛtumi de akɔ ne papa no hɔ ɛna ɔno ara na ɛdi mpanyin nsɛm yɛkɔbɔ kooko a mhm. na kyɛ sɛ wɔdwane yɛkɔbɔ kooko na ɛhɔ ne akwadaa no ase ne mo ntwe mm. ne wɔdwane ne wɔkɔ mɛfrɛ no saa akwadaa yi ma na ɔkɔhyɛ Shadrach no hɔ nti ɔpapa ɛyɛ saa ma ɔpapa mekɔ me ne hyiafo na bisa ne sɛ abɛɛmaa bi aba so ɔso ɔne ɔba no bɛtena me dɛ wo na awo ɔba no nti me mentum fa metumi nka sɛ kyenkyena a wɔnyɛ dɛ wɔmfa no nti wɔbaa hɔ a na wɔama wɔn se bɛrima bi anyɛ dɛ ama no hɔ nti mebusaa me bɛn nsonsonso a busaa bɔyɛ yi a bɔyɛ no nso sɛ ɔkɔ ne papa hɔ mebusaa akɔyɛ nso a wɔ so wɔkɔ no wɔama no amaneɛ Enti deɛ barima no reka no, ɔboa. Meka kyerɛɛ no sɛ, Me deɛ, menni tumi, ɔpapa no na ɛsi Mma woanka ankyerɛ barima no sɛ akwadaa no sua. Ɛno deɛ woanka. Na wo ba no, ne ɔnsua? Mepaakyɛw, ne ɔsua. Sɛ na ayɛ sɛ. Wote so ɔno na wawo meboa? Daabi. Me deɛ, me mu twee. Wo mu twee? Wonya mfie sɛ ansa na wowoɔ? Mepaakyɛw, menya mfie 25. Wo? Ei! Nti Akua Akontɔ. Akɔso Akontɔ. Wonya 20 something na wobɛ 15 years. Bɛrima ɛbɛpɛ no ɔbɛsrɛ no kwan ɛwɔ wo nkyɛn. Ɛna wantumi anka akyerɛ bɛrima no sɛ krakye. Wosi yɛ deɛ mɛma apolisifoɔ akyew me ba no ɔkɔ sukuu. Enti hwɛ no woammɛn no, woantumi ankasa ankyerɛ bɛrima no, ɛna wo so wɔnkɔhu akwadaa ne papa meboa. Nsa wokɔ a wɔno nso ɔyɛ tutu gya agu nti me deɛ me no mentumi nka saa asɛm nkyɛn nti ɔno deɛ wɔnkɔ ne papa wo nti sɛ ne papa Akɔso akontɔ me deɛ question mark ɛwɔ wo ba teteɛ ho question mark because me me ba ah me bɛ kɔ 50 ɔyɛ bɛrima mpo sɛ nka ɔyɛ ɔbaa na at this at that age afei na wabu ne nsa a wahyɛ ase adweedwee na bɛrima aba sɛ wobɛpɛ me ba ka hɔ na no maame akye wato. Ne maame woyɛ ano ɔdwane woyɛ ano ɔdwane ɔdwane nti na mfi so ɔne no hyɛ ansa na bɛrima no yɛ dɛn ɛba me hɔ ɔba no nyɛ ɔbaa ntia awurade nyankopɔn ne papa hɔ ɔmo na nso ankɔ ne papa nti ɔno akwadaa naa ne maa ne ho kwan ɛma bɛrima no ayɛ dɛn ayɛ ne saa na deɛ ɔpɛ no ɔbɛsɛ ɛsɛ woyɛ gu ba no so meboa woyɛ gu maame akua lisi deɛ ɔmaame ka no no ɛyɛ nokorɛ sɛ woa na woayɛ wo nkwadaa bɔnesɛm meboa ɛyɛ nokorɛ wogye tom woa na ayɛ wo nkwadaa bɔnesɛm kyɛ sɛ woaso nti wopɛ bi aka ahwɛ meboa wopɛ bi aka ahwɛ Shadrack toa so na sɛ wo no yɛma wo kwan mo mene ne ɛte mu hɔnom no ana mene ne ɛte mu mu hɔnom na ɔno amu baa me kyɛn ka sɛ yɛnkɔ ɛɛ wo fada hɔ ana da da numere biara na mene no kɔ ne papa na papa ka sɛ ɔno mu deɛ ɛyɛ dɛ wagye atum ɔni problem ne ɛyɛ dɛ ne hia sɛ ɛɛ mɛhwɛ oyi ama no ana yɛ deɛ ɛte bɛfɛ. Ɔpapa nso so wagye atum ɛyɛ awurade nyankopɔn abusuafoɔ ɛnɛ nkɔmɔ a yɛdie die ano ɔdene me so ɔbaa adwa menam menam nɛnɛ mahyia nso wakɔ wo ayi maadwoa mɛboa maadwoa wadi ano ɔdene ano ɔdene ei adwoa baa ɛna 15 years no wokɔ ɔpapa hɔ na ɔpapa so wagye atum na ɔtu wo ho foɔ ɔkaa ne sɛn ɔka kyerɛ me sɛ deɛ asɛ mehwɛ ne yie dɛ hwɛ ne yie ma no yo nti ɛdɛ mene ne ɛyɛ dɛ yɛtete mu ana nyinsɛn yɛ dɛ ɛyɛ dɛ ɛbɛɛ mu nti nyi ɛyɛ dɛ ɔno na ka kyerɛ me sɛ sɛ ofi ɔbaa na ɔka kyerɛ me sɛ. Ɔka kyerɛ me sɛ sɛ bosom yi wanya na yi na mka kyerɛ sɛ ah abira Ɔso wanya ne dɛn? Wanya ne menses ne menses na ama pa ho. Ɛna m sɛ ah na obi a ɛyɛ dɛ wo ne me te no ɛyɛ dɛ wo ba mo ɛyɛ dɛ wo ma wo ma me ka kyerɛ me sɛ yɛnhwɛ yɛn ho yi. Ɛna sɛ wo ba nso mama me ma sika sɛ gye fa kɔyɛ yi. Wonka nokorɛ o. Wo ma ne sika sɛ ɔmfa nkɔyɛ dɛ? Mami wanka kyerɛ sɛ me me ma sika sɛ nka ɛyɛ dɛ me ma sika sɛ nka ɛyɛ dɛ wɔmfa mmɔ ne ho ban sɛ ɛbɛyɛ a tam so kɔ sukuu no ɛyɛ dɛ ama me. Ɔmfa mmɔ ne ho ban nti nka ahobanbɔ no sika no ɔyɛ no dɛn? Pakyɛ se. Pakyɛ ma mente deɛ woka no ase. Sika no ɔde bɔ ne ho ban wɔ kwan bɛɛ so? Wɔde bɔ ne ho ban sɛ bia ka nyinsɛn ɛnyɛ dɛ ɛmma akɔ Sika yɛ tumi de bɔ yɛn ho ban ɛma nyinsɛn ma. Mede ban sɛ nka yɛ dɛ ɛɛ wɔnkɔ wɔ ɛyi paneɛ no bi. Ɔnkɔyɛ family planning. Pakyɛ. Akora 15 years awurade nyankopɔn. Ana. Woma akora no sika woma ne sɛn? Pakyɛ mema no 40 cedis. Na 40 cedis yɛtumi de wɔ paneɛ yɛ family planning. Jakobu hɔ saa na mogyeɛ. Menim deɛ na ɛbɛso. Maame, woba 15 years ɔkɔyɛ family planning. Shadrach. Maame, ɛyɛ nokorɛ Akua Lizzy. Ɔmaa 40 cedis sɛ kɔ kɔyɛ family planning. Shadrach, ka nokorɛ. Wama 40 cedis bi a. Mpakyɛ, mekɔ hɔ nom a, sika ɔde bɛma me no, wamfa ma me sɛ mfa nkɔhyɛ pane bi a, ɔde ma me sɛ mfa meba mfa ntɔ aduane ndi. Shadrach toa so. Asɛm no a yɛka no yɛpɛ mu nokorɛ. Wopatwo wɔ nokorɛ pa na meka no. Nokorɛ nokorɛ na meka no. Patwo wo de mewɔ so nti biribi ani a wɔnya. Ɛɛ mete paa. Patwo nti me me yɛ me ne te me ne te no na meka kyerɛ no sɛ ɛde ne wɔn wɔn ho ban sɛ bɛyɛ nyinsɛn nyɛ de ɛma ana ɔka kyerɛ me sɛ to ɔbaayɛ na mede sika sɛ sika no de ɛma ɛma no nti ɔbɛka kyerɛ me sɛ wɔnyam na ɛmoa me sɛ ah na wei no ade no wanyɛ wanyɛ ɛna ɔka kyerɛ me sɛ wɔn mu deɛ ɔka sɛ wɔn mu wɔn mu sukuu mu wɔn pɛ agyae na wɔn nka no kula wo wokasa wokasa me sɔ wa no kasa ɛna meka kyerɛ no sɛ asɛm a wɔn mu ka kyerɛ me sɛ sukuu mu wɔn pɛ agyae na asisi a ɛyɛ dɛ wei aba Na wɔn wɔn a wɔn a wei hɔ hɔ nom yɛ basaa ti yɛte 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 wɔte no wɔte wɔne wɔte ne maame nyina ne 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 te ne nyina yɛte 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 hɔ ara ti anumle bi na ɛfa sɛ ne yɛ adumada ti mu sɛ wɔasɔre bum wɔsɔre yɛ mi mɔmi mi nim ade korɔ baya mu sɛ ɔyɛ de wɔba bɛyere mi ɔbɛyere mi na ɔde toma wɔakyekyere no nsa na wɔde sekan ɔde wɔ mi ah na wɔde die ni ah sekan ɔde na wɔde die ni wɔatwe sekan ɔde bɛwɔ na mehwɛ sɛ wɔde die ni dabi na mehwɛ dabi am sɛ dabi ɛnyɛ meyɛ na ɛnyɛ ɛnyɛ si na ɔteɛ ɛna ɛ ɛ asɛ deɛ. Maame misa maame misa abaayɛ yi nso wɔka woyi sekan no firi mu wɔtwe sekan de kɔwɔ bɛrima no ɛyɛ kua lize mi owu ohu yɛbɛgya wo ha ah, na mahwɛ yi a na agya wokɔtwe sekan bi hyɛ wo ho sɔre yɛ yi bi kura sekan bi hyɛ wotumi twe sekan bɛrima da hɔ no de sekan ne kɔwɔ no Krakye, wo ne ɔbaa no deɛ hwan na ɛka nokorɛ? Wo so watwe sekan, ɔno nso so ntwe sekan. Mo wo de ne deɛ mo nka sɛ mi so a mi tu anamɔ akɔ. Dabi wo so watwe sekan. Pakyɛ ɛyɛ nokorɛ. Hwan na na ɛwɔ hɔ? Ɛyɛ nokorɛ. Hwan na na ɛwɔ hɔ? Ɛyɛ dɛ mi mu mi wɔ hɔ nom ana ɛyɛ dɛ ɔyi sɔfo bi a ne te bɛn wɔn nyinaa dɛ ɛyɛ dɛ. Ehu sekan na ɔde bɛwɔ no. Wɔn nyinaa ba ɛno deɛ ɛyɛ dɛm ɛna ɛyɛ dɛm ɛna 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 ɛyɛ dɛm ɛna ɛna ɛwɔ ba asɛ ɛyi. Eti eti muhu muhu ase muhu ase ase mo wife no ne asesa. Gya mo wɔfa ase no ma me. Wɔ wɔfa ase no deɛ sɛ ɛde wɔanya mo wɔfa ase no deɛ a mo mi de saa adena ase adena akɔyɛ akɔyɛ spiritual wɔanya mo wɔfa mo wɔfa ase no deɛ a ɛne ɛne me me no de. Ɛna mo sɛ ah na wo deɛ ebi ne ti na yɛ ne so ɛyi sɔfo bi ɛte bɛn. Tɛ ba sa na me suro na me kɔ kɔ bɔ na amaneɛ sɛ mo wife me wɔyɛ me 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 nte ase ti ɔmo na ɔmo mɛ mi na ɔmo bɛboa me. Nti ɔbaeɛ na nampa sɛ ɔbɔ mpaeɛ ɛdɛ ɛmaa no nampa sɛ ɛdɛ ade no ɛdɛ ade no te kɔɔeɛ tɛ te kɔɔeɛ nampa sɛ n'ani baa no so nam sɛ ah tɛ ade ti ade kyɛ nam kyɛkyɛ mu nyinaa kyerɛ no sɛ ade wo na wotwe ɛyi wo na wotwe sekan no wɔatwe sekan ɛti wɔn wie wie kura no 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 wɔ su ɛnam sɛ o ɛɛ ɛma ɛma ne yɛ dɛ ɛnyɛ ɔden asɛm ka kyerɛ sɛ ɛma ne nyɛ ɔden ɛna ɛɛ sɔfo ka kyerɛ sɛ mmemmra mmɛka ho asɛm ɔno ɛyɛ dɛ obetumi ayɛ akɔ yɛ ho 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 mu ayi Ana yɛ dɛ mene nti mene ne tete hɔ ara mene ne tete hɔ mene ne mene ne yɛ dɛ ɛ tete hɔ meyɛ sɔfo no obetumi adi bi a na wontumi nyɛ dɛ ɛhwɛ still ade no kɔ so ana ɛkɔ so. Saa berɛ no ɔnyem. Bàtà ɛn. Na nyinsɛn no wɔ hɔ. Bàtà ne ne wom ɛyi still a ɛyɛ dɛ kɔ so ana ɛyɛ dɛ ɛkɔ so ade kyeɛ nim sɛ ade ate kɔ deɛ no ano sɔfo no bɔ mpae ma ate kɔ deɛ no ano ade kyeɛ mo hu asɛ yɛ dɛ wɔbɔ wura me maame dɛm hɔ. Ɔkɔɛ no na ɛyi wɔ bi na ɛyɛ dɛ ɛyɛ dɛ wɔn bibi ama me snap ne ade da a otumi tu nneɛma na ɔkɔwura nneɛma na ɔkɔyi snap no ɔkɔtu maame nneɛma nyinaa tu agu wie yɛ wie kyerɛ maame baeɛ na ne sika papa ne sisi ayɛ hyɛ na ne ɛyi dɛdɛ mu na sɛ sika na sɛ na na obu sika deɛ ne na eminim ɛna snap ɛyɛ sɛ wɔ migyina hɔ sɛ yɛ migyina hɔ sɛ yɛ migyina hɔ sɛ na ato snap no kama anɔgye a na ɛyɛ dɛ mandɔgye a ɛne nka deɛ ɛyɛ deɛ deɛ bɛba nyɛ owie ewie akyi no owie asa kɔtam sekan ɛna deɛ ɛde akyifo wɔn yɛ no wɔn yere no na ɛde na asase asɔfo no sa akɔ kakyɛ sɔfo no asɔfo no sɛ deɛ ade na akɔ yɛ no deɛ ade na akɔ akɔ yɛ na ɛde akɔ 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 yɛ hu eti ɛde ɛna mo kakyɛ no sɛ deɛ ayɛ no deɛ minim deɛ bɛsi bi minim minim deɛ ɔbɛyɛ mu Ade no ade yɛ ba a ade no ade ade yɛ ba a na sɛ wɔtwetwe nneɛma ɛba a na sɛ wɔtwetwe nneɛma nti menim menim ade. Na wohuu no no ɔnyɛ saa. Me mehu no foforɔ. Mehu no foforɔ no mehu no foforɔ no nte saa. Woyɛ sure? Mom yɛ nokorɛ mehu no foforɔ no deɛ mahu mahu sɛ ɛyɛ dɛ. Ti bere bɛn na saa su no hyɛ aseɛ ɔtwetwe nneɛma ɛto nneɛma bɔ wo ne ade ade no. Mɔmi kekakeka no hyɛ aseɛ bere bɛn? Mɔmi mɛtumi aka sɛ ɛdɛ wɔnyem yɛ no wɔnya bɛyɛ sɛ ɛɛ 2 months no ɛna ɛna ade no startee. Na saa adeɛ no startee. Wɔnyem yɛ no sɛ ade no ka kyerɛ me sɛ ɛyi Ade no ka kyerɛ me sɛ ɛbɛhyɛ no mu a, spirit bɛhyɛ no mu no, ɔka kyerɛ me sɛ ne maame bɛgye no firi baabi. Nti ne maame no bɛgye no no, wamfa ho ase daa nyɛ daa ankɔ. Nti ɔgye ne dehyeɛ. Nti ɔno nso ɔba bɛwa ɔba bɛwo afoɔ ama no n'asa adɔle deɛ a ɛnsi na ɔma ne nwo ne mu mu akyina. Ɛna ehu susuaso nyinaa bɛda so. Mɔmi, ɛka me bɔɔ ɛno ɛnyɛ ka ketewa. Oh, wobɔ ɔka sɛn? Mebɔ ka ɛdi foɔ no nti ɔmo bɔ mogya ma na nti ɛhɔ a ɛhɔ a yɛbɔ mogya ma na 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 spirit no. na atwe na wɔn atwe ama na asa akɔ akɔyɛ yi wɔn mu nyama na ma na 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 atwe te ewi akyi ewi akyi na mekɔ ewi akyi de na mka ti da yɛn deɛ ano de na mema ne yɛkɔ ɛɛ ɔno mu ɔno mu na mo na mka kyɛn sɛ mɔmi ɛɛ deɛ deɛ esi ni o ti na na sɔfo bi yɛ de yɛte bɛn ɛbɛn ɛhɔ fi ahoma no ɛna edi kɔtu anim na ɔka sɛ ɔbɛtumi ahwɛ ana sɛ ɔbɛtumi ahwɛ no kyerɛ ne ma ɛɛ ɛɛ kyerɛ ne maame no akɔ akɔyɛ daa nneɛma no a ɛyɛ dɛ ɛkutia no baabi a ɔde no kɔfaeɛ no sɛ ɔma akɔyɛ ho nneɛma nyinaa biribi ɛdɛ ɛfiri hɔ ansa na akɔrɔ no atumi anya ɛdɛ ɛdɛ nasomdwie mɔmi ɛdɛ nka nka aberante bi na nka kɔfa na nka ohun biribi anka ɔma mi nkɔbɛhwɛ no ho sɛ maame mɛ mɛnyina amada ɛdɛ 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 ne nyinaa medi n'akyi Mefaa ɔfaa na mesa no ɔfaa na mesa no mu nyinaa emu biribiara ɛne sɛ ebi wɔ ha na ɛdɛ ebi wɔ ha na nhyɛ yi ebi yɛ kyerɛ mu mi mi sika na mpa sɛm de ɛyi deɛ ɛdɛ ɛka aberante aberante sɛ mɛntumi nyi mɛntumi nyi sika ɛdɛ a sika bɛyɛ sɛn de firi ho. bɛtumi aka sɛ mɛtumi aka sɛ mehu no foforɔ no mehu no foforɔ no deɛ na mɛdɛ mewɔ bɛ sɛ ɛdɛ 5,000 deɛ na ɛdɛ na mo bi ɛdɛ ɛdam na mesua adwuma no Ti me master ma me twɛ pony abɛyɛ sɛ 20 me master ma me twɛ pony. Na osua di adwuma. Akyɛ na me sua yi liner. Liner ne yɛ dɛ. Liner wɔn a mo yɛ car seat na ade no. Na mo ka ne sɛ. Lining. Lining. Lining eh wɔn mo yɛ car seat. Woyɛ mo sua sɛ deɛ yɛ car mu seat. Seat mpakyɛ ano. Na wosi saa adwuma no yɛfrɛ ne sɛ. Lining. Ei mente da. Ah. Mo hwehwɛ ma me na. Mm. Eti emu hɔ no eti emu hɔ no ti me ne me ɛyɛ dɛ me ne na te me ne ne dɛ na te ti yɛkɔ sɔfo na sɔfo no sɛ ɛyɛ sɛ sɛ yi na yi na ɛda hɔ no sɛ ɔmo akɔ akɔyɛ firi hɔ a akora deɛ ebedi n'akyi saa ti ta the point na asɛ kyerɛ yɛn kɔ yɛ ade ne firi hɔ no ti ana emu hɔ no so sɛ ade ne saa ɛba a na me ne nyinaa na yɛkɔ ne maame hɔ na na me ne te ne maame hɔ na me nyinaa te ne maame hɔ ti na baabi a na mekɔ dwuma na ɛbɛn hɔ ti maame nso mekɔ kan ho wɔ hɔ sɛ ɛbɛyɛ a mɔmi ɛde yie ɛde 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 ɛbɛtu yie. Ti me me ne ne te no me ne ne te na me me ne ne te no ɔbaa na ɔka kyerɛ me sɛ maame no bɛka kyerɛ me sɛ deɛ deɛ ade na akɔyɛ no kyerɛ yɛ dɛ ɔ ɔnya kɔnfo bi ayɛ sɛ dɛ yɛ dɛ yɛn kɔ no wɔn am sɛ mo mi kɔnfo paa deɛ me deɛ me me gyidie nim te bɛsa sɛ yɛn pɛ sɔfo bi a ɔyɛ adeɛ ne yɛn fa na nyɛ dɛ nwura mu. Ɛno deɛ wonhwɛ waka ne nyinaa woka kyerɛ wɔ baa yi abere a wɔwoeɛ no woka kyerɛ no sɛ ɔyɛ yarefoɔ na wompɛ no deɛ wayɛ yi deɛ ɔde ne yɛ dɛn Shadrack ka nokorɛ ma mewɔ dansefoɔ ɔmantam wo ɛmmerɛ wɔne gɛ ayi abaayewa ketewa bi ɔno koraa me koraa mekyɛn no wɔne no baa hɔ no mo akora no sikasɛm ho sɛ yɛi ɛna wɔne gɛ no yɛ de ɛbaa hɔ no mo ɔbɛka kyerɛ me sɛ yɛn yɛ ayalefoɔ asefoɔ ɔbɛka ne nyinaa kyerɛ mu yɛ fie hɔ me maame ada me maame ne fie Shadrack wofa ɔbɛ no ɔnya bi o asɛm a ɔbɛ no yɛ adeɛ bi na kyɛm wofa no so no wɔnya de Ah? Mummy. Ah, yɛn ka sunsum mu asɛm, sunsum mu asɛm gye sɛ anwummerɛ. Meka honam mu asɛm. Wofa no na akwadaa no wɔ nyade. Te se dɛn na afei deɛ woafa no awie, woanyem awie sɛ adeɛ no firi he firi he, na wode ne yadeɛ ɛbɛgu ne ho fi? Mummy, mummy, me, me ka bra me brɛ. Mummy, me ka, me ka bra me bra me brɛ. Sɛ me ka kyerɛ. Waka, ɛnde waka sɛ ɔyɛ yaafo. Ɛno ne asɛm ɛwɔ mu a ahye akwadaa no. Wɔn a sɛ wɔn deɛ mi nso sɛ ne girl ba hɔ nom koraa sɛ wɔn bɛka kyerɛ mi sɛ ayi yɛyɛ yɛ ayalefoɔ asefoɔ na mi koraa mi yɛ yalefoɔ a na n'asefoɔ na wota de ba bɛfrɛ yɛ. Shadrach. Hɛ dade no yaya yere no yaya yere no yaya yere no nana ba yere no dade no mu nyinaa ɛwɔ na yɛhu sɛ de asɛm na ɛbɛka afa no ebi a na wano na fom yɛ na woka ayɛ anaa biribi a ɛte saa waka. Mummy Waka agye tum na me mo ampa kyɛw sisi ɛ because ɛyɛ ade a wode agu abusua no ho fi. Akwadaa no nso wofa no no wɔnya de ti yadeɛ no efiri hene. Esi dan na afe deɛ ɔde ne yadeɛ mode bɛ ebedi n'atam wɔde wɔ maame ne n'asefoɔ nyinaa. Papi ɔte ɔyɛ wo papa anaa ɔyɛ ɔdɛ a? Ɛyɛ me father. Wo fa wo papa paa ɔwo wɔ. Pacho ɛyɛ me ɛyɛ me step father. Wo step father. Papa me mo akɔ aba. Me mo mɛba wo so wate. Mɛba wo so na nsɛm na yɛka no ani soso. Wɔyɛ deɛ di kan wafa akwadaa under age wanyem anya yadeɛ wode ne yadeɛ di n'atam panakyɛw ne ntotoa so panakyɛw ɔmaame ni ɔno nso na ɛte hɔ yi adeɛ da w'akyi nti wotwe wo mu a wobɛtumi afa panakyɛw. ɛyi mepamkyɛw ne di mu sɛ ɛbi mekan bi a ɛyɛ abufu abufu na maame kan ɛti mi dɛ mesrɛ mu ne di mu fa nkyɛ ebi nsi bi. Ɛnde me sɛ mekan a ebia na ɛyɛ abufuo. Akua. Abufuo na ɛbɛyɛ na ɛbaeɛ na ma mekan. Hwɛ n'anim a wɔpa wakyɛw anaa wonye ntom. Ɛyɛ abufuo na ɛbaeɛ na ma mekan. Nti wo deɛ ɛɛ abufuo deɛ ɛbaa deɛ ma wotumi kan ne a ne kwa sɛ woka. Na na bia mmerɛ fi mu nti wo deɛ ɛne di mu nti mfa nkyɛ biribi nsi bio. Maame wase pa wakyɛw o. Mfa nkyɛ mesrɛ wo ɛne di mu. Yo ɔmaame ama ne mu so tena ase. Bitumi sɔre. Tena ase. Akua wapa akyɛw wate wɔsɛ so ɔkan yɛ a n'ano kɔkɔ twea me nsu gye tissue no bi bɛrima nsu gye tissue no bi fa bɛpa w'ani su na twe akonnwa no bra w'anim wakɔ w'akyi dodo twe bra w'anim aha hɔ na ayɛ pepa w'ani su wate mɔɔya Ne sei akwadaa no wɔwo akwadaa no wie sei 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 wakɔ wade ese wawade mɛboa wanya ɔbaa foforɔ mo ne sɛ akwadaa no a ne na wo no ne hwɛ mu te sɛn. Ah, mepa kyo ɛɛ emu hɔ nana mepa sɛ yɛ sɛ na sɛ adwuma yɛ ba sɛ emu hɔ nana mɛ emu hɔ nana sɛ adwuma kɔ yie ɛma mɛ no na one week bia one week bia metumi ba hɔ ebi wɔ hundred Ghana ebi wɔ na adwuma kɔ yie ma mɛ no. One one week bia hundred Ghana. Nti nansi na adwuma ayɛ dɛ ɛte kɔɔ yi. Wɔn bɛ sɛ yi nansi na fan sɛ na mi di nkɔfo fo bi akyi. Sɛ wapɔn ho a wa wɔyɛ w'adwuma. Pàtó dɛ bi galamsey na ebia na edidi di akyiri. Na lining no wagya ayɛ. Pàtó sɛ nyinsɛn no baayɛ no meka sɛ nkosua adwuma ne nyinsɛn na ɛmfa ɛmmoa nti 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 ma nti ma ma wohia sika. Ɛɛ nti mɛntumi anyɛ dɛ ansa nkɔtoa so. Ankɔtoa so. Ɛno sɛ ma ne baa saa no. Nti ɛ ɛ ma nti ma ba saa na ma bɛka ha nom sɛ ma bɛ di boys n'akyi. Sɛ ba mu na adwuma no kɔ yi ma me deɛ na me ba no bɛhwɛ akora no a me ba no bɛhwɛ akora no hundred Ghana na one week biara na atwe biara na atwe biara 1 million na atwe biara 1 million ti edi na na ɔde ma no na atwe ɛɛ na ɔtwe biara sɛ hundred cedis hundred cedis mo mi mi twa ntorɔ ɛyɛ kura lizi na ɔbɛtena ha wo wo awurade nyankopɔn 50 Ghana na wɔtwe kuro bi nya Mɔmi, mi mi nyina nim twa to me ka bra ebira mbɛ me ka me ba ba ketewa ne nan. Wɔde ama waka nokorɛ ɛsɛ ne wɔnya mfa ma me boa. Ɛsɛ mu wakuya. Na akora no kora wɔyare a wokora no ɔtɔ ɔnya saa sika no de ma no. 100 cedis 2 weeks 3 weeks ase na ne bi ɛfofra sɛ ɛba. Wɔse na awɔtwe. Ma ɔboa akora kora yare kora ɛyi wɔ manfoɔ ɛna yɛ dɛ ɛhwɛ akora no. Maame mmaako yi ankasa baako kasa a Mmerɛ bi koraa akora yi ɛyare yɛ mefrɛ ka kyerɛ sɛ akora yi yare wayɛ dɛn wamfi me me maame nie bɛnya so romanfoɔ ɔma na ɛhwɛ me ɛso akora yi yare a ɔma na sɛ atɔ aduro ma akora deɛ dɛn ɛsɛ ɔno mefa moto ba hɔ ɛba maame wɔ ɛsɛ meba bɛgye sika wɔ wo no maame nyina na ɛte fie baako wo maame kora tumi ka kyerɛ me sɛ wonyɛ dɛn wonkɔ adwuma nti wonyɛ dɛn wonni sika Oh, wonni sika. Wɔde hundred series ba month kura bi wakura dɛ ebi nyɛ dɛ ɛma pie. Bɛsɔ me. Ma ba kyae. Akua sɛ ma ɔka ɛno korɛ. Ma ba kyae. Akua. Ɛsɛ a wɔma mo sika di sɛn. Ma mepaakyɛw o ayi 10 months ni mu ayi last year 10 months no ɛna ɔbla akora 100 cedis. October. Mepaakyɛw ɛhɔ na ebi amba biem koraa. Ɛbɛsi ndɛ. Ɛkɔpem sɛ new year no. Ɛkɔpem sɛ yɛdi buronya new year no ɛna me wɔfa baa hɔ nom ɛna ɔbɛbisa me sɛ akora no hwɛ mu no te sɛ ɛna me sɛ wɔfa mpaakye o akora no de ɔpapa nyɛ dɛ nansa de ɔyɛ dɛ ɔmane no ɛna ɔbɛka asɛm na me wɔfa ka kyerɛ sɛ ɛne saa deɛ a saa 5 months na ɔma akora no sika no ɔnyɛ dɛ ayi ma menka dada ɔpapa yɛ dɛ ɛwɔ hɔ ne mu bi ɛna mo wɔfa sɛ ɛne yɛ saa 5 months no me maame besia na ɔyɛ dɛ ɔkɔbɔ na ɔde tɔ aduane ma yɛ dɛ akora no yɛ dɛ ɛdi yɛ ɛno wɔtua mu tua ayi 200 ɔgye 300 cedis me wɔfa sɛ wɔtua mu 200 cedis ɛno ano no ɛna akora no so ablɛ na ayi ɛdi fiti saa yi no yia no wabrɛ no 2.9 bills mepa kyɛn ɔde Sunday ɔde Sunday. Ɛyɛ Shadrack ya. Mepa kyɛn eti mo kɔ ebi ma ebie mu. 2.9 na sɛ 300 cedis no. Ɛna mefrɛ no sɛ akora no ɛyare ma de nti kora ma me dura no so ɔno ne girl ne baa hɔ no mu no na ɔno akɔsi no ɔno akyere ho akɔgyina baabi na kyerɛ sɛ ɛnyɛ me sister ɛna ɔwɔ hɔ no mu a na anka girl no yɛ dɛ ɛba boro mi yɛ dɛ ɛsa akɔ ne kurom ɛbɛ wogye wante ntasuo baako kora o kɔmɛtiifoɔ wɔ bi ɛyi saa na adwene a epu bɛfɛ ɛyi girl no ɛne me sister wɔ ɛwɔ hɔ no mu no nyɛ nipa ketewa. Shadrack. Mumi nka we bɛsa ka mede akora no ba ka me ka me mede ka mede abaya ne ba bia na mede ba ba obɛsa ka se bia mede ne ba abɛsere no ntama ntama. Ɔbaa de ɔde ɔbaa na wawa no. Girl no ka kyerɛ sɛ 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 abɛn nua no na sɛ ɔka wi. Girl no ka kyerɛ yɛyɛ sɛ ayi. Ti deɛ ɔka ɛnyɛ no korɛ sɛ ɔbaa yi oyiri nko ɔbɛbo no. Wɔn no se wɔn no ba ɔbaa yi obi ne hɔ betumi de n'ati kɔ aka fam da na ayi ade yɛse Jacobufoɔ mmaa deɛ ɔmo nyɛ girl no asɛ wɔ saa bɛka yɛ no. Na girl no ɔno firi he? Mpakyɛ ɔse ofiri Jacobu. Ɛna ɔsan se gya yɛsi Jacobufoɔ mmaa nyɛ. Jacobufoɔ mmaa ɛ ɛ Jacobufoɔ deɛ ɔmo nyɛ nti obi ne hɔ betumi de n'ati kɔ aka fam da. Na ɔno wɔmfiri Jacobuo bi. Mepakyɛ ɔse ofiri Jacobuo. Na ɛdɛn na ɔka yi ne ho firi mu? Shadrack. Mumi. Ayi. Wo yere no ɔne ababaa yi twaka bɛn no dɛ ɔmo ntam a saa nneɛma no kɔ so. Mumi ɛdɛ di time a ɛma no ba saa no mumi wo de deɛ ɛmɛ mɛsrɛ di ɛɛ di time a ɛma no ɛba saa no akua no ɛyi akua no so ɛɛ wɔfrɛ me na sɛ ebi a ebi ebi a wɔde bibi etum anim a wɔde akora ho bibi etum anim a wonya abotire na wonya abotire ne mu kasa ɛtɔ a wɔne mu kasa na wɔde funu ama ma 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 na ma mi yi mu. Ɛdeɛ nti na ma wogyaa no ɔbaa no. Mumi ɛnyɛ Akua Lizzy. Mumi Mumi. Bere a meka sɛ yɛmaa mmarima yɛmaa ɔmaa awareɛ kwan a wode me too so wo nsɛm nyinaa na nipa yɛnka nsɛm bebree me deɛ me deɛ mede baa yɛ ne akwaraa ne hwɛ ne mu ɛno na mede baa yɛ akwaraa deɛ wo so wo mpɛ ne biom nti me deɛ ɛno ara nti na me deɛ. Wɔbɛka akyerɛ mo sɛ ɔmpɛ ne biom. Sɛ deɛ sɛ wɔn deɛ deɛ wɔn sɛ wɔyɛ yaafoɔ nti yaafoɔ deɛ sɛ wɔn deɛ wakɔware foforɔ ne nua bɛrima nso wɔ bo ase sɛ me meyɛ ɔbaatan bɔne mewɔ danseni wɔ bɛhena ase wɔ woka sɛ mfa me danseni mmra kɔ a mede bɛba mede phone no kɔmaa me sister ɛma me sister gyina busaa me sɛ papa bla wo se maame no yɛ ɔbaatan bɔne nti wagye na fidi agye ne 10 million sika 10 million wɔyɛ sika bɛn ɛnam sɛ mankɔfa busuani biara mɛtenam nti papa yɛ yaa maame so so obodua mu maame wae mɛsan ba wo so abusuafoɔ yɛ mɔmɔ akɔ aba ɛba Adom TV so ɛnɛ yɛ adwuma da na ɔbrɛ dwumadie yɛatena ase yɛ akyerɛ sɛ nsɛm naa na akyerɛ sɛ wabɛto yɛn ɛtwa gu ababaa fɛ na wanya 18 Akua Lizzy ɔkɔ sukuu ɛna abɛɛmaa bi hyia no sɛ mpɛ sɛ me ne wo tena 15 years no na ɔtumi gye pene sɛ ae me nso me ne wo bɛtena. Ɛna wiase wiase ne sɛ deɛ adane ɔgye tom so ɔne ne bɛtena abɛ abɛɛmaa yi ehunu nyansa na ɔsi daabi fa me kɔkyerɛ w'abusuafoɔ. Abaayewa yi de aba ɛ abaayewa yi de bɛrima yi kɔ n'abusuafoɔ hɔ a n'abusuafoɔ maame ne ɔpapa nyinaa nso agye atom sɛ ae ɛne me ba no ntena. Wiase ɛno no o ɛkɔ wie akyire no ɔbaa yi nyim yɛ a nyinsɛn deɛ ebi nyim bɔ dam ɔno deɛ deɛ wɔnyim yɛ no ɛyɛ ne keka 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 wayadeɛ abɛsi nnɛ wawo 2 years ni ne ho ntɔɔ no nti bɛrima no so ɔyɛ yaafoɔ akɔfo ɔbaa foforɔ yɛama bɛrima no apakyɛw sisi yɛ yi a sɛ sɛ yɛrehwɛ kwane a bɛrima no ɔbɛfa so a ɔbɛhyehyɛ na watumi ahyɛ akwadaa no ɛna ɛsɛ ehia. Nti afei na waba abɛto yɛn a, ɛyɛ nkɔmmɔ a yɛredi ano no. Maame, wo se bɛrima yi si akwadaa yi, ɛsɛ wagya akwadaa yi. Maame mpa. Ogya na ɛdi sɛn? Mepa kyɛ sɛ sɛ akwadaa no, am sɛ ɔhwɛ na afei na na akwadaa no anya seven months ɛne ntam. Wowu wie yɛ wɔne wo dae. Mepa kyɛ. Wowu wie bɛrima yi ne ɔde wo da. Meboa. Nyɛ sɛ ɔne wo dae mpo ne ɔne wo da. Mepa kyɛ. Ɛma akwadaa no nya asɛe. 7 months. Woanyem biem, woanyem, woanyem akwadaa no akyi. Mepa kyɛ daabi. Ti 7 months no, akwadaa no nya 7 months no, ɛna ogya awoɔ. Kɔfa ɔbaa foforɔ. Maame, abɛɛma yi nsɛm a ɔka nyinaa kyerɛ sɛ wɔde ɔbrɛ mu sika paa ma mo de hwɛ akwadaa no. Mo nso mo de aba sɛ akɔ ɔnhwɛ akwadaa no. Maame, ɛna meka sɛ wɔde sika no bɛba a, 1 million ne bɛba a, ɛkɔ abosom bɛyɛ yi nsa na foforɔ ayɛ dɛ, foforɔ ayɛ dɛ, asan aba. Nti ɔno wɔfrɛ no, wɔn nso frɛ no phone so sɛ ebia ne ba ne yare a wɔsɛ wɔn deɛ de wɔ wɔn sɛ akwadaa ne yare a meka kyerɛ sɛ akwadaa ne yare a ɔse me maame ne me nua mmarima nom ɛna ntɔ aduro ɛyɛ dɛ ɛma akwadaa no sɛ akwadaa ne yare a ɔmo nyɛ dɛ ɔmo nhyɛ ne bi. Me maame awu, me papa awu, me nua mmarima ka ho. Ma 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 maame maame nkɔ akwasi ɛɛ ne papa nua so. Paapa mi mu akɔ aba biem. Wo din no? Ɛnsɛm a mo kɛ nsa nkosi akyire biem. Yɛnhwɛ sɛ sɛ kwane a wɔ ɔba yi obetumi ahyɛ akwadaa no. Ɛsɛ wawade. Wei mentwitwa ne ntiantia. Ah, ntiantia mu adaworo ma. Mepa kyɛw, ntiantia mu na wɔka metwitwa ntiantia mu. Deɛ ɛteɛ ne sɛ ɛberɛ a me ba no ne akoraa no wɔ hɔ no, mefiri me kurom Kente mebaa Apotuonua. Mebaa na wakɔfa akoraa yi aba aba afiri Bɛhena ase aba aba Apotuonua hɔ. Ɛna meka kyerɛ wo me meka kyerɛ me ba no maame no yɛ a mewaa no sɛ ah na akoraa ketewa wei a Akwasi akɔfa no aba ha yi a wɔwaa no yi deɛ ɛne sɛ akoraa yi wosua wohwɛ mu koraa a akoraa bi Ah, wokaa sɛ akoraa no sua ɔn? Ah, mekaa sɛ akoraa no sua akoraa Woka kyerɛ Akwasi yi a? Meka kyerɛɛ me yere no sɛ akoraa no sua na wanya obi a ɛsɛ sɛ Akwasi kɔfa no ba sɛ wɔwaa no. Ɛna me yere no ka kyerɛɛ me sɛ akoraa no sua, waka ara sɛ Akwasi mfa akoraa no nkɔ. Waka ara sɛ Akwasi mfa akoraa no nkɔ no, Ah. wɔka Akwasi mua no akoraa no sua. Enti nkwa na me bo afu me yere nkakra. Mekaeɛ a deɛ me yere no ɛreka no, ante agya, mekaa biara, mekaa biara anyɛ yie. Ankyɛ ɛna metee sɛ nyinsɛn aba mu. Saa berɛ nso meyɛ a menhwɛ da no wɔ mmɔnten, mefiri hɔ a na mekɔ m'akuraase Kente. Mewɔ Kente hɔ a na metee sɛ yɛse Akwasi ni ɛyɛ Akwasi nipa a ɔne nti ɛyɛ akua yi a ɔwɔ hɔ yi ɛyare ama adeɛ no ayɛ no kakra kakra. Wɔka ne ho a na wɔtwe sika, wɔka ne ho a na wɔtɔ nwura mu ɛne ade. Nti emu a Akwasi maa akua no maame aso ɛtee ama wɔn de akora saa berɛ na akua no ne wɔ maame ɛna ɛteɛ wɔ bɛhene ase. Nti emu a na wɔn sɛ akua no ɛyare maa wɔkɔda Agyakobu hospital ɛna ɛkɔyɛɛ mogyasɛm, wɔn boɔ ne mogya ne ade. Nti wɔn boɔ ne mogya no, wɔn boɔ ne mogya no ankyɛ na ɛkɔ. Nti ne nkyire na mesan tee sɛ wɔn se sɔfo bi wɔ baabi bi yɛfrɛ hɔ Aduowa ama wɔn de akua yi kɔɔ hɔ ayarebɔ. Ɔkɔnyaa hɔ bɛyɛ bosom bɛyɛ sɛ nan. Papa, nkyerɛ mu nkyerɛmu no deɛ ɛsɛ yɛ yɛ hia. Ɛhɛn, Ɔsɛ mentwitwa so wobɛkyerɛ mu ara deɛ asi no ɛnyɛ asi awie. Paatwɔ mate. Enti no yɛnhwɛ kwane a ɛsei no ɔba yi ɛbɛhwɛ so no wafrɛ ɛyɛ akwadaa yi Maadwoa yi. Saa koraa yɛ me name. Nti kwane a mobɛfa so a mobɛhwɛ akwadaa no ɛna ɛsɛ ɛhia. Wadaworoma. Mode akwadaa no baeɛ? Yɛde akwadaa no baeɛ. Mo ne ɛntumi mfa no mma afidie no so ɛhia. Mepatwɔ ma eduru bere bi ma ɛberɛ a na akwadaa no nyem no maame yɛn sɛ aberante ayɛ akwadaa no kɔɔ sukuu na wuo no bɛfaa no nti maame no kyagyee nnoɔma bi yɛbobɔɔ so nyinaa kɔsii sika 10 million ɛne afidie a yɛpɛn mu nti akwadaa no wɔyɛ efiri bɛyɛ bɔso 3 kɔ na maame no ebisaa saa nnoɔma no ɛna Kwasi bɔɔ mmɔden yɛde nnoɔma no kɔɔyɛ yɛde nnoɔma no maame no nsa kaa nnoɔma no maame no ka kyerɛɛ sɛ wagye ne ba ɛna ebisaa sɛ adan a wɔsɛ wɔtena ase a wɔhwɛ mu no awadeɛ no yɛ abusua awadeɛ nkwadaa no mmienu yɛ nuafoɔ nti Hwan na kaa saa? Maame yi ɛna kaa saa asɛm. Ɔso wagye ne ba. Ah, na awadeɛ wohwɛ mu awadeɛ no yɛ abusua awadeɛ. Nkwadaa Akwasi no ne ɛɛ Akua Lizi no ɔmo yɛ anuafoɔ anaa? Ah, maame na kaa saa asɛm. Maame. Saa bɛ na maame. Ɛyɛ nokorɛ sɛ wokaa saa asɛm no? Awo. Maame manka. Bisa ne ba no ɛ. Manka saa asɛm no. Bisa ne ba Wotia no. wo se Akwasi se wobɛyɛ yaafoɔ nti wagyaa no sɛ waa na. Maame nyɛ me na m'ani gyaa no. Ne nye na papa yi kan. Bisa ne ba no ɔho sɛ maame no anka sɛ awadeɛ no yɛ abusua awadeɛ a. Wo sɛ nkekaeɛ Ɔno deɛ. ne nua ne ba no deɛ no a ɔno ɔka no a me ne nua na gyina so ka kyerɛ me sɛ meyɛ yaafoɔ me ba no yɛ yaafoɔ me ba no menyɛ no no. Menye magye n'afidie ama no a menyɛ nti ne nua na agu awareɛ saa mmerɛ ne nua koraa kaa sɛ mempam no no wɔtena kuro no mu saa ɛtena kuro no mu nsa na obi me koraa meyɛɛ sɛ nka wɔnkɔ no ɛna me sista baako bɛka kyɛm sɛ mempam no nti ne nua na ama awareɛ no ayɛ dɛ agu me wɔse wɔn bɛhwɛ akwaraa no ne nua no wɔbɔ ase wɔse wɔbɛhwɛ akwaraa no ama ne ɔdi anyi o wɔmfrɛ nkora mu sa nsa akwaraa ho te sɛ nti ne nua na agu awareɛ no. Ante mpakyɛw deɛ maame no reka no ade a yɛde ada a yɛde afidie no ɛne sika 10 million na ada a yɛde sika no ɛne afidie no ɛma nnuama no hmm. maame yi hɛda ma terani bi wɔ yɛkɔfrɛ ma yɛkɔfrɛ terani no ɛbae ɛma maame no ɛ maame nsi terani no emi afidie no so ɛmpɛn mu ɛnhwɛ sɛ afidie no yɛ sɛ ɛnyɛ nti terani no a maame ma yɛkɔfrɛ ba wɔn obi afidie nso ɛpɛn mu na ɔsɛ ante afidie no ɛyɛ papa nti saa asɛm a maame kaa sɛ Maame nsa kaa nnoɔma no wieɛ, maame no kaa sɛ wagye ne ba no, saa berɛ no ne tailorni no wɔ hɔ, ɔyɛ mu dansie, na tailorni no wɔ hɔ. Papa, ɛgya, yɛda ase. Mame, mame nkɔ akwasi no so. Kwasi no, ɔno ara na te ɛsɛ yi. Mepa kyɛw sɛ, me nso maame ka kakra. Wadaworo ma, nsɛm no, nsɛm no a wokyerɛ mu no, ɛsɛ wɔn ntam ate. Wate aseɛ? Wɔn ntam no ate. Wɔn ntam ate na asɛ me. Maame wo se. Wɔn ntam nte. Wɔn ntam ate. Wɔn ntam ate nti nsɛm no nkyerɛ mu no. Ɛsɛ akwadaa no a wɔrehyɛ no no na hia me. Na Taylor ne wɔn a wɔn ano ɛno na nya mmoa bi amfa mma yɛ a ɛteɛ yi. Akwasi. Wogya akwadaa no sika ma ɛdi sɛn? Megya akwadaa no sika ma. Mepatwo yɛrɛ mekyɛke a ma yɛtena ase no yɛtena ase no ɛyɛ mu hɔ nom wɔn to me nkra ka kyerɛ me sɛ wɔn to wɔn to me nkra ka kyerɛ me sɛ 5 months ni ɛ sika 200 cedis ɛna ɛna. Waa ankasa wogya wo wo ma wɔn sika bosome sei ni ɛnyɛ wɔn asɛm a wɔn aka waa wosɛn de sika ma akua lizi sɛ wɔnye na ɔne akwadaa no wonim so wɔyade wofa no ɔnyade nti wo nsam na ɔbɛyade sɛ firi n'abusua mu sɛ firi hene ɛyɛ wo wo nsam a. So wate aseɛ? Ebi koraa na ɛnyɛ sunsum mu asɛm. Obi tumi nyem, ɔba nyem na wanya yadeɛ bi a yɛmmɔ din. Akwadaa no hu no ɔnte saa. Enti womaa wɔne akwadaa no sika di sɛn? Mepatwo yɛ dɛ yɛdi ayi Christmas mu no yɛ dɛ mhm. yɛdi buronya wie yɛ mm. yɛdi buronya wie yɛ no me me check ayɛ dɛ up to nɛ me check yɛ sika aba ayɛ dɛ abɛka no sa yɛ 400 cedis. Yɛdi Buronya awie fi January ɛba March yi 400. Akua Lizzy. Mama, mi wɔ mi sister number wɔ ha mu sɛ mi sister no ɔsɛn di sika no ɛde si ne so. Sɛ wo so wɔ ma wo 2.9 bi. Mepa kyan. Ɛna deɛ deɛ ebiem na wasa de ama wo. Mepa kyɛw ayi Monday na yɛ ba ha no mu sei no. Friday Friday yi ara mm. ɛna ɔne ɔpapa ba ɛyi yɛ hɔ nom sɛ mhm. ɔsrɛ ma me maame mmra me asɛm no mfiri yɛ nom sɛ ɛmfa mmra fie mm. ɛna wɔn kɔ na wɔn akora no 50 cedis 50 cedis no kora wɔ hɔ nsi asɛ meka sɛ yi. Ah, 50 ada na mo wɔ sika a mo di didie. Sɛ yɛde no aba ha deɛ. Yɛnsan nkɔgye sika ngye sɛ moka asɛm no wie nti. Eti e papa sesei no yɛnhwɛ wɔde ama a womfa mmaa no ne ade yɛnhwɛ nhyehyɛeɛ no sesei no na wɔtwe bia sɛ na abɛnya de ama wɔn yɛhunu no yɛmmɔ krataa no ma yɛma wo san wɔ ha ansa no akɔ yɛn nyinaa deɛ nsa bɛhyɛ aseɛ nyɛ sɛ wɔn a no ama no bi ɛwɔ mu a wonim sɛ wɔnyɛ adwuma nea wɔayɛ wɔntumi nyɛ adwuma nti woa na ɛwɔ sɛ wohwɛ akwadaa no Naawɔtwe bia sɛn na abɛnya de ama wɔn? Mpacho wadaworo ma ɛdɛ mpacho ɛdɛ wadaworo ma ne di mu. Sɛ adwuma no adwuma no sɛ ɛkɔ pɔn akra mpacho ɛkɔ ɛkɔ pɔn akra nti de me ɛɛ meka sɛ meyɛ no week a ɛɛ me ho bɛkyerɛ me. Ebia ebia na ɛyɛ saa na mɛ edu hɔ na sɛ bia mɛ mɛ tene ne so a. Tene mu tene mu na kasa. Ah tene mu menka sɛ sɔre tene mu. Mpacho ɛɛ sɛ sɛ mekɔ mede hu kɔpem mo ka sɛ bia na ɔtwe. Baabi a mebiri no sei na edu hɔ no ma anya ama mfa ebuo nyɛ dɛ ama mo. Mm. Ɛyɛ saa na. Ti wobɛnya no bosome. Menya no bɛyɛ sɛ bosome. Bosome sɛn? Bosome deɛ ɛne di mu deɛ mɛtumi anya deɛ mɛtumi anya ɛne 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 ɛyɛ den sɛ deɛ koraa mɛpere. Mm. Deɛ mɛtumi anya ɛyɛ bosome no 200 cedis. 200 cedis. Pata. Akuya. Sika papa yi sɛ obɛnya no no. Bosome ɔsɛ ɔbɛma mu 200. Mampa hyɛ 200 cedis no. Akora ntakoro biara. Wɔdi ɛyi 20 cedis. Akora ketewa no. Wɔni aduane bi aka mo nko a ɛhɔ mo wɔn nte 3 cedis te sɛ 5 cedi. Wɔdi no anɔpa awia anwummerɛ ɔbɛbɔ pampers. Akora no di mo anɔpa awia anwummerɛ mo nko na akora no di. Mepa akyɛ na me sɛ yareɛ no nti wɔtwa no banku. Wɔtwa no fuo aperepere no nti. Wɔni aduane bi aka mo nko a. Papa fa kakra sɔ so. Fa kakra sɔ so. Mepakyɛw ɛni di ɛyɛ den ɛyi mɛtuma fɔ. Fa kakra sɔ so. Mɛtuma mɔmi mɛtuma apɛnɛm awɔ kasi bi ase duro ɔna se mɛ nya ɛyɛ san so mɛ mɛ di ntoro mɛ nim. Fa kakra sɔ so na wawo na akora da koro 20 cedis. Ah? Da koro 20 cedis no na awɔtwe koraa yɛ 100 cedis. Enti no sɛ woka sɛ bosome nyinaa 2 million a 200 cedis a esua. Da koro 20 odi mmɔ ɛmo na odie. Wate aseɛ sɛ mo yi koraa na wotɔ bi de asi hɔ sɛ wɔpɛ mo nti a neɛ monye mo bag na yɛ a moanoanoa ama no na wode saa sika wei ka ho a kɛyɛ. So na wo a wontɔ hwee nni dwa bi amfa nkɔ na 2 million no ɛno ara bosome no nyinaa 31 days a Kwasi Akwasi pakyɛw 200 yɛ sua 31 days o 200 ɛsɛ maame no koraa nka ho akwaraa no nko a a Kwasi mɛnyɛ saa mɛnyɛ saa mɛnyɛ saa akwaraa sɛ ɔte ɔntumi nyɛ adwuma biara so ate aseɛ no nko ɔde asɔpɔto ɛsɛ waa na ɛwɔ sɛ wobɔ mmɔden na wohwɛ akwadaa no pɛ kakra sɔ so no yɛnkɔ mesrɛ wo na 200 no deɛ mɛsrɛ sɛ nansɛm deɛ ɛne mu ayɛ den ama me nti mɛsrɛ sɛ sɛ ɛkɔ yi ma me a mɛtumi de aka ho ama sɛ nyame adom na sɛ ɛkɔ yi ma me a mɛtumi na yɛbɛde ehu sɛ ɛkɔ yie ma wo me mete ha yi ɛkɔ yie ma wo a menhunu abaayɛ wɔ no wɔnhunu nti meɛhunu nea wode bɛto hɔ wode bɛma no nso me 2 million na mepa akyɛw esua sua koraa koraa 2 years wɔn nya 2 years di wɔn didie no ɔnsa anom no foɔ hmm papa yɛ ne tɛntɛm na menkɔ m'anim pa kyɛw kabi ka ho 200 ne deɛ sua mesrɛ wo a Mesrɛ wo a, 200 no deɛ ɛsua. Watwa no foɔ. So ate aseɛ nti no, ɛyɛ adidie ɛna wɔbɛdidi. Aduane no nso wɔbɛtɔ. Fa kakra ka ho na yɛnko yɛn anim. Wontumi ma no 300 bosome? Pakyɛ, ɛbɛyɛ den ama me. 300 cedis. Mɔmi, ɛbɛyɛ den ama me. Mɔmi, ɛbɛyɛ den. Ne di mu, ne di mu. Kɔ mempɛ sɛ ebia mebu so abɛ ɛyɛ saa na mamfa bu. Ɛsɛ sɛ na wobɛnya me ehunu na mimi sɛ ɔmo hwɛ sɛ ɛbɛboa a. Fa kakra sɔ so. Pacho deɛ ɛɛ ɛne die mu. Papa me me wɔ guest foforɔ a me ne wɔn mo ɛbɔ o mo bɛkɔ sisi a o na ma di me nkɔmɔ ɛtɔ so mmienu me ne brɛ. Yɛ ne ntɛntɛm pacho. Mepacho ɛni di mu deɛ ɛdɛ mɛtumi anyɛ ɛdɛ. Wonim sɛ akoa no so akɔ akɔfa no afei na abɛka sɛ me sika nso wo sika nso wo akɔfa akoa 15 years wo papa wo papa ketewa bɛka kyerɛ wo sɛ akoa no sua woamfii yɛ ne ntɛntɛm no yɛnkɔ 200 ne deɛ sua ɛsɛ sɛ na ɛhyɛ wo ho wɔ ha wowɔ sika wɔ ha wowɔ sika wɔ ho a yɛbɛtumi de ato aseɛ Ah? Yɛbɛtumi de ato aseɛ na akyire wonya deɛ aka no anaa deɛ abɛsɔ so anaa sika ɛwɔ ha deɛ ɛda asɛm so ɛnɛ yɛ apɛ kakra ma yɛ ɔbaa no ni pɛ kakra ma yɛ ɔse na ano na ɔmaa no 50 mebakyɛ ne me ba no me ma me ma ne me nneɛma bi a sɛ nka metotɔ mfa mmerɛ no ɛne sɛ mewɔ bɔs nɔmba ɔka medu a mɛfrɛ na nka mede atum ama no ɛdeɛ nneɛma Ɔkyerɛ me, ɔka kyerɛ me sɛ mentotɔ ayi, me mentotɔ ayi mmerɛ no, asɛ ntaadeɛ ne Okay, yo, ɛnna ɔde sika no kɔtɔ. Eti. Nka nka meduru a mɔ bɔs nɔmba na nka mɛfrɛ no. Wasɛnde sika no. Mpatwo ne nka mpatwo deɛ deɛ bɛhia me no sɛ mpatwo one month no ɛɛ mɛ mɛ mɛtumi ayɛ dɛ ɛmia m'ani ade 50 sika kan na yɛ 25. Ɛndeɛ ɛndeɛ mɛtumi amia m'ani. Pagya wo mu na kasa pagya wo mu. Mɛtumi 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 amia m'ani ɛde ɛde bi aka ho ɛde ɛde ama no. Kesua bɛtɛyɛ for the start ɛyɛ yie a na wama no 300 wate ase wonim sɛ ɔnyɛ adwuma so ate ase akwadaa nso wɔnyini a na ne mu pagya 2 years koraa wɔ sɛ ɔkɔ school. So wate aseɛ? Maame, ɔse wanya 50 asɔ so na ayɛ 2.5. Wate? Ae. Akuya, yɛnsom wate? Yɛnyɛ no nkakra nkakra wate? Menim sɛ wapɔmuden nyɛ. Yɛnyɛ no nkakra nkakra. Paapa mmia w'ani. Bosome bia hwɛ sɛ sika no bɛba. Ɛmɛsi yɛ so ne yɛmfa ma no. A ɛmɛsi yɛ so. Yɛa ne yɛbɛgye sika no. Enti mobɛkɔ akɔtwɛn yɛaseɛ hɔ. Yɛbɛba ne ayɛ nkrataa to so. Wo papa ketewa no ɔyɛ yɛbɛsensan wo nso wobɛsan wɔn nso bɛsan bosome no so yaa meyɛ mfrɛ wo na wasɛnde sika no ama yɛn producer wɔde bɛma no tiawa na asomdwe aba nea meka wote aseɛ akua Lizzy nea meka wote aseɛ na wɔn hwɛ so nwa na wadeɛ na maame hwɛ na ne ho ntɔ no so ate aseɛ. Wei ɛnyɛ yadeɛ ɛyɛ ayi biara. Ah? Wabɔ ka. Yɛde ne bɛ yɛde ne bɛma Kofi Gyima nkoa na anwummere na nka ofori. Ae. Ɛɛ yɛahwɛ sɛ yɛbɛnya obi ama no ahwɛ no a wate na ne ho atɔ no. Ɛno ara ne hia ayaresa ne ne hia. Wei ne ho ayɛ fɛ a nka wɔ sɛ ɛba. Ah, ne ho ayɛ fɛ na ne ho atɔ no ɔresere. Ka wɔ sɛ ɛba. Yɛbɛpɛ obi ama wahwɛ akwadaa no wate. Ka wakoma atɔ. Ɛno na hia. Mo bae mo nka no. Hey, tap tap send. Ɛna ɛwiɛ me kanfo na mede ama wɔ baabi bia wɔ biara no. Wobɛtumi de sika afa so especially wɔ aburokyire a wode sika fa so a zero transfer fee. Monkɔkyɛn aseɛ hɔ wate. Yɛbɛbrɛ wɔ bi na wahwɛ akwadaa no ama yɛ wate. Mo na wiase afa na nyinaa de sika fa so a ɛkɔ a yɛnte wo hwee. Yɛnte wo hwee. Eti tap tap send no download wɔ wo phone no so all networks. Na wo download nso a ɛhɔ naa no wonya bonus. Wobɔ Nhyira FM code no hyɛ so a ɛberɛ a wo send sika ama obi a yɛsan kyɛ wo adeɛ kyɛ wo sika no bi. Wompɛ wei na apɛ deɛn? Na kyerɛ sɛ ɛno no Family Drilling Company Limited wɔnom na ɛtu nsuo tu kɔ aseɛ. Woasi fie foforɔ, nsuo nni hɔ, wopɛ sɛ yɛbɛtu nsuo wɔ hɔ a, frɛ wɔn. Wowɔ Nkran, wowɔ Kumasi, number no yɛ 0240 333 111. Top Choco nso spread no mo too. Na kyerɛ sɛ ɛno no ɛyɛ chocolate a ɛda ankasa a yɛde yɛ paano mu a ɛyɛ kama. Flower tissues nso so no, ɛɛ ɛno nso so no yɛ tissue ɛnɛ ɛno ara na yɛyi suo yɛde pepa fi, ɛɛ yɛwɔ kaa mu deɛ, yɛwɔ pocket tissues. Ne nyinaa no yɛ kama. Slim and fit nso se ɛnɛ wɔnom ada ama nti ɛnɛ mmaa shape ayɛ kama. Na wohwɛ ɔhene Gift Ante ne yɛ sista Tema sɛnea ɛnɛ yi wɔn mu duro wɔn mu odu nanso wohwɛ a fɔm no taa mu ɛyɛ slim and fit adaworo ma wononom na ɛhyehyɛ wo kama ma ɔbaa wayɛ sɛ tokom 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 ebi wɔ Kumasi ebi wɔ Nkran baabi a wobɛtumi afrɛ wɔn namba no 0550 923 361 ae na kyerɛ sɛ ɛno no mɛka kyerɛ mo sɛ nnɛ yɛbɛkyɛ sika ae ɛnɛ yɛbɛkyɛ sika so ate aseɛ ɛno nti no sika no a yɛba abɛkyɛ no ɛyɛ star 281 hash star 281 hash twa bi sisi ɛ ɛyɛ sika o sika o star 281 hash wotwa yɛ a ɛnɛ yɛkyɛ thousand cedis ama nipa four nipa four obiara bɛnya thousand cedis nti yɛkyɛ 4000 ɛyɛ star 281 hash o phone no so wotwa yɛ a no wobɛdi mekɔ me nkɔmɔ a ɛtɔ so mmienu so meka kyerɛ mo sɛ ɛnɛ sika bi abɛka yɛn nsa ha a ɛyɛ 40,000 Ghana cedis tete sika 400 million ɔbra guest results yɛyɛ game changers o mama efe ne kaayɛ asɛm bi ɛba ha biara no yɛko akɔsi tire twan na yɛhunu asɛm no baabi a yɛde bɛto adi asomdwoeɛ bɛba mo kae ataa ɔba ataa ataa baa Adɛn na ho ata ɔden bia ɔbaa wei ɔtoa saa no ata wo na ade bɛrima yi baa na bɛrima na de wo baeɛ bɛrima na de wo baeɛ ae sɛ ɛba bi a ɔne ataa wo no ɛba no ɔhwɛ nneɛma bi a ne tirim nte no ɛntene no akora no nya 16 good years bɛrima yi a na ahyɛ akora no 16 years afei na bɛrima no ahunu sɛ ne tirim ntene no wɔ akwadaa no nti yɛnyɛ DNA Ampa ɛyɛ DNA. Akwadaa no nyɛ bɛrima no ba. Na ɛsɛ bɛrima no ne ti bua yɛ nokorɛ. Akwadaa no nyɛ bɛrima no ba. Eti ɛbaa no saa no na ɛwɔ sɛ yɛhwehwɛ akwadaa no papa. Mama efe na tena adwam ne ɛda no na ɛnyɛ asɛm ketewa. Mama yɛyɛ na ɔse ataa akwadaa no ho aba. Taa se mama menim obia na mama sɛ woboa. Taa ka nokorɛ. Mama menim obia ɛyɛ ɛyɛ danso naa. Ɛna kyerɛ sɛ wɔn ɛyɛ yɛ mama twe wɔn srɛ ne abasa saa te kɔ wie akyire na ataa ɛbɔ bɔga bi din sɛ akyɛ paa because 16 years deɛ sɛ ɛnea ɛnea ɛnyɛ bɛrima ewu yi a na ɛnea ɛbɛyɛ bɔga na ampɛ ne ampa yɛto yɛn nsa frɛ bɔga yi a bɔga yi wura dan mu ha na mama sɛ kai akora yi deɛ bɔga na yɛne yɛnyɛ DNA mpo Mama Efe, wɔse me me third eye na ɛyɛ adwuma o. Akora wei deɛ bɔga naa nyɛ obiara. Ampa bɔga yi te aseɛ sɛ yɛntwe ne sample no yɛnyɛ DNA. Yɛtwe sample yi yɛ DNA a bɔga yi ba. Bɛrima yi na ahyɛ akora no 16 years. Abaayewa tokomtokom kɔkɔɔkɔkɔkɔkɔ ɔbɛgyina ha a wɔwoso ne ho frɛdɛfrɛdɛfrɛdɛ nyɛ asɛm ketewa wɔ ha. Sɛ mo a mohwɛ program mo kae a. Nti na kyerɛ sɛ bɛrima yi ɛbaa no saa no Kwadwo Kwadwo ani abere. Kwadwo se daabi ɛnneɛ 16 years mahwɛ akwadaa no megye mo 2 billion because ɛ ɛ akwadaa yare wɔbɛkɔ school ne adeade yɛ brɛ no nti ma mentwitwa so. Nti yɛatwe sika no ara ɛna aba abɛsi 50,000. Bɔga no koraa na ɔnte aseɛ nɛ bɔga no nyame aka nakoma ama wɔde sika no mu 40000 aba sɛ yɛayɛ DNA na ɛyɛ ne ba deɛ a ataa yɛ no bɔne nanso so mogya deɛ ɛnyera ɔbɛgye ne ba na watua sika no danso memo akɔ aba taa deɛ memma no akɔ aba memma ataa akɔ aba danso memo akɔ aba ɛkyerɛ bɔkɔɔ deɛ mekɛ sɛ noa no no mo ɛsɛ 40000 ɛna aba bobe mema nso akɔ aba wo na akasa ma kwadwo ah, nti ma yɛhunu sika no aba abɛduro no sɛ yɛmfa nso deɛ multimedia yɛhia sika sɛ yɛmfa nso deɛ no ara sɛ agya yɛfa no agya metuo mehia sika gidigidigidigidigidi bobe woka ho sɛ asɛm no Tɛw na yɛ yɛ yɛn sɔre mfiri so. Ɛdeɛ ɔbaa dwa deɛ di nkan no aseda mm. ane ɛde bɛma multimedia okay. ne titiriw ne Nhyira FM mm. na yɛne yɛ maame mama efe ama no mm. Queen Eleanor asɛm bi baayɛ yi ah. yɛde bɛdaa no ɔno nso ana so kwasɛm ɔtu biara ɔsɛ ɔtu biara no mm. ɔtu ama Ebenezer bɛbɛ Nyankopɔn de aba abɛduru Yɛnni no tenten biara ka sɛ Onyankopɔn no a ɔbɔɔ ne wiase, nhyira bi a ɛwɔ asase no so, ɔma bi nsi ma ma efi ne nhyira fi nyinaa so. Sɛ nka baabi ni a deɛ ne ne mu ka ne mu nsɛnsɛm bebree ebi a na mewɔ fa wɔnya kamafo nanso eh, mama efi ne nhyira fam nti daworo ma yɛhu no poma. Kwani nyame nhyira wo. Ti yɛ deɛ Yɛne bɛrima no ne ɔbaa nyinaa fi kuro baako. Okay. Ɔbaa yi anyɛ hwee koraa mpo no a ɔne me wɔfa aware ɛsaa wɔ ba wɔ kyiri. Mm. Sika no sɛdeɛ ɛtie biara no ɛsom. Mm. Mo piaw piaw because mo ba nyinaa mo se 40,000 mo nsom. Tɔn sɛ meka koraa me se 50,000. Asɛm a woka yi woyɛ sure? Meyɛ sure. Yɛ sɛ mbisa kwadwo ansa. Akwadwo deɛ ɔno ɔno deɛ ɔso wɔ nsom. Kɔbɔ nsu. Asɛm a bɔbɛ kan ɛte sɛn? O saa. A ɛkyerɛ din. Ɛkyerɛ din. Ɛkyerɛ din. Ah. Kɔbɔ nsu. Ah, sika no wɔ he ayɛ wura di anaa? Ofori. Na sika no wɔ hene? Ayoo! Sika no nyinaa bɛduru yɛabɔ akyire. Wamfa check o. Bɔga no ɔwɔ Italy. Italian bɔga. Wasɛnde sika no bi a ɔde sii ne sister so. Last week na sika no bɛduru yɛ 40,000 Ghana cedis. Ɛnyɛ asɛm ketewa nti ɛnɛ Brobe wɔne ne nua Kwadwo ɛ wɔn ho ayɛ dɛ yie ankasa. Na sika no yɛ cash ɛnyɛ check. Ataa ataa nie ei ɔba ataa wɔɔde o na te sɛ asɛm a asie yi ɛsɛ kodwo wɔne ne nua buroburo wɔn nso wɔn so sika no mu wɔn sɛ naanu wɔn baa nyinaa daa werɛ yɛtwe wɔn sɛ gya gye sɛ 50,000 ɛsɛ deɛ wɔn nso wɔn aso wɔka ho asɛm sɛ. Bàtà wɔn na wɔn asɛm ami. Meme na ɔmo ase na adeɛ ɔto a woyɛ de. Ata kasa ntɛntɛm na wo ne nsi. Meda ɔmo ase meda ɔmo ase de nhyira FM so ase sɛ biribi ayɛ bɔkɔɔ bi a ɔmo aka ɔmo nso yɛkɔ yɛkɔ siesie yɛ ɔmo nso ɔmo nso asɔ sika no nti meda ɔmo ase. Mm. Kwadwo. Madam. Ah, wo yere dada na wada aseɛ no. Wosɔ mu ɔho. Piaw. Ataa nua bɛrima nso na ɛte hɔ. Paapa, ma memmra wo nso wo so. Nkɔmmɔ no a yɛredie no, sika no ho asɛm no, sɛn na wo nso woka? Me nso meda mo ase. Ɛm sɛ firi sɛ asɛm no baeɛ nyinaa meba bi, baa me deɛ memma soro ha. Mm. Na mɛda mo ase. Okay. Ne mo aseda ne mo afutuo ne adeɛ a mode maa me ne me nuanom ne Kwadwo Danso ne ade ade. Mm. Eh, obi kaa sɛ mpanimfoɔ na kaa sɛ wotu ayi koraa to ɛna ɛda waa wadie mu. Nti deɛ mɛka sɛ aseda ne ayɛyie na mede bɛma mo. Mm. Na sɛ a mo nso moatumi akorɔkorɔ asɛm no kakrakrakra mu na ayɛ dɛ aba asomdue mu. Mm. Yɛde aseda ne Ayiyie na mede mama mo. Mede ma m'afie nso ase. Mm. Sɛ asɛm no ɛbaeɛ ɔno nso wanti antena na ɔno nso atumi agye asɛm no ama asɛm no ayɛ dɛ mm. ayɛ bɔkɔɔ. Mm. Anyɛ aba no saa no nso yɛbɛfa no saa. Nti meda mo ase paa Nyame nhyira mo. Sɛ adwuma wɔ adwuma paa moyɛ mo adwuma a moyɛ bia Nyame nhyɛ mo anan mu mm. na biribiara nkɔ so ma mo. Mm. Deɛ mobɛyɛ biara borɔnsam bi a wɔbɛsi ha biara no yɛde Yesu mogya twam. Amen. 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 Yɛda w'ano ase ataa nua bɛɛma ɛno no na ataa nso ada ase yi deɛ wataa ɔyɛ ɛnɛ wama o ok na deɛ na ama wo ne asi yi ataa no no o. Ti na me ti yɛ me yɛ ntia. Hey, mɛtire bɛfu esi wo tiri so etire wei yɛfrɛ no sɛ wei wakyekyɛ mu nan na esi wo tiri sɛ ataa oh daabi papa sika na yɛ ready 40,000 Ghana cedis 400 million titi sika. Wei mi nya ama na kɔtɔ ma. Awo papa, memfa memfa ma kwadwo anaa memfa ma wo. Kwadwo, wayɛ adeɛ. Wahwɛ obi ba 16 years. Ah, sika wei nkenye sika. Ɛka se ɛka pa nkenye sika. Nyame nhyira wo sɛ wagye sika no atom wate. Na sɛdeɛ wahyɛ obi deɛ no saa na obi nso bɛhwɛ wo deɛ. Wate? Sɔre gyina hɔ na me memfa sika no nhyɛ. Ah, anabro bene ah, ma kwadwo na sɔre kwadwo na na ɛbɛgye ne sɛ ɔno ɔhwɛ akwadaa no kwadwo gye wate gye fa wo nsa mmienu som na sika no mu odu mo hey abusuafoɔ ɔde ama brobe saa pɛpɛɛpɛ na kyerɛ sɛ ɛno no wahwɛ obi ba 16 years nyɛ ne mogyaa ɛnɛ yi kora nka nya asɛm ketewa ka kɔɔto sɛm ne adeade So ate aseɛ? Nanso so no, nteaseɛ na ɛyɛ, ɛna ɔdɔ nso na ɛyɛ. Bi koraa na akwadaa no dabi, akwadaa no bɛtumi abɛyɛ biribi ama wo, anaa wo nso wobɛtumi asɔpɔtɔ akwadaa no baabi. Wate aseɛ? Nti Kwadwo Nyame nhyira wo sɛ wanya nteaseɛ. Bobe Nyame nhyira wo. Ataa nso Nyame nhyira wo. W'ataa ka kyerɛ no sɛ mese Nyame nhyira wayɛ adeɛ ɔne wagyina w'akyi abɛsi nnɛ na ano koraa nka ɔpa aba baabi ɔwɔ biara Nyame nhyira no na afei aseda kɛseɛ no nkɔma m'adeɛ nyinaa me ankasa me Queen Eleanor the first mama efi ama no mama ne tena asɛm yi mu sɛ ɔde ɔbɛwura office hɔ na ɔsɛ ataa wanhwɛ yɛ mɛsi w'ani so So wanyɛ amma sika no amma? Nti kwen na daworo ma ɛna sika yi atumi aba abɛduru. Mama wakyi nsɛe yɛda wo ase. Nea woyɛeɛ nso so no aso aba. Na yɛbɛda abusua nyinaa nso ase. Na yɛada production team, yɛgye no ama no gya asɛm biara ba ɛkɔbɔ no amaneɛ. Yɛwura Kwasi Jimmy Agla, Jimmy Vibes, ɔne Okuku Seku no wɔn di akyire. Ɛdeɛ na akɔsi wɔn de sika no aba, yɛyɛ dɛn no, ɔkyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Nyame nhyira the entire team of Brad team, Auntie Joyce, Mama Asi, Afianga, Ofori, ɔna na bɔga yi frɛ no anadwo koraa ɔne ne yere ada na bɔga yi frɛ no Ofori Nyame nhyira wo mo nyinaa sika yi aba yɛde asomdwoeɛ aba yɛda mo ase. Na kyerɛ sɛ ɛno no. Abusuafoɔ sɛdeɛ na m'ano gu so ayɛ a meka no, Judea Clothing na ɔpam me dress yi ɔde maa me. Judea kɔ Anwoma so, Archies Junction. Number no wobɛtumi afrɛ no, ɔpam dresses, ɔpam kaba, ɔpam trouser, ɔpam mmarima nneɛma. Ɛyɛ 0544 772775. Wowɔ ana aha ne hene, wode fabric no sɛnde no a, ɔbɛkɔ akɔgye na wapam na ɔde abrɛ wo. Saa na ɛteɛ. Na wohwɛ me braids yi, me braids yi, ɛnyɛ asɛm ketewa, sugar beauty bar. Eh, wɔn bɔ tiri ase mu sɛ yes, etire ne tiapɔ, tuntum atuntum, kɔkɔɔ akɔkɔɔ. Sugar beauty bar wɔ wigs mu different. Wɔn wɔ wigs ankasa. Wɔn wɔ Kumasi ɛyɛ Maxima. Wɔn a ne san yɛ me makeup yi. Hwɛ makeup a mede te TV so, ɛnyɛ asɛm ketewa. Sugar beauty bar, makeup akɔ, enwi akɔ. Nails ne ade ade no nyinaa wɔn yɛ bi kama. Number no yɛ 0553 wɔn wɔ Kumasi a Maxima Turkey kwan yi aso ɛkwan ho twan ɛna wɔn wɔ. Wofo kaa wosi yɛ a wɔn nie 0553 118 834 0553 118 834 na kyerɛ sɛ ɛno no ae ɛɛ mɛtwa me ho tɛw. Ae, mɛtwa me ho tɛw na maba. Mebaeɛ a, me ne abadwafoɔ bɛtena ase, na ɛnnɛ nkɔmmɔ a yɛdiiɛ no, yɛadɔ mu sukɔ. Enti mɛnkɔ baabiara, twa yɛn ho tɛw na yɛasan aba dwumadie no so. Ɛdeɛ, yɛatwi yɛn ho na. Still spending hours peeling, chopping, and grating onions every time you cook? Say goodbye to tears. Introducing Akoma Onion Paste, a premium quality onion paste. Yes, you can now save time and effort in the kitchen without compromising on its rich natural taste and aroma. Akoma Onion Paste has come to stay and is available at a shop or market near you. Akoma Onion Paste. Quickie and tasty. Mwah! This advert is FDA approved. Adɔfoɔ, yɛfrɛ me Adu Safoa, na mebɛdi Family Drilling Company ho adanseɛ akyerɛ wo. Wɔn adwuma nyina wɔn yɛ danso. Wɔn bɛyɛ yo flashe a na ahye. Wɔn bɛtu biogas maa me no, manu me ho. Wɔn biribiara yɛ perfect. Na neɛ ɛda nso ne sɛ, wɔn yɛ adwuma no korɔ na biribi tɔ sina me nua, wɔn bɛba w'aboboa ano ɛsa abɛyɛ biribi a ɔmmɔ ka nkɔto wo sika ngu. Enti me nua a wohwɛ me wɔ fie, ɔdɔfoɔ, abusua, nkɔto wo sika ngu, nkɔsɛe wo sika wɔ baabia. Family Drilling Company nso deɛ woba a, wɔn gye wo biribi kakraa bi na wɔn ayɛ adwuma a ɛda nso ama wo. Enti sɛdeɛ madi nkɔmmɔ no ama no asie no, nto wo sika ngu. Bra fie na efie ara ne Family Drilling Company Limited. Yɛwɔ Nkran, Ofankor, Beria, yɛwɔ Kumasi, yɛwɔ Oduom. Yɛn nɔma nie, 0244 144 822. Family Drilling. 364 8485 anaa 055 805 8897. Sɛ wopɛ nkyerɛmu anaa wopɛ bi atɔ a, sesei yɛwɔ Kumase. Hwehwɛ yɛn akyiri akwan wɔ Abrepɔ Ship mu adjacent JP Filling Station wɔ wo benkum so. Wobɛtumi afrɛ Kumase line no wɔ 053 6723 921. Slim and fit, regain your confidence. Ah, akua no nkɔ. Na ha nso ɛ? Aha nso ɛ de ha nso ɛ. Mesii soɔ sɛ woa wonim adwumaden, mefa ha, meyɛ adwuma wei, meyɛ adwuma wei, mebɛyɛ yie sei tam. Sɛ na ɛnyɛ sika nko ara na ɛyɛ anigyeɛ. Me ho nsɔle no, metumi ne ɔbaa koraa yɛ biribi. Obi domfoɔ bi na kyerɛɛ me sɛ memmra Dawood Herbal Hospital. Seesei, Nyame adom, matumi awale awo mmamu mmienu. Nti ɛha deɛ me fie o. Meyere me ho a mehim mehim nyɛ biribiara o. Paapa bɛyaree, ɔbɛnyaa stroke, ɔbɛnyaa prostate cancer. Mede no bɛduru ha a, prostate o, stroke o, ne nyinaa vanishe. Me stroke no kɔ. Vanishe. Mese menya prostate no bi. Prostate nyɛ police station. Medwonsɔ a mɛbrɛ saa. Ɛnɛ ne nyinaa kɔ. Doctor Dawood anaa? Dawood Herbal Hospital, mmarima nyinaa se apagya. Wobɛhu Dawood Herbal Hospital wɔ Kumasi Ejisu Krapa, Old Metro FM building no ara mu anaa nso sɛ Sehwi Asanwe so. Smiles are one of our most precious gifts. The problem is, one in two people suffer from cavities. That's why hundreds of dentists like myself work together with Pepsodent to teach families in Ghana to brush day and night. Remember, your smile is the most important reason to brush day and night. Pepsodent, because every smile matters. Tap, tap, send. Hello, people. Now, Tap Tap Send is finally in New York. Mm, you thought we are not coming there. We are in your place. So, what you have to do is to make sure you send money to Ghana. If you're in New York, families and friends in Ghana are waiting for you. Monsene. All you have to do is to put in your information, sign up on the App Store or Google Play Store, and then you tap, tap, and send. Eh? New York, we are live and in charge. No excuse. So make sure now you use Tap Tap Send to send all the money you want to send to the families in Ghana. You know what I mean? Tap Tap Send. It's secure, it's fast, and it's convenient. Ube open Did I mention my name? My name is Calibos. Hmm? The only boss with one death. Download Tap Tap Send now on Google Play and App Store. Tap Tap Send. It's secure, convenient, easy, and fast. Hey, middle. Na dɛn na wote hɔ a wayɛ stiff saa no? Ee, ɔno kwa no no, gyama wabrɛ. Hmm. Akos, sɛnea me nsa ne me nan mu twetwe me no, emu ayɛ titiritii. Oh, slim and fit. Mm. Oh, okay. Ba fɛfɛ. Yes, ọba. Ɛna adwo ada mu akɔ aba. Mesu mi di adwo. Ɛyi Awurade. Ɛde asɛm koraa ni a. Ɛna deɛ kyɛ sɛ adwo afɔ nko a. Na adwo bi odi ka ba ha deɛ waba me wura ho. Ne ba deɛ adwo ana kyɛ sɛ wama yie. Oh. Emu ɔya. Adwo afɔ deɛ ɔnsɛ nkagya. Maame mi wakɔ aba bio. Na mahu sɛ bɛrima nso ka ho. Papa mi wa nso akɔ aba. Okay. Na maame ni ka mmra ɔbaa no sɛ sɛ ladies first. Mahu sɛ wahyehyɛ nnuro kama kama kama. Ɛyɛ de adura. Okay, nti no ɛyɛ slim and fit. Okay. Company din de slim and fit. Deɛ ɛboa ma ɔso te. Sɛ ɛyɛ wo whole body na wopɛ sɛ wo so te anaasɛ wafu. Okay. Aha, nti yɛboa with mmaa nso so a postpartum. Okay. Aha, ɛnyɛ mmaa nko ara na yɛ product no ɛyɛ ma wɔn, mmarima nso so ɛtumi ɛfa. Oh really? Yes, mmarima nso so ɛtumi ɛfa. Yɛn ankasa no yɛgye di sɛ nnuane a yɛdi no ɛtumi ma wo yareɛ, ebi nso so tumi ma wo ayaresa. Nti no Food Heals ɛna ɛyɛ campaign. Aduane tumi sa yareɛ nti yɛboa with the nutrition department no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nnuane a ɛwɔ sɛ wodi a ɛyɛ ɛma ɛyɛ Ghana nnuane yi ara no yɛbɛma wo direction ama woadi na woatumi anya nice shape asan nso ahwɛ w'apɔmuden mu yie nti yɛ product nyinaa yɛhyɛ no fɛfɛɛfɛ Wow. Bebree na ate slim and fit so wɔn hu product no bi da yɛwɔ Accra yɛasan nso aba Kumasi Kumasi wɔn dɔ yɛn dodo Too nti much. wɔn pɛ sɛ yɛ physical presence ɛba aha Ti eduru wei na ɔhene gift aunty ɛne me sister Temaku Tema sɛ wo ne ne sɛ paa obi aka da. Tema mi classmate. Ah, wo ne ne sa nkasa mo sa nkasa. Ei, ɔbɛka sɛ anuafoɔ. Ɔyɛ me nua ba. Ɔyɛ wo nua mo sɛ paa. Eti ɛno na ɔmo mmienu ano nom ɔmo ayɛ nome nome saa no. Wow. Ɛyɛ organic. Wow. Ɛyɛ organic, ɛyɛ herbs, plants yi a yɛdua yi, ɛyɛ organic. Okay, yɛsɛ mo afei na mobɛpa dwumadie no ho ntoma. Eh, Papa brɛ ma me. Yo, ɛmi sɛ sɛnea na ɔreka no, mhm. Kumasi fo no to fi Accra, mm. but the call was mommra, mommra Kumasi, oh. mommra Kumasi. Nti nyame ayɛ adom, yɛba abɛ bie office ɛwɔ ha sei. Mm. Nti nyame adom a ɔkyena mhm. ɛna yɛbie office n'ano. Nti client ebetumi awɔki in. Yɛwɔ Abrepɔ junction ship mu. Okay. Wode kɔ JP filling station hɔ no mm. yɛwɔ wo nsa benkum wobɛhu sɛ aborɔsan bi apenti no blue. Mm-hmm. Wobɛhu sɛ yɛ signage ɛbɔ hɔ kakraka mm. ɛna yɛ pull aba na ɛsi kwan no ho mm. slim and fit. Nti yɛba Kumasi a yɛbia no yi yɛsɛ obiara walk through mm-hmm. anaasɛ wobɛtumi afrɛ Kumasi numbers no because yɛyɛ delivery. Numbers no yɛ sɛn bobɔ ma yɛ Kumasi numbers no ɛyɛ 053. 053. 672. 672. 39. 39. 21. 21. Ɛna 053. 053. 75. 75. 35. 35. 656. 656. Ɛna yɛ Kumasi numbers no. Okay. Efi ɔkyena ekosi Friday no. Mm. Yɛyɛ huge discount because yɛ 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 bi ano nti no. Okay. Package bi a wobɛtɔ biara no, you enjoy between 5 to 10 percent discount ɛwɔ so. Mm. Na yɛde nnuro foforɔ so anaa product foforɔ so aba dwa so a yɛde ɛreba. And this is sleep well tea. Sleep well tea. Sleep well tea. It okay. treats um omo omo issues with sleeping, mm. any sleeping disorders, okay. stress. Na deɛ yɛn na wodi ɛkyɛn wɔn no. Ɛno nie weight loss. Ɛno na wɔte aseɛ slim and fit no. Wei no eyiyi abasa. Ayi abasa. Sɛ adeɛ a ɛwɔ wo yefun, wo yefun ase, wo side folds, w'akyi. Na wei mama esi bɛ nom bi. Wei koraa deɛ woyɛ de gya mo. Na ɔnfa nkɔ mpo maame awurade nyankopɔn. Eti wonom a ɛtwe w'abasa. Ɛtwe w'abasa. Ɛtwe wo yam sradeɛ. Basa nso obi pɛ deɛ akɔ ayi. Ah, ɛwɔ sɛ wonya healthy abasa. Yoo, abusuafoɔ slim and fit yɛaka ka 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 wɔ dwumadie no so. Ɛkyena na officially wɔn pa ho ntoma. Ɛwɔ Abrepɔ junction ship mu. Ship mu good. Eti sɛ obi ba wɔsi kyena discount me boa. Yɛatete nnuro no so because ɔmo bi ano nti kyena. Kɔkɔtɔ bi. So wate aseɛ? Ɛkyena woankɔ a, da a wobɛkɔ biara no, yɛato buo no mu. Number no yɛ sɛn? Number no yɛ 053. 053. 75. 75. 35. 35. 656. 656. Ɛna 053. 053. 67. 67. 23. 23. 921. 921. Ɛna yɛ Kumasi numbers. Kumasi numbers. Yɛyɛ delivery ɛde kɔ baabiara. Yɛde kɔ aburokyire so through DHL. Okay. Yɛde kɔ aburokyire. Nti no. Papa. Wofrɛ a. Yɛda ase. Ɔbaa fɛfɛ. Nea ayɛ dɛ kyena bɛba hɔ. Oh, ɛkyena. Mrs. Atebekunkum, ɔsɛ ɔbɛba anaa ɔma? Ɔbɛba. Oh, ɛne ɛkyena bɛba. Bɛba na agya me ne na bɛtwa pikya. Yɛda ase. Yɛda mo so mo ase. Yɛda Kumasi man nso ase. Yo, yo, yɛagye yɛagye mo dadaada. Asante Akyemura Bank a ɛna awia yi mekamfo ɛde ama wɔn hia besia de ayɛ adwuma. Ɛma ne nsisi hɔ a. Ae, ɛnsi ha yi a, mfa nkɔ baabi a. Ae, na kyerɛ sɛ no no. Na wonya sika na wode Still spending hours peeling, chopping, and grating onions every time you cook? Say goodbye to tears. Introducing Akoma Onion Paste, a premium quality onion paste. Yes, you can now save time and effort in the kitchen without compromising on its rich natural taste and aroma. Akoma Onion Paste has come to stay and is available at a shop or market near you. Akoma Onion Paste, quicky and tasty. Mwah! This advert is FDA approved. Adɔfoɔ, yɛfrɛ me Adu Safoa, na mebɛdi Family Drilling Company ho adanseɛ akyerɛ wo. Wɔn adwuma nyina wɔn yɛ danso. Wɔn bɛyɛ yo flashe a na ahye. Wɔn bɛtu biogas maa me no, manu me ho. Wɔn biribiara yɛ perfect. Na neɛ ɛda nso ne sɛ, wɔn yɛ adwuma no koraa na biribi tɔ sina me nua, wɔn bɛba w'aboboa ano ɛsan abɛyɛ biribi a ɔmmɔ ka nkɔto wo sika ngu. Enti me nua a wohwɛ me wɔ fie, ɔdɔfoɔ, abusua, nkɔto wo sika ngu, nkɔsɛe wo sika wɔ baabia. Family Drilling Company nso deɛ woba a, wɔgye wo biribi kakraa bi na wɔayɛ adwuma a ɛda nso ama wo. Enti sɛdeɛ madi nkɔmmɔ no ama no asie no, nto wo sika ngu. Bra fie na efie ara ne Family Drilling Company Limited. Yɛwɔ Nkran, Ofankor, Beria. Yɛwɔ Kumasi, yɛwɔ Oduom. Yɛn nɔma nie, 0244 144. Dominion herbal powder papa wa ɔn yo me mu akɔ aba ah na wia yi yɛ ma wo mic oh kasa okay ah Dominion ah ɛduro no deɛ ɛno ara deɛ nyinaa yɛ nom mhm papa brɛ ma me na ɔse kasa ɛkɔ ɛn kasa. Awiei deɛ bɔkɔɔ. Sɛ wonim sɛ ewiase yi adeɛ baako a ɛɛya paa ɛne sɛ wote hɔ na woyare. Woyare a ɛyɛ adeɛ a ɛha adwene. Yareɛ ɛya. Ɛno nti na Angels Dominion Herbal Center yɛahwɛɛ no wɔ Nkɔkɔ na yɛakɔfa duro nwanwasoɔ baako a ɛno na ɛboa yɛn ama yɛatumi de nkwa aka yɛn mfie ho. na yɛde mfii ato yɛn nkwa so. Wonim sɛ adɔtafoɔ ka wɔn kasa mu sɛ you are what you eat. Deɛ wodie no, ɛno na kyerɛ ahoɔden a ɛwɔ sɛ wonya. Na deɛ awerɛho ne sɛ, sɛ wohwɛ yarewa ahodoɔ a ɛyɛ nnipa a, ɔha mu nkyɛmu bɛyɛ aduɔson firi deɛ ɛkɔ yɛn anum. Enti wohia nnuanennuro bi a ɛbɛboa akranse nipadua no. Ɛnnɛ yi, yɛwɔ yareɛ ahodoɔ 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 bi a ebi yɛ lifestyle disease. Yɛka sɛ lifestyle disease a, adɔtafoɔ asan aseɛ sɛ yɛfrɛ wɔn sɛ chronic disease. Na saa chronic disease no, ɛyɛ yarewa a ɛba wo so a wobɛnom aduro saa wo nkwa nna nyinaa. Nti obi koraa ani ahaahaa ne ho sɛ wanom aduro koraa bere owuo mɛfa no kɔ. Anigyesɛm a aba nnɛ ne sɛ, sɛ wonom Dominion Herbal Powder alongside nnuro no a wonom no a, ɛbɛboa stabilise nipadua no, ɛfiri sɛ ɛyɛ immune booster. Ɛyɛ ɛsiesie nipadua no, ɛma nipadua no te ne ho ase. Te sɛ woretu ammirika na wabɔ kokompe na woreyɛ atu atɔ. Woyɛ wogyina yie a, ɛma wo saa gyina yie. Nti sɛ wopɛ sɛ wogyina yie wɔ apɔmuden kwan so wɔ abrabɔ mu ne yareɛ mu a, aduro baako pɛ a ɛsɛ sɛ wonom yɛ Dominion Herbal Powder. Abusua, Dominion Herbal Powder duro no, ɛyɛ abibiduro. Me, megye Nyankopɔn di. Bible se yɛnni dua no aba na yɛmfa n'ahahan no nsa yadeɛ. Deɛ Onyankopɔn ka kyerɛ nnipa ne sɛ, onipa wo yare a, ɛni kwan sɛ owu. Enti anidasoɔ nyansa ma nnipa dasani biara a ɔte asase so sɛ, ne yareɛ biara gyegye wo akoduro. Yɛ wohwɛ mmaa mu a, ɔbaa bi wɔ hɔ a bosome bɛso a, na agya no ayamhyehyeɛ. Ɛfiri sɛ ɔbɛfa tebea bi mu a ɛha adwene wɔ sɛkyɛ mu. Na obi wɔ hɔ a yɛn de awo no, obi wɔ so a ɔbɛfa no asase yi so. Nti ne nyina nkamfua no, sɛ wode yɛ primary dysmenorrhea ne sɛ secondary dysmenorrhea, anigyesɛm ne sɛ, sɛ woma wo nsa ka Dominion Herbal Powder a, wonom no anɔpa ne anwummerɛ. Aduro biara wɔ formula a yɛde nom. Deɛ ɛkyɛ ne sɛ, Dominion Herbal Powder duro no, yɛmfa nsi gya so. Bio, ɔbaa a ɔnyem nnom bi, ɛna ɔbaa a ɔma akwadaa nufoɔ so nom bi a, ɛnyɛ yie. Afei akwadaa a wonya mfeɛ dumienu nom bi nyɛ yie. Na meka sɛ, mmaa a wɔwɔ asekyema mu haw no, ayɛ kwadaa nna ama wɔn. Nanso wonom Dominion Herbal Powder duro no a, saa haw yi nyinaa bɛfiri hɔ. Na yɛwɔ yareɛ bi wɔ hɔ a ne kɔn wɔ den a yɛfrɛ no koankorɔ. Kwa ɛna nka mebɛbisa wo no. Na saa koankorɔ yadeɛ no, ebi yɛ asikyire yadeɛ, Ebi yɛ hypertension, ebi yɛ stroke, ebi yɛ diabetes, ebi yɛ yareɛ, yɛfrɛ yadeɛ. Kɛsɛ yareɛ biara a aba wo so ɛboro bosome mmienu. Hwɛ, wokasa nya na de namba ne ne ndan mu. Ɛboro bosome mmienu no. Wɔtie na ɔpɛ sɛ hɔ na ɔfrɛ. Ɛboro bosome mmienu no kyerɛ sɛ yareɛ no yɛfrɛ no chronic, ne ko ɔden. Wode yɛ frɛ 05. 05. 43. 43. 15. 15. 81. 81. 95. 95. Nokwasɛm ne sɛ deɛ meka yi Mma w'adwene nyɛ wo kesene nka sɛ yɛate abrɛ. Asɛmmɔne nti na yɛkyɛɛ din. So ate aseɛ? Nnipa no binom adi kan anom aduro no adi adanseɛ. Enti nnɛ mekamfo ama obi a ɔhwɛ yɛn wɔ Adom TV na ɔtie yɛn wɔ Nhyira FM. Mpanin sɛ adanseɛ nti na yɛkum aboa nsonkuro nso a, yɛhwia wɛ. Obi na ɔkyiri ɔkyiri fo asɛmpa kɔ do. Nanso obi wɔ hɔ na ɔde ahwease ayɛ nna, nanso anidasoɔ nnya nsan. Efisɛ nti a meka sɛ obi de ahwease ayɛ nna ne sɛ, obi adwene yɛ ne sɛ, me de yadeɛ wei ara na ɛbɛku me. Enti ɛnnɛ obi de ne yadeɛ ayɛ ne nkyea nyesoɔ. Maa me paapa no de sɛ ɔse boo sasaboro ara na ɛbɛku me, me pressure ara na ɛbɛku me. Daabi, wonyɛ nhyia aduro. Papa, aduro no, obi nsa ka bi a yɛnom ne sɛn? Aduro no, ɛyɛ powder. Medi kan ka sɛ ɛyɛ powder, nanso yɛmfa nsi gya so. Yɛnoa nsuo ma nsuo no yɛ hye sɛdeɛ wobɛyɛ tea anɔpa no. Wode atere ketewa no fɛ sɛ tea spoon sa ma na wode agu cup mu. Sɛ wɔ tea cup a ɛwɔ kakra no a nsuo no yɛ ma. Wonni tea cup a fa fa no sɛ sachet water nsuo no yɛ susudua. Kyɛ mu mmienu na fa fra aduro no na nom. Woka fra no anom no hyehyɛ so saa. Wowie a tena ase na gye w'ahome sima num kɔ du na woadidi. Na mmom yareɛ bi te sɛ ulcer, wohu sɛ ɛyɛ kuro, ɛnneɛ obi wobɛpɛ biribi kakra adi na woanom aduro no. Anwummerɛ a woadidi awie a woadware a worekɔda no, na woayɛ no sɛdeɛ woyɛɛ no anɔpa no na woanom na wode ada. Nti nhyɛ no kyerɛ sɛ anɔpa wosɔre a aduro sɛ wokae, aduro ne sɛ wokae, adeɛ sɛ ka ma no kane ɛyɛ Dominion Herbal Powder. Na nhyira nka Nyame sɛ obiara nni hɔ a Wɔanom Dominion Herbal Powder duro aka n'aduro a wɔnom ho a, wɔbɛtumi aka sɛ ammoa no. Wɔn ɛsɛ edua bi hɔ ebu a ɛtɔ bi so ansa na atɔ fam. Nti yɛmfa no sɛ apɔmuden kwan so. Obi ad, wɔn a wɔnom nnuro, wɔn ada nnuro so anom nnuro saa no, fa Dominion Herbal Powder ka ho. Ɛbɛboa wo ama woate wo ho ase sɛ ebia duru yi aboa me ɛfiri sɛ yareɛ ɛɛya. Sa fa number no to dwa. 05 05 43 43 15 15 81 81 95 95 0543 0543 15 15 81 81 95 95. Aduro no din de Dominion Herbal Powder. Nti tiawa mu no, yadeɛ ahodoɔ bɛɛ sɛ bobɔ yadeɛ no so tɛ yadeɛ a aduro no tumi sa. Dominion Herbal Powder. Adeɛ bi yɛfrɛ no sɛ yareɛ. Sɛ ɔba wɔ asatwuma mu ha, wo ti na ɛyɛ wo ya, wonante kakra bi na wabrɛ. Wo nso obi wɔ hɔ nam ɔforo bepɔ ɔforo staircase abɔ sɛ ɔtee so he he he. Mpo anigyesɛm ne sɛ. Sɛ wotu nkorɔmo a, wonom a ɛbɛboa. Nkorɔmo nyina aduro no saa? Ɛbɛboa wo. Ɛbɛboa wo paa. Ɔn sɛ ɛno ne deɛ bi ka mɛteɛ. Yɛka sɛ biribi biribi ɛboa nipa a, kɛ sɛ wo wosɔhwɛ. Sɔhwɛ. Yɛn panin sɛ sɛ wonka nhwɛ yɛnka biribi nhwɛ a wontumi ka sɛ nyɛ. Wo deɛ ka hwɛ, sɔhwɛ na nom. Ɛbɛboa Ɛno wo ase paa. sɛ deɛ woka no de teaspoon no bɛsa ɛde afra nsuo hyeɛ. Kakra, wosa nsuo no kakraa bi. Nsuo no kakraa bi. Na ɛnyɛ hye na wasa powder no de afra. Obiara pɛ kwan ɔfa so ɔnom ne tea. Mimi sɛ mepɛ nsuo a ɛyɛ hye paa. Ebi nso pɛ no ɛhɔ ne hɔ. Papa nsuo hyeɛ biara yɛ nsuo hyeɛ. Aduro deɛ ehia sɛ ɛyɛ dedɛɛ dedɛɛ emu ɔhye kakra na wanonom. Ɛyɛ adwuma pa, ɛboa nipa. O Dominion de sɛ Ɛboa nipa. Aduro wei. Nti deɛ ɛka ne sɛ. Na metɔ bi de ma ne bosome bi aburokyire. Kyerɛ sɛ wonom yaa na mfifire bi ahyɛ aseɛ ɛɛtew. So nti. Aburokyefoɔ no deɛ ɛno ano wɔn no. Ɛboa yɛn. Oh. Ɛboa. Dominion Nti wɔn a wɔn wɔ kwan korɔ yadeɛ no. Wonim wonim yadeɛ a wɔn ankasa akyɛ wɔ so. Wɔda sɛ a wɔnum aduro abra akyɛ no a fa Dominion ka ho. Na ɛbɛboa wo. Mo papa number no yɛn nsa nfa nto dwa 02 0543. 51. 51. No no 15. Dabi nyɛ 1 ɛnyɛ 51 15. 15. 81. 95. 95. Yɛn nsa nsi so. 0543. 0543. 15. 15. 81. 81. 95. 95. Aye. Na kyerɛ sɛ ɛno no kɔtɔ aduro no bi na nom. Dominion. Ewiase kasa tenten to pɔnkɔ aduro bɛgye wɔ ɛyɛ atrema. Ɛyɛ gona. Ɛyɛ gona. Gona. So bi na hwɛ. Ɛnso tɔ Dominion deɛ. Kyerɛ sɛ aduro a yɛnhyɛ da nka ho asɛm bebree sɛ ɛno atɔn no. Yɛnom no gona. Dominion powder deɛ yɛ aduro. Mm. Wonya bi ntɔ aba nhyira FM ha. Wobɛnya bi atɔ. Wobɛnya bi wɔ front desk. Ɛna deɛ ɛyɛ nika ne sɛ ɔman mu ha stores akɛseɛ wɔ Ghana nyinaa. Mm. Wokɔ a wobɛnya bi atɔ. Stores biɛ. Biaa. Ɛhe ne he bobɔ bɛɛ mmienu mmiɛnsa. Sɛ wowɔ Kumasi a mm. wokɔ Misty Herbal, mm. Dani Herbal, Apidan Herbal, ɛna Coronac, PFA Pharmacy. Wowɔ Sunyani a Cap One, Home Star, eh, Mose Pharmacy. Wowɔ su wɔ Ɛsɛ shop Berekum so a, biara mu. Ambrekum so. Wokɔ Clement KO Freddie Mens mu ne ade ade nyinaa ebi wɔ hɔ. Aye. New Born Pharmacy ɛwɔ Okay. Berekum. Papa wɔ mu n'anim fɛfɛɛfɛ. Wɔn a obi atɔ. Wo kurom Papa fa ato number no no so. to dwa de atwa toɔ na yɛnsɔre so. Nɔma no yɛ 05 05 43 43 15 15 81 81 95. 95. Aduro no din de Dominion Herbal Powder. Papa yɛ da ase. Nso me da Da ase ase. papaapa nkɔmɔ yɛ me dɛ. Yɛbɛsa ahyia ɛwɔ Nyankopɔn dwumadie yɛ no de bɛsa ɛso. ahyia bio. Na no sɛ mesan me ne wo hyia no amanfoɔ bɛda Nyame ase sɛ Sɛ wɔn atɔ aduro no. Aha, aboa wɔn. Ɛno ano no. Ɛno ano no. Ɛ papa yɛ da ase. Na abusuafoɔ afei na meba ma badwafoɔ so na mama wɔnom akɔ aba. Na afei ɛnɛ nkɔmmɔ a ɛɛ yɛtena ase diiɛ. Ɛnɛ nkɔmmɔ a ɛdi kan kyɛ nkɔmmɔ apem. Ɛna afei nso so yɛsan kyɛɛ sika ɛwɔ so ɛne adeɛ. Ɛno nti no, ɛnkyɛ mɛkɔ abadwafoɔ so na mama wɔnom akɔ aba na afei nso so yɛakɔ nkɔmmɔ no mu. Ɛbɔ nnɔn mmiɛnsa a, Adom TV ɛbɛsom na ɛyɛ TV discussion, TV discussion a ɛyɛ ɔtan ne aduro, ɔtan ne aduro. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Me maame ne mpo, Maame Akua ɛbɛtena ase wɔ Adom TV so na wɔde dwumadie no atoa so nnɔn mmiɛnsa wɔde ama yɛ. Yɛ deɛ yɛnya nsɔree. Maame sɔfo me mo akɔ aba. Yeah, me dɔfo. Ah, eh, me sɛ me ne wo hyia me sɛ wo ba ha sɛ ɛkɔ bɛyɛ deɛ akyɛ akyɛ papa papa me ma wo nso akɔ aba wo nso yɛ sɔfo ana. Asesua ya. Ɛyi ɛne ne de asɔfoɔ. Is that okay? Yo, maame sɔfo maame maame mmra wo so. Na ɛnɛ yɛdi nkɔmmɔ mmienu. Sika no deɛ ne deɛ ɛm sɛ gyama na wonni ha but meyɛ sure sɛ wotie kakra aha ɛna afei nso nkɔmmɔ ɛdi kan abaayɛ yi ne eh, Shadrack yi hmm. Yo, ɔba megye berɛ tia w'atiefoɔ ne mm. ahwɛfoɔ nokwasɛm ne sɛ ɛnɛ mmerɛ mu abrabɔ a yɛna mu no adwoa nokorɛ asa. Nokorɛ asa o. Hwɛ sɛ ɔbaa atumi akata so sɛ bɛrima bi ba obi nhwɛ no. Na wahwɛ no ara mfeɛ du nsia. In fact, bɛrima no kɔ wɔ akoma. Obi kɔ nkoako no ato atwene. Ɔbaa obiara nka waku no ato atwene. Ɛnɛ nokorɛ asa o. Ɛna sɛ woamma nokorɛ nso antumi anni w'anim a, sɛbe sɛbe sɛbe, wowu ntɛm. Nokorɛ nni hɔ nti na adwene ne nam afɔ yɛwu bebree no. Hwɛ bɛrima yi, ɔsɛ nyina wamoa o. Me, me, mehu ne sɛ ɔnya adɔ ne tema bi ma abɔfra no, ne hwɛ mu. Na sika wei sɛbe, sɛ wɔse wɔsese pa ɛnyɛ ne gyeɛ no no. Kampim ne mu, nyɛ ne gyeɛ koraa no no. Nanso, Ewiase apereapereɛ, hwee nnim. Mfasoɔ biara nni so. Na deɛ wagyeɛ no, Awurade mmoa no ntɔ nsu pa ngu so ma no, na deɛ ɔde bɛyɛ biara nyɛ yie. Na mmom ataa no, ɔnhwɛ n'akwan yie. Wote hɔ na woasese w'akwan yie, na ama bɔne di w'anim a, karma pays. Ɛyɛ wo sɛ w'ani ate, aniteɛ nso so no, ɛnam ɛkwan bebree bɔne ɛna ɛde ba. Aniteɛ nam owu afa. Aniteɛ bɔne ɛnam owu afa. Adwo anyɛ anika o maame. Se yɛtete ha yi na wofa kwati kwan ɔkeka mmarima mmienu tiri bom mehu nkɛ mmarima na ɛyɛ saa adeɛ no. Wawo ba nim wɔseɛ pɔtee na ade no rekɔma obi ahwɛ no. Nhwɛmu no so, meka sɛ anidie biara nnim, anisɔ nnim. So wɔgye a wɔdi gye, nanso mpo nyɛ ne gyeɛ no no, ɔnyae n'asɛm ma Nyame, na nea aka biara no, Awurade nhwɛ no. Na ne yɛ mu no, in fact, nhyira mo ayɛ adeɛ. Mo ne mo crew no, mo ayɛ adeɛ papapapapa. Mama Efe, baabi a ɔwɔ biara, Nyankopɔn nhyira no. Ɔnhyira, ɔnhyira, nhyira, nhyira obiara. Ɔbɛyɛ dɛ atua. Wasoma wo. Na wasoma no. Adwoa, moayɛ adeɛ ɛso, emu sika kyɛ, emu ntoma kyɛ, me follow aa me ah in fact moyɛ adwuma so. Nyankopɔn ɔnhyira mo na bɔga no deɛ ɔwɔ biara no ɔma n'ani nna hɔ na sɛ ɔno ara nso ne yam ba deɛ a ɛneɛ ɔnhwɛ ne hwɛ yie because wei no a wabɛtua no ɛnyɛ ahe biara. Me deɛ mɛka a meka mo ɔbaa no. Ataa no na ama wei nyinaa aba. Ɛyɛ deɛ no na approve sɛ ne ba no no. Tie o, na wo ankasa sɛbesɛbesɛbe ɔbaa a wakyem ba awo no, wakɔda hɔ a, me menyem one minute a mɛhu sɛ menyem. Menim ne paa me ne no nyem. Na wotena ase di nokorɛ sɛdeɛ meka yi a, wohunu wo kunu. Wohunu bɛn koraa a ɔne wo nyem. Na ɔba nso nya papa. Nkwadaa bebree nya aseɛ o. Bebree first borns nyɛ wɔn mma. Ɔbaa, first borns bebree nyɛ mmarima no bi mmaa. Nti DNA no aba no deɛ ɛyɛ paa. Ɛbɛboa ama yɛasi gyinaeɛ ama mma ne seɛ a wɔn wɔ. Mm. Na ama saa adwoa nyɛ anika. Nyɛ anika. Nyɛ anika. Yoo, eh, eh, sɔfo maame lady reverend yɛda ase yɛda ase papaapa o submissions no ano ɔdene na megye di sɛ ɔmo tie. Ɛyɛ paa. Ɔmo ɛyɛ afutuo. Adwoa mo ɔyɛ o. Ma me nkɔ ɛyɛ papa sɔfo so. Papa me mo akɔ aba bie mu. Ɛne adwoa. Mm. Ɔho ayɛ fɛ paa. Me me da ase sɔfo asante. Me mo akɔ aba. Adwoa me tie program ba baabi a mepɛ sɛ me center yɛ girl no sika no gyeɛ no. Ah. Hwɛ deɛ nti a mepɛ sɛ me center wɔn sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛnyɛ baako pɛ o ne deɛ na apue. Me lecturer bi a ɔkyerɛ me adeɛ wɔ university ɔka asɛm bi kyerɛ me ɔsɛ sɛ mm. wobɛhyia nkwadaa ten wotumi ne wo ba bɔ nsa ho mm. baa na anim sɛ ɔba no no why because of sɛ sɛ deɛ ɛrekɔ so wɔ wiase wei a yɛaduru mu no mhm. mmaa no bebree ebinom bebree no ontumi mma specific ɔbɛrima ɔne ne dae mm. anyinsɛn yɛ sɛdeɛ na me nua baa ɛka no mm. Deɛ nti a ɔmo obetumi aka ne saa ne sɛ ɔne ɔbɛrima baako pɛ na ɛte. But sɛ nyɛ ɔne ɔbɛrima baako na ɛte na ɔne mmarima tere da a, because of dwuma a yɛyɛ research ne nneɛma no, ɔbaa bi tumi ne mmarima hyia three times, mmarima tere within a night. Ɔbaa baako. Ɔbaa baako. Ei. Three, mebisa no ɔtumi ka sɛ o deɛ hia sɛ ɔbɛma me sika. Mm. Nti saa mmarima no mmiɛnsa no emu deɛ na ɔde nyinsɛn no bɛhyɛ no. Ebi ne deɛ gay ayɛ yi. Mm. Oh, sometimes yɛn na ɔmo nim sɛ bi a mimi hu ni sɛ ɔtraeɛ mm. but wei sɛ deɛ no ehu sɛ wɔyɛ mmerɛ nti ɔde too n'anim no ɛna maa no yɛ quiet mm. na sɛ wɔyɛ yɛ dene maa no a anko ɔho baabi a ɔnfa ade ne nfa. Mm. Sɛ wei yɛ dene maa no a, anka ɔho baabi a ɔmfa ade no nyɛ dɛn? Ɛmfa. Wei yɛ afotuo ma mmaa bebree. Hwɛ, mmaa bebree wɔ hɔnom a wɔn awowo a, obi na ɛhwɛ wɔn mma. I tell you, mmaa bebree wɔ hɔ a wɔn awowo a, obi na ɛhwɛ wɔn mma. Ɔsɔfo emu ɔya, emu ɔya o, emu ɔya nti mmarima no a moaware foforɔ ne adeɛ mo wɔn ani nna hɔ. Mo wɔn ani n'ano fia de bi ba ha. Adwoa, ɛnyɛ aware. Ɔsɛ yɛde ahyɛ me. Adwoa, akɔ sɛ yɛde yɛ ne na nyɛ ne dea. Adwene awarefoɔ no ankasa bi. Dabi a sɛ sɛ wiase adu no, mmaa no bi aware o, dwuma a wɔdi no no. Dwuma a wɔdi ano no. Auntie Joyce, ɔno mu akɔ aba. Ɛgya wo deɛ ne wo na ɛte ha. Nkɔmmɔ yi, deɛ ɛkɔ ba nyinaa wotim. Wɔn de cases yi ba a wotim. Nti wo deɛ wonim deɛ ɛkɔ bia brɛ mo ma yɛ. Ne nkɔmmɔ mmienu. Ɛnɛ mɛ center on parents mm. because ɔn sɛ awuraba no ɛka biribi no I mean mm. papa no ka biribi no ɔse um, ɔmo kɔ hu awuraba no maame meka sɛ na awuraba no di 14 ɔmo kɔ hu no sɛ ɔde obi ɛɛtena na akwadaa a wadi 14 no waso awayɛ awareɛ it's either sɛ ma neglect mo duties as parents ɛna mo ka sɛ ma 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 gyinagyina mu sɛ Ɔbaeɛ a ɔbɛbisaeɛ no, mopene so. Papa no nso se yɛ ɔde abɔfra no baa fie no, ɔhuu sɛ akwadaa no sua. Na ɔhuu sɛ akwadaa no sua, deɛ na ɔyɛeɛ? Ɔyɛeɛ. Wampam akwadaa no ama no ansan ankɔ back to the parents. Ɛna ɔgyee akwadaa no tena hɔ. Nti afei a wo ba no nanyinsɛn no, wo ba no rehwɛ akwadaa no, afei na menni sika, m'adwuma kɔ fam. Na na ɔne no te fie hɔ no, ɛdɛn na na wo expect? Nti as parents no, wo ba de abɔfra ba fie a, na sɛ akwadaa no wahu sɛ ɔyɛ under age a, What do you have to do? Ɛdeɛn paa na ɛkyerɛ sɛ woyɛ? Kyerɛ sɛ wotena ase na wo wo wogye wɔn sɛ awarefoɔ anaasɛ wopam wɔn firi fie hɔ? Because ɔbaa no deɛ ɔno na me blame no. Ɛyɛɛ na bɛrima no baeɛ a ɔbɛkaa sɛ ɔpɛ sɛ ɔne ne ba no tena ɛna anka wopra ne ti kɔmaa no firi hɔ kɔeɛ a anka wei nyinaa amma. But menim sɛ na wo nso wodwene sɛ bɛrima no ɔkura sika a wɔde ba abɛhwɛ wo ba ama wo. Wo wo responsibility no wopɛ sɛ wode ma bɛrima. Eti ɛhɔ no na. Ɔbaatan ntumi te aseɛ sɛ meba 14 years bɛrima mbɛfa no nkɔ. No nkɔ. Na wagye atum. Oh. Yɛkɔ eh, akwaraa no papa hɔ akwaraa no papa nso agye atum. Yes, I'm shocked. I'm shocked. Eti some parents bi saa na ɔmo teɛ. Nti awofo no mo nhwɛ yie because sɛ woma wo ba ayɛ sɛ wotɔn wo ba no mm. because onuru awareɛ mm. akwaraa no sua under age eti kyɛ sɛ anka wɔyɛ akyi nipa paa mm, kyɛ sɛ anka yɛkyi awofoɔ no Because awofoɔ no na ɛyɛ saa mistake no. Kyɛ sɛ anka yɛkyi awofoɔ no because the children no akwadaa no yɛ ɔbaa no under age. Under age. Bɛrima no koraa nso koraa nso so no ɔsa. Adwuma bɛn na ɔyɛ a wode kɔ ware. Yɛnkɔ ataamu asɛm no so. Ataamu asɛm no so deɛ mm. sɛnea eh, madam kan yɛ mm. sika no deɛ wɔɔka anka esua because 16 years a wahwɛ abɔfra no love a wɔde ama no hmm. a seesei no akwadaa no anya ne ba no 440 Ghana no ɛnyɛ sika but at least no ɛyɛ something a obetumi de akyekyere ne werɛ kakra but at times wɔnhwɛ yie because deɛ yɛ ɛfam hɔ so wɔn ho biom ti that's it na nka ɛyɛ adeɛ a nka ɔbɛwo biom wɔn na so wɔn ho biom ataa wɔ so wɔn ho biom ɔno ataa no ayi wɔ so wɔn ho biom eti wɔ so wɔn ho biom nti ɛyɛ but ɛyɛ adeɛ a nka ɔbɛwo biom a anka saa mistake a ɔyɛ yɛ ni ɛfɛ sɛ nka ɔbɛyɛ biom because deɛ wɔyɛ wɔte wɔte ka mmarima mmienu ti abom ɛna wɔte hɔ na wɔarelax. Afei na wopa kyɛw. Taa no no. But yɛda Nyame ase sɛ ɛkyɛw pa na ɔpaeɛ no, mm. ɔmo mmienu nyinaa no, ɔmo asom ɛde asomdwoeɛ aba. De asomdwoeɛ aba. Mm. Auntie Joyce nso ɛna ɛde ne submission wɔde aba mm. ɛno. Ɛɛ yɛbɛkɔ atiefoɔ so na yɛne wɔn mo adi nkɔmɔ tɛw na maame nfa birthday kɛseɛ yi nfa ɛma Afiase Wasante. Afiasewa Asante, ɔwɔ London. Ae, wei firi Nana Kwaku Dua, Ankɔbea Hene. Nhyira FM ha. Ae, Nana Kwaku Dua. Ɔse ɔbɛ ɔbɛ wɔn si ne fam koraa. Ɔso ɔpɛ n'asɛm ara ma kyerɛ sɛ. Eti Nana Afia, me koraa mede Nana aka ho. Nana Afia Sɛwa Asante, yɛ a wowɔ London. Mahu picture, very nice beautiful girl. Happy happy birthday. Pauli, asɛm a wobisa me deɛ, mentumi nyi ano. Mentumi eh. Nana wowie akɔ Nana Kwaku dua hɔ wɔ aseɛ hɔ kɔbisa sɛ Nana Afie Asante wɔyɛ no deɛn ya mentumi nka. Ti birthday no wate aseɛ na yɛ na woda ɛna yɛ 4th March me nso meyɛ March born so wate aseɛ ah nti no happy happy birthday Nana Afie Asɛwa happy birthday soronko ɛnkɔ ɛmfa mma wo. Oh lines no nyɛ adwuma oh wow. Oh, ne atiefoɔ ɛnɛ deɛ ɔmbɛbo mi o saa bere so a ɔmo asɔ ataa asɛm yi awurade taa asɛm yi yii na GT Bank sɛ wɔn abie branch kɛseɛ ɛwɔ Sunyane eti wɔ Sunyan na wɔpɛ sɛ wo save wɔ GT Bank anaasɛ bi a ɔba akoma sɛ na abɛbie account no wodu Sunyan ebi ne hɔ a ɛsɛ deɛ wɔn abie branch ɛwɔ Sunyane wɔn wɔ Green Light Pharmacy nhwɛ anim hɔ a Sunyan Central ɛna GT Bank branch a ɛwɔ ɛwɔ. Na Auntie Mary baby hwai mehyɛ deɛ abaatan papa no deɛ ɔmo nim. Gripe Mixtures, Gripe Mixtures nyinaa senior ɛne Aunty Mary. Eti kae na hyɛ no nso. Akwadaa a mframa taa gyina ne yam, akwadaa a wahyɛ ase a wɔfifiri bu agya no ahoɔhyeɛ fa bi sosɔ n'anum ɛnoa no no. Latest foam nso deɛ monim sɛ mattress papapa ahemfie ɛne hɔ. Wopɛ mattress a ɛyɛ kama, wɔn showrooms ahyeta Kumasi baabiara, bɔwura hɔ na yɛma obi nkɔda so. Wate aseɛ? Na fufu party o, fufu party, fufu party o, fufu party. Na mekae mo sɛ bia na wowɔ aburokyire, wowɔ amanɔne, yɛ WhatsApp line no deɛ yɛ adwuma. Ati wobɛtumi afrɛ na waba so wabɛkasa kakra afa ɛnɛ nkɔmmɔ a yɛdiiɛ no 0549 801 751 0549 801 751. Ae, wowɔ amanɔne baabiaa a, wobɛtumi, obi wɔ Ghana ha nso ɔno nso koraa bɛtumi afrɛ. Nti sɛ wowɔ Ghana ha, ɛnɛ mo ntie, na wopɛ sɛ yɛ normal line no wofrɛ a wonya yɛn. Na mmom wofrɛ 0549 801 751 a, wobɛnya yɛn na woaba dwumadie no so bi. Woyɛ caller frɛ 0549 801 751. Fufu party no ɛbaa so 23rd March. Deɛ wohia yɛ w'asanka anaa w'ayowa fa bra yɛntwa ntom sei bam ɛda ha da ha pɛntoa mmienu a yɛbɛtwa atom yɛwi akyerɛ nkwan a wopɛ wopɛ light soup wopɛ abɛkwae wopɛ werɛwerɛ wopɛ abunabunu nkwan bɛn na wopɛ wopɛ mede nkate nkwan na mepɛ Eric woamfa nkate amma mu Eric event me nkate nkwan na mepɛ nti wopɛ nkate nkwan nso a nkate nkwan bɛba abɛdwa wokyerɛ nkwan apɛ a ne asane adi agu so kyerɛ nka asɛm nkwan nyinaa ɛba aseɛ ɛnyɛ asɛm ketewa 23rd March forecourt of Nhyira FM ampa yɛ bɛdwa na wodi fufuo naa kɔsi sɛ wobɛka sɛ menni fufuo no biom amen Ne nyinaa akyi, ɛnyɛ wo kapere ba. Ɛyɛ free. Deɛ ohia yɛ ayowa a wode ba. Woamfa ayowa no amma ade, yɛntwa fufuo mfa nto bowl mu, mpakyɛw. Ɛyɛ ayowa mu na yɛdidie. Nti fa ayowa no anaa asanka no fa bra. Yɛntwa fufuo no mfa ntom. Nkwan a wopɛ, nam a wopɛ, deɛ nam na wopɛ. Wobɛdidi free na akɔ. Bɛhyɛ, kae no hyɛ no nso. Ɛbɛsi Memeneda, 23rd March. Mma wo werɛ mfi date no. Ɛ, wo ne busua mu nyinaa, obiara, mo nyinaa mommra, mommɛdi fufuo no. Ɛyɛ timtim na yɛagye asi mu sei tɛm. Number no yɛ 0245. Wobɛtumi afrɛ na wasponsor yɛn. Ebi a woyɛ fufuo bi, wohyɛ tokuro bi mu, yɛnte wo nka, fufuo no ɛdɛ, ɛnso yɛnte wo nka. Fa number yi na frɛ, yɛreboa wo ne abɔ dawuro no ama wo. 0245 0245 594 425. Obi aba so anaa? 0245 594 425 0245 594 425. Wofrɛ yɛ a event foɔ ɛbɛsom na yɛne wo adi nkɔmmɔ afa mmoa a wopɛ sɛ wode boa no so. Abusuafoɔ no akyerɛ sɛ nea ayɛ yi deɛ Ɛberɛ no na ayɛ bea ne sa. Yɛde dwumadie no bɛsie na afrɛfoɔ ne atiefoɔ momfa nkyɛ yɛn, nyɛ yɛn a yɛde mfidie na ɛyɛ adwuma. Fidie nso deɛ tɔ da na atwetwe ne mu kakra. Menim sɛ monyaeɛ anka mobɛba so abɛkyerɛ mo adwen nanso momfa nkyɛ yɛn. Nyame yɛ adom a ɔkyena, wo deɛ ɛnɛ deɛ no fa to hɔ for kyena. Ɛkyena wobɛtumi asan aka aka ho na kyerɛ sɛ atumi aboa. Meda crew no nyinaa ase, production team, MCR, yee mo ayɛ adeɛ o. Ɛnyɛ sɛ wɔn nka ho adwuma no wontumi nni. Wei bɔ mic, wei yɛ wei, wei yɛ kɔ, wei kyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Stylish Ofori, Pauli, Mr. Anane no no daha daha. Ɛna afei nso so no Collins, Kate. Eh, Tɔme, Tɔme deɛ owie ɔbɛgye abaa nnɛ. Ɛna Tɔme bɛgye abaa o, awurade. Ɔno ankasa ɔte abaa no ase, Tɔme, wobɛgye abaa nnɛ. Meda mo nyinaa mo ase. Me maame ne mpɔ, mo adeɛ nyinaa, Queen Eleanor the first, Mama Efe, mɔme yɛafew, yɛafew papaapa, yɛhwɛ w'anim sɛ Nyame ɛboa, Nyame yɛ adom ɔkyena, eh, yɛbɛhwɛ w'anim. Na Auntie Joyce, nyame nhyira wo. Stylish Ofori, nyame nhyira mu nyinaa. Lady Reverend, wobɛka yɛn nsa nnɛ. Na mo ama nka ɛbɛka Auntie Joyce nko a. Eh, so moabɛboa yɛ, nyame nhyira mo. Eh, Papa Sɔfo, transformations. We transform ourselves to transform Thank you, thank you. Nyame nhyira mo nyinaa sɛ mobɛka yɛn nsa na yɛtumi de nkɔmmɔ yi yɛde ɛbrɛ mo. Pauli, na wobɔ adeta mede idu aba adwo adwo aba ɛne adwo aba wate asɛ nyame adom ɛbɛsɛ ahyia ɛwɔ dwumadie no so koko sɛku ɛna afei so so general manager Kwasi Jimmy Agla nyame nhyira mo nyinaa makra mo.